Hesekiel ti baako. Na afi etosu aduasa. Bosumi etosu nan. Da etosu numu no. Bra mi wo atukɔfo numu. Esio ke ba ho no na osuru buye. Na mi hunu Nyankopɔn ho anisuade. Bosumi ni da etosu num. Ohene Yohakim tukrafi a etosu numu no. Awurade asɛm ba busi ba ɔsɔfo Hesekiel nkyɛn. Kaldiafo asase so. Esio ke ba ho. Na ɛhɔ Awurade nsa ba ne so. Na mehwɛ. Na hwɛ. Ɛhum bi tu frɛtifi fam bae. Mununkum kɛseɛ ne ogya a ɛtoatoam. Na ɔhran atwa ho ahyia. Na efrimfimfini. Ti sɛ sika ne dwetɛ mfrafrae a adɔ aho ani ogya no mfrimfini. Na emu na ateasefoɔ baanan sɛ so obi firi puɛ. Na sɛ wɔn su tie nie. Wɔwɔ nnipa suban. Na wɔwɔ anim nan. Na wɔn mu biara wɔ ntaban nan. Na wɔn na yɛ turodo. Na wɔn ase te sɛ nantwie ba naase. Na ɛho hyerɛn sɛ kɔɔbre a wato no ho dɛhyɛdɛhyɛ. Na wɔwɔ nipa nsa. Wɔn tabanse. Wɔn afanan. Na wɔn baanan no wɔ wɔn nim ne ntaban sɛɛ. Wɔn taban no toatoa mu. Wɔn nane dane wɔn ho wɔn nanteɛ mu. Wɔn nyinaa kɔ anim tee. Na wɔn anim no suban sɛ etie nie. Wɔn baanan mu biara wɔ onipa anim wɔ anim. Wɔn baanan no wɔ gyata anim wɔ nifa. Wɔn baanan no wɔ nantwie anim wɔ benkum. Na wɔn baanan no wɔ kɔde anim wɔ wɔn akyi. Na wɔn anim ne wɔn taban no mu apaapae soro fam. Wɔn taban mmienu sisi anim. Na mmienu katakata wɔn nipadua ho. Na wɔn nyinaa nenam kɔ wɔn anim tee. Deɛ honhom no rekorɔ hɔ na wɔkorɔ. Wɔn nanteɛ mu, wɔn nane dane wɔn ho. Na ateasefoɔ no suban no, ni so te sɛ nyasrama a ɛredɛreɛ, sɛ tɛnee. Ɛno na ɛnenam ateasefoɔ no ntam. Na ogya no hyerɛnee. Na ɛnyinam refiri ogya no mu. Na ateasefoɔ no di mmirika redi akɔneaba te sɛ ɛnyinam. Na mehwɛ ateasefoɔ no. Na hwɛ, na nkyimiɛ biako si asase so. Ateasefoɔ no nkyɛn mu a n'anim yɛ nan. Nkyimiɛ no tebea ne ne yɔbea te sɛ sikabereɛ buani. Na nan no kura suban korɔ. Na ne su ne ne yɔbea te sɛ deɛ nkyimiɛ biako biako mu. Sɛ ɛnante a, ɛnam n'afa nan so. Ɛnane dane wɔ ne nanteɛ mu. Na ne hankra korɔn ma ne yɛ hu. Na aniwa yɛ hankra no ho amaama atwa nan no nyina ho ahyia. Na sɛ ateasefoɔ no nante a, nkyimiɛ no nso san wɔn. Na sɛ ateasefoɔ no ma wɔn ho so firi fam a, na nkyimiɛ no nso ama ne ho so. Baabiara honhom dane korɔ no, wɔkɔ. Deɛ honhom no rekorɔ ara na nkyimiɛ no memaa ne ho soɔ wɔn nkyɛn mu. Ɛfiri sɛ ɔteasefoɔ no honhom wɔ nkyimiɛ no mu. Wɔnante a ɛnante. Na wogyina a ɛno nso gyina. Na wɔma wɔn ho so firi fam a, nkyimiɛ no nso mema ne ho so wɔn nkyɛn mu. Ɛfiri sɛ ɔteasefoɔ no honhom wɔ nkyimiɛ no mu. Na biribi wɔ ateasefoɔ no atifi te sɛ ntrɛmu a ɛte sɛ ahwehwɛboɔ a ɛyɛ nwanwa ani a watrɛ mu akatakata wɔn atifi wɔ soro. Na wɔn taban tenetee sisi anim. Ntrɛmu no ase. Na mmienu nso katakata yenum ne yenum nipadua ho. Na wɔnante a, na mete wɔn taban no gyegyeɛ sɛ asuo bebree gyegyeɛ. Sɛ otumfoɔ ne. Huuye gyegyegye a ɛte sɛ ɛdɔm ne. Sɛ wogyina a, ogyaagyaa wɔn taban mu. Na ɛne firi ntrɛmu a ɛwɔ wɔn atifi no so. Wogyina a, ogyaagyaa wɔn taban mu. Na ntrɛmu a ɛwɔ wɔn atifi no soɔ no te sɛ hoaboɔ ahennwa nsɛsoɔ. Na ahennwa no nsɛsoɔ so na obi a ɔte sɛ onipa nsɛsoɔ teɛ wɔ soro. Na mihuni. Na ɛte sɛ sika ne dwetɛ mfrafrae a adɔ aho ani. Ɛte sɛ ogya emu fam hyia. Efiri deɛ ɛte sɛ nasim de rekɔ soro. Nanso efiri deɛ ɛte sɛ nasim de reba fam no. Mihuni na ɛte sɛ ogya. Na ɛhran twa ho hyia. Sɛdeɛ nyankontɔn a ɛwɔ mununkum mu osutɔ dateɛ no. Sara na hyerɛn a etwa ho hyia no teɛ. Ɛno ne Awurade ani onyam sɛsoɔ no tebea. Na mihunuyɛ no, mehwe ase de m'anim butuu fam, na mete ɛne a ɛrekasa. Ezekiel ti mmienu. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba,
sɔre gyina wo nan so na me ne wo nkasa. Na ɔrekasa akyerɛ me no, honhom bi baa me mu, na ɛmaa me so gyinaa me nan so, na metie deɛ ɔne me kasaeɛ no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, meresoma wo Israel man nkyɛn, amanaman atuatefoɔ a wɔate m'anim atua no nkyɛn. Wɔne wɔn agyanom na afɔn me de besi ne da yi. Na mma no yɛ aniɛdenfoɔ a wɔpirim wɔn akoma. Me na meresoma wo wɔn nkyɛn, na waka akyerɛ wɔn sɛ, sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Na sɛ wotie o, wɔantie o, ɛfiri sɛ abusua asowuyɛfoɔ ne wɔn nti. Ɛnyɛ dɛn ara a wobɛhunu sɛ odiyifoɔ bi aba wɔn mu. Na wo, onipa ba, nsuro wɔn, na nsuro wɔn nsɛm so, na nsanso ne nkasɛɛ ne wo na ɛwɔ hɔ. Na ɛnyɛ nyankyerɛ ho na wote ɛdeɛ, na nsuro wɔn nsɛm, na ma wakoma ntu wɔ wɔn anim, na wɔyɛ abusua asowuyɛfoɔ. Na wotie o, wɔantie o, ka me nsɛm kyerɛ wɔn, na wɔyɛ asowuyɛfoɔ. Na wo, onipa ba, tie deɛ mereka akyerɛ wo yi. Nyɛ sowuyɛni sɛ asowuyɛfoɔ fie yi. Ha wɔnum ne di deɛ mede rema wo. Na mehwɛe, na hwɛ, na nsa tene hwɛ me so. Na hwɛ, na nwoma mmobɔe wɔ mu, na otrɛ mu m'anim. Na watwerɛ emu ne akyire, na watwerɛ mu kwadwom ne apinisie ne esum. Hesekiel ti mmiɛnsa. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, deɛ wohunu no, di nwoma mmobɔe yi, na kɔ kɔkasa kyerɛ Israel fie. Ɛna mebue m'anom, na ɔmaa me dii nwoma mmobɔe no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, ma wo yɛfo ni, na fa nwoma mmobɔe a mede rema wo yi hyɛ w'ayamdeɛ ma. Na medii, na m'anom na ne dɛ te sɛ ɛwoɔ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, simu kɔ Israel fie nkyɛn, na fa me nsɛm kɔka kyerɛ wɔn. Na ɛnyɛ ɔman a wɔn kasaa mu dɔ na wɔn tɛkyerɛma yɛduru nkyɛn na wasoma woɔ, na mmom Israel fie nkyɛn. Ɛnyɛ aman pii a wɔn kasa mu dɔ na wɔn tɛkyerɛma yɛduru a wonti wɔn nsɛm nkyɛn. Ampa, sɛ wɔn nkyɛn na mesoma wo a, anka wɔn deɛ obetie wo. Na Israel fie mpɛ sɛ wotie wo, ɛfiri sɛ ɔmpɛ sɛ wotie me. Na Israel fie nyinaa moma so ayɛ den, na wɔn akoma apirim. Hwɛ, mayɛ w'anim denden wɔ wɔn anim, na mama wo moma so ayɛ den atia wɔn moma so. Mayɛ wo moma so sɛ ahemmoa a ɛyɛ den sene twerɛboɔ. Nsuro wɔn, na ma wakoma ntu wɔ wɔn anim, na wɔyɛ asowuyɛfoɔ fie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, me nsɛm a mɛka makyerɛ wo nyinaa fa wakoma gye, na fa w'aso tie, na sim kɔ atukɔfoɔ wo man ma no nkyɛn, na kɔka kyerɛ wɔn, na wotie o, wɔantie o, si wɔn sɛ, sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Ɛna honhom no maa me soɔ, na mete ɔwosoɔ kɛseɛ ne wɔ m'akyiri sɛ, Nhyira ne Awurade animuonyam firi deɛ ɔteɛ hɔ. Na mete ateasefoɔ no ntaban a etwitwi mu no ne nkyimi a ɛwowɔ wɔn nkyɛn mu no ne ɔwosoɔ kɛseɛ ne. Na honhom no maa me so faa me kɔe. Na mekɔɔ no nwununwunu mu, me honhom anibere no mu, na Awurade nsa yɛɛ me so den. Na mebaa Tel Abib atukɔfoɔ a wɔtete asuo Keba ho no nkyɛn ne deɛ ɔteɛ hɔ no. Na metenaa hɔ nnanson, na me ho dwirii me wɔ wɔn mu. Na nnanson twaa mu no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, mede wo masi Israel fie wɛmfoɔ. Enti tie m'anom asɛm na bɔ wɔn kɔkɔ ma me. Sɛ mese ɔbɔnefoɔ sɛ, wo na wobɛwuo, na woammɔ no kɔkɔ, na woankasa ankyerɛ no antwɛn ɔbɔnefoɔ no amfiri ne kwammɔne so, na woannya nkwa a, ɛneɛ ɔno ɔbɔnefoɔ no bɛwu ne mumuyɔ mu deɛ, nanso ne mogya deɛ, mebisa no wo nsɛm. Na sɛ wobɔ ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ, na woansane amfiri ne bɔne no mu ne ne kwammɔne no so a, ɔno bɛwu ne mumuyɔ mu, na wo deɛ, woayi wo kraa. Nanso sɛ ɔteneneeni sane firi ne tenenee mu na wɔyɔ abusudeɛ a, mede sontudua bɛto n'anim na wawu. Sɛ woammɔ no kɔkɔ a, obewu ne bɔne no mu, na ɔrenkae na de tenenee a wɔyɔɔeɛ no, na ne mogya deɛ, wo nsɛm na mebisa.
Nanso sɛ wobɔ ɔtreneeni kɔkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔtreneeni bi renyɛ bɔne na ɔno nso anyɛ bɔne a nkwa na obenya ɛfiri sɛ watie kɔkɔbɔ na wo nso wayi wo kra. Na Awurade nsa baa me so wɔ hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɔre frɛ adi kɔ bɔnhwa no mu na me ne wo nkɔ kasa wɔ hɔ. ɛna mesɔre firi kɔɔ bɔnhwa no mu na hwɛ na Awurade animuonyam no gyina hɔ sɛ animuonyam mu a mihuu no asuo Keba ho no. Na mede m'anim butuu fam na honhom no bɛhyɛnee me mu maa me gyinaa me nan so. Na ɔne me kasae ka kyerɛɛ me sɛ, kɔ na kɔto wo ho mu hyɛ wo fie. Na wo onipa ba, hwɛ, wɔde nhoma bɛgu wo so de akyekyere wo. Na woremfiri wɔ mu mfiri adi. Na wo tɛkyerɛma nso, mɛma no afam wo dodo mu. Na woatɔre mu, na woanyɛ wɔn ɔkasakyerɛfoɔ. Ɛfiri sɛ wɔyɛ asowuye fie. Na sɛ me ne wo rebɛkasa a, mɛbue w'ano. Na woaka akyerɛ wɔn sɛ, sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Ma ɔtefoɔ nte, na ogyaefoɔ nnyae. Na wɔyɛ asowuye fie. Hesekiel ti 9. Na wo, onipa ba, fa ntayaa ato w'anim, na kurukyire so kuro a ɛne Yerusalem, na ka no hyɛ mu, na to aba no wɔ ho, na bɔ ho pie, na kyerɛ ho nsraban hyia, na fa ɔfasubuo adwene ne sisi ho hyia. Na wo nso, fa dadeɛ ayowaa, na fa yɛ dadeɛ fasuo, wo ne kuro no ntam, na dane w'ani kyerɛ no, na ɛne ntenka mu, na tua no. Ɛno nyɛ sɛnkyerɛnneɛ ma Israel fie. Na wo deɛ, da wo mfi benkum so, na fa Israel fie amumuyɛ to so. Nna dodoɔ a woda soɔ no na wobɛsoa wɔn amumuyɛ. Na me deɛ, mede wɔn amumuyɛ mfie no mayɛ nna dodoɔ mama wo. Na 390 na wobɛsoa Israel fie amumuyɛ no. Na wowie yei no mu a, sane da wo mfi nifa so a Yuda fie amumuyɛ adaduanan. Mede afiafi ma yɛ wo dakoro. Na dane w'ani kyerɛ Yerusalem nkahyɛ mu no a nsa ho da hɔ. Na hyɛ nkɔm gu ne so. Na hwɛ, mede nhoma bɛgu wo so. Na woantwa adafa amfiri wo mfi so ankɔ wo mfi so. De bɛkɔ akosi sɛ wobɛwie wo nkahyɛ mu na no ansa. Na wo deɛ, fa ayuo ne atokoɔ, ne asɛ, ne asedua, ne kɔkɔte, na fa yɛ w'aduane di nna dodoɔ a wode bɛda wo mfi soɔ no, ɛne nna 390. Na w'aduane a wobɛdie no, kari, nnwetɛbena 20 da koro. Fa firi bere mu kosi bere mu di. Na nsuo nso susu na nom, susutoa nkyɛmu 6 mu biako. Na nom firi bere mu kosi bere mu. Na di na atokoɔ fa mu a, wɔde kyereboa a ɛfiri onipa mu atoto wɔn anim. Na Awurade kaa sɛ, saa ara na Israelfoɔ bɛdi wɔn aduane a ɛho akum amanaman a mesum wɔn akɔ hɔ no mu. ɛna me se, Ao, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, me kra ho nkumii, na ade a atɔ anaasɛ watete mu nso, minni bi da. Di firi me mmɔfraase beduru sɛsɛɛ. Nanso, ɛnam a wɔkyerɛ bi nkɔɔ m'anim pɛn, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, mede nantwie bini masi wo nnipa kyereboa anan mu ama wo, na wato wo paano wɔ so. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, onipa ba, hwɛ, merebu aboodoo dua Yerusalem, na wadi paano nkariɛ so ne nhwɛyie mu. Na nsuo nso wanom no nsusuɛ ne ahodwiri so. Na paano ne nsuo ho ahia wɔn, na wɔn ho adwiri wɔn. Onipa ne ne nua ho, na watete wɔ wɔn amumuyɛ mu. Hesekiel ti 9. Na wo, onipa ba, fa nkrantɛ na anam na fa yɛ oyifoɔ yi wan, na fa yi w'atifi ne wo bɔdwose. Na fa nsani akare nwi no, na kyɛ mu, nkyɛmu 3 mu biako. Fa ogya hye wɔ kuro no mfimfini. Bere a nkahyɛ mu nna no awie duru no, na fa nkyɛmu 3 mu biako nso fa afena abobɔ ho hyia. Na nkyɛmu 3 mu biako nso fa pete mframa mu. Na mɛtwe nkrantɛ mɛdi akyiri. Na fa emu kakra bi a ne dodoɔ sua kyekyere w'ataadeɛ ano. Na fa emu bibio, na tugu ogya mu,
fa ogya hye. Ɛno mu na ogya befiri aba Israel fie nyinaa. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yerusalem yi, mede no asi amanaman ntam, na nsase atwa ne ho ahyia, na wɔte m'atemmude atua di abɔnefosɛm sene amanaman no, ne m'ahyɛdeɛ nso sene nsase a atwa ne ho ahyia no, na wɔapo m'atemmude, na wɔanante m'ahyɛdeɛ mu. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ mudii asɛmmɔne sene amanaman a wotwa mo ho hyia, na moanante m'ahyɛdeɛ mu, na moanyɔ m'atemmude, na moanyɛ sɛ amanaman a wotwa mo ho hyia no atemmude mpo no. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya, na mebu wo mu atɛn amanaman no anim, na mɛyɛ wo deɛ menyɛ ɔda, na merenyɛ ne nsɛsow bio, w'akyiwadeɛ nyinaa nti. Enti wo mu na agyanom bedi manam, na madi wɔn agyanom nam, na mabu wo mu atɛn, na mabɔ wo nkaeɛ nyinaa apete mframa nyinaa mu. Enti sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa ara, esiane sɛ wode w'atantanneɛ nyinaa ne w'akyiwadeɛ nyinaa agu me kronkronbea ho fi nti, me nso mɛpra wo, na m'ani renni wo ho adɔna, na me nso merenhu mmɔbɔ. Wo mu nkyɛmu mmiɛnsa mu biako bɛwuwu owuyade ano, na ɛkɔm bɛdwerɛ wɔn wo mu, na nkyɛmu mmiɛnsa mu biako bɛtotɔ nkrantaa no atwa wo ho ahyia, na nkyɛmu mmiɛnsa mu biako nso mɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu, na matwe nkrantam adi wɔn akyi. Na m'abufuo bɛwie, na mama m'aniberɛ adwo wɔ wɔn so, na me werɛ akyekye. Na sɛ meyɛ m'aniberɛ no so adeɛ wɔ wɔn so a, wɔhunu sɛ me Awurade, makasa me ne nkontwin mu. Na mɛyɛ wo amanfo ne ahohora, amanaman a wɔtwa wo ho ahyia mu, wɔn a wotwa mu nyinaa anim. Na wobɛyɛ ahohora ne yɛ a, asotwe ne ahodwiri ama amanaman a wɔtwa wo ho ahyia no, ɛberɛ a mebu wo mu atɛn, abufuo ne aniberɛ anim ka mu no. Me Awurade na maka. Ɛberɛ nso a mede ɛkɔm agyan bɔne bɛtoto wɔn, ma ɔsɛeɛ aba no a, mɛtoto sɛ mede me resɛe mu, na mɛma ɛkɔm adɔɔso mo so, na mabu mo paano dua, na mɛma ɛkɔm ne mmoa bɔne aba mo so, na wama woadi m'asugya, na owuyadeɛ ne mogya bɛfa wo mu, na mede nkrantɛ bɛba wo so. Me Awurade na maka. Ezekiel 9. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, fa w'ani kyerɛ Israel mmepɔ, na hyɛ nkɔm kyerɛ wɔn, na ka sɛ, mo Israel mmepɔ, montie Awurade Nyankopɔn asɛm. sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ mmepɔ ne nkokoɔ, nsubonhwa ne mmɔnhwa nie. Hwɛ, mede nkrantam reba mo so ma bɛsɛe mo sorɔnsorɔmmea, na mo afɔrebɔkyia adane afo, na wɔabubu mo wia adum no, na mama mo atɔfoɔ agugu mo abosom ahoni anim, na mede Israelfoɔ afunum agu wɔn abosom anim, na mabɔ mo nnompe apete mo afɔrebɔkyia ho ahyia. Mo tenabea nyinaa nkuro bɛdane amanfo, na sorɔnsorɔmmea no bɛdane ahodwiridie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo afɔrebɔkyia adane afo ne ahodwiridie, na wɔbubu mo abosom ahoni asɛe no, na wɔtwitwa mo wia adum, na wɔgu mo nneyɔe no, na atɔfoɔ bɛhwehwe ase mo mu, na moahunu sɛ me ne Awurade. Nanso megya mo ebinom a wobɛfiri nkrantaa no aka amanaman mu, bere a wɔbɛbɔ mo apete nsase soɔ no, na mo mu nnipa a wobɛfiri mo afiri no bɛkae me, amanaman a wɔafa wɔn nnommum kɔ hɔ no mu, sɛ mabubu wɔn adwamammɔ akoma a atwe afiri me ho ne wɔn ani a ɛdi wɔn abosom akyirɛ adwamammɔ mu no, na wɔn ara wɔn ho bɛyɛ wɔn nwunu ne bɔne a wɔayɛ wɔn akyiwadeɛ nyinaa mu no ho, na wobɛhunu sɛ me ne Awurade, ɛnyɛ ɔkwa na maka sɛ mɛyɛ wɔn bɔne yi. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Bɔ wo nsɛm, na fa wo nam pempem fam, na ka sɛ, Ao Israel fie akyiwadeɛ bɔne nyinaa nti wonnue, sɛ ɔbɛtotɔ nkrantɛ ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano, deɛ wɔwɔ akyirikyiri bɛwu owuyadeɛ ano, na deɛ wɔbɛn nso bɛtɔ nkrantaa no, na deɛ waka ne deɛ wakora no bɛwu ɛkɔm ano, na m'aniberɛ bɛwie wɔn so, na mobɛhunu sɛ me ne Awurade.
sɛ wɔn atɔfoɔ bɛdeda wɔn abosom ahoni ntɛm atwa wɔn afɔrebukyia ho ahyia. Nkoko a ɛkorɔn nyinaa so, ne mmepɔ atifi nyinaa, ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase, ne adum akusukusu nyinaa ase. Deɛ wɔhye hɔ aduhwam ma wɔn abosom ahoni nyinaa no. Na mɛtene me nsa atia wɔn, na mɛyɛ asase no afono, ne ahodwiredeɛ asene Ribla sere so, wɔn tenabea nyinaa mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Hesekiel tinson. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba, sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Israel asase nie. Awieɛ na ɛreba asase no ntwea nan soɔ. Afei awieɛ reba wo so, na mɛsoma m'abufuw aba wo so, na mabubu w'akwan ho atɛn, na mede w'akyiwadeɛ nyinaa aba wo so, na m'ani renni wo ho adɔna, na merenhu mmɔbɔ, na w'akwan na mɛma no aba wo soɔ, na w'akyiwadeɛ atena wo mu, na moahunu sɛ me ne Awurade. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Adebɔne biako bi, hwɛ ɛreba, tuo twa reba, asɔre atia wo, hwɛ ɛreba. Asase so tini, deɛ wahyɛ no reba wo so, ɛbrɛ no aba, ɛda no abɛn, hooyɛ, na ɛnyɛ mmepɔ so anigye huro. Afei ɛrenkyɛre na mehwie m'abufuhyeɛ agu wo so, na mawie m'abufuo wo mu, na mabubu w'akwan ho atɛn, na mede w'akyiwadeɛ nyinaa agu wo so, na m'ani rennodo wo ho, na merenhu mmɔbɔ, w'akwan ho adeɛ na mede bɛma woɔ, na w'akyiwadeɛ atena wo mu, na mahunu sɛ me Awurade na mebobɔ. Hwɛ ɛda no nie, hwɛ ɛreba, deɛ wahyɛ no refifi, abaa no refefɛ, ahantan no ahanehane, akyirikyirasɛm asɔre ayɛ abɔnefosɛm aba a, wɔn ne wɔn asafo yuu ne wɔn hooyɛ no mu hwee nka, na yie biara nni wɔn mu. Ɛbrɛ no aba, ɛda no redu, mma ɔdetɔfoɔ ani nnye, na ɔdetɔnfoɔ nni abooboo, na abufuhyeɛ no aba n'asafo yuu nyinaa so. Na ɔdetɔnni, sɛ ɔda so te ase nso a, ɔrensane mma deɛ watɔn no ho, na adehunu a ɛfa n'asafo yuu nyinaa ho no rensane, na obiara remfa n'amumuyɔ nhyɛ ne nkwa mu den. Ɔhyɛ ne totorobɛnto, na osiesie ade nyinaa adeɛ, nanso deɛ ɔkɔ ɔsa ni hɔ, na m'ani berɛ bam n'asafo yuu nyinaa so. Nkrantɔ wɔ mfikyiri, na owuyadeɛ ne ɛkɔm wɔ efie. Deɛ ɔwɔ wuram bewu nkrantaa no, na deɛ ɔwɔ kuro mu no, ɛkɔm ne owuyadeɛ bi ku no. Na wɔn mu aduanefoɔ firi mu a, ɔbɛkɔ akɔtena mmepɔ so. Na wɔn nyinaa yɛ sɛ mmɔnhwa mu mmɔbura a osisi apini, obiara n'amumuyɔ ho. Nsa nyinaa mu gugu, na anankoroma nyinaa ho no sɛ nsuo. Na wofirafira yitoma, na awɔsen gu wɔn so, na aniwuo wɔ ani nyinaa mu, na wɔn nyinaa atifi bɛpa. Ɔbɛtoto wɔn dwetɛ agugu mmorɔno so, na wɔn sika adane efi. Wɔn dwetɛ ne wɔn sika rentumi nnye wɔn Awurade anibere da no mu. Ɔremfa ma wɔn kra nwen, na ɔremfa nhyɛ wɔn ayamdeɛ mama, ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔn amumuyɔ ho suntidua. Na n'ahokekadeɛ fɛɛfɛ no, wɔde dii ahantansɛm, na wɔde yɛɛ wɔn akyiwadeɛ mfoni. Wɔn atantaneɛ no, ɛno nti na mɛma no adane wɔn fi, na mede bɛhyɛ ananafoɔ nsa, na wafom, ne asase so abɔnefoɔ nsa, na ayɛ wɔn asadeɛ, na wɔgu ho fi, na mɛdane m'ani afiri wɔn so, na wɔgu m'akoradeɛ ho fi, na adwotwafoɔ bɛhyɛne mu agu ho fi. Yɔnkɔnsɔnkɔnsɔn no, na mogya ho atemmuo ayɛ asase no ma, na atirimɔden ahyɛ kuro no ma. Enti mede amanaman nnipa bɔne bɛba, na wabɛfa wɔn afiafi afa, na metwa ahoɔdenfoɔ ahantan to, ma wɔgu wɔn akronkronneɛ ho fi. Ɔsɛeɛ reba, na ɔhwehwɛ asomdwie, nso ebi ni hɔ. Ebuo pae ebuo so, akwansosɛm pae akwansosɛm so, na ɔhwehwɛ odiyifoɔ hɔ adehu, na mmara bɔ ɔsɔfoɔ, na afutuo bɔ mpanimfoɔ. Ɔhene di agogo, na ɔbrempɔn fira ahodwiri,
na asase no so aman abɛmu abu. Wɔn akwan ho adeɛ na mɛyɛ wɔn, na wɔn atemmudeɛ na mede bebu wɔn atɛn, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Ezekiel tinwɔtwe. Na afi ɛtɔ so 9, bosom ɛtɔ so 9, da ɛtɔ so 9 a mete me fie na Yuda mpanyimfoɔ tete m'anim no, Awurade Nyankopɔn nsa tɔɔ me so wɔ hɔ. Na mehwɛe, na hwɛ, suban bi a ɛte sɛ ogya nie. Efiri deɛ ɛte sɛ n'ase mu de rekɔ fam yɛ ogya, na efiri n'ase mu de rekɔ soro no te sɛ ɔhyerɛn. Ɛte sɛ sika ne dwetɛ mfrafra a adɔ ahoani. Na oyi biribi a ɛte sɛ nsa nsɛsoɔ, na ɔsɔɔ m'atifi nwi mu. Na honhom no maa me so fa asase ne ɔsoro ntam de me kɔɔ Yerusalem, Nyankopɔn ne suadehunu no mu, de me ba emu fam pon kɛse a ɛkyerɛ atifi fam no ano, deɛ ninkuntwi hɔni bi a ɛyi ninkuntwi sie hɔ. Na hwɛ, na Israel Nyankopɔn anim onyam wɔ hɔ sɛ ade a mehuu no bɔnhwa no mu no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, ma w'ani so kɔ atifi fam wɛn. Na memaa m'ani so kɔɔ atifi fam. Na hwɛ, afɔrebukyia pon kɛseɛ no atifi fam na ninkuntwi hɔni no sie wɔ aboboa no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, wohunu deɛ ɔreyɔ yi, akyiwade akɛseɛ a Israel fie reyɔ ha yi, sɛ memfiri me kronkronbea menkɔ akyirikyiri, na wobɛsane ahunu akyiwade akɛseɛ bio. Na ɔde me baa abannwa so pono ano, na mehwɛe, na hwɛ, na tokuro biako wɔ ɔfasuo no mu. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, funi fasuo no mu ɛ. Na mifunii ɔfasuo no mu, na hwɛ, ɛpono bi nie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hyɛne mu kɔhwɛ akyiwadeɛ bɔne a wɔreyɔ no wɔ ha. Ɛna mehyɛne mu mekɔhwɛeɛ. Na hwɛ, mo a wɔwea ne mo ahodoɔ a wɔkyerɛ nyinaa ne Israel fie abosoma hɔni nyinaa na wakukyire wɔn fasuo no ho ahyia yi. Na mmarima 70 a wofiri Israel fie mpanyimfoɔ mu a saa afa ba yɛsan ne agyina wɔ mu gyinagyina wɔn anim. Na wɔn aduhwamhyeɛ kukuo kurakura wɔn nsam. Na aduhwamhyeɛ wisie hwa sɔree. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, wohunu deɛ Israel fie mpanyimfoɔ reyɔ no esum mu, wɔn ahoni mpia mu miako. Ɛfiri sɛ ɔka sɛ, Awurade nhu yɛn, Awurade agya asase no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, wobɛsane ahunu akyiwade akɛseɛ a ɔreyɔ bio. Ɛna ɔde me baa Awurade fie pon kɛse a ɛkyerɛ atifi fam no ano. Na hwɛ, ɛhɔ na mmaa tete resu Tamus. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, wɔhunu, wobɛsane ahunu akyiwade akɛseɛ a ɛsene yɛnum bio. Ɛna ɔde me baa Awurade fie mu fam abannwa soɔ. Na hwɛ, Awurade asɔredan no, nkyɛnoo ne afɔrebukyia no ntam no, mmarima 25 a wɔn akyiri kyerɛ Awurade asɔredan na wɔn anim kyerɛ apuei fam, na wɔkoto kyerɛ apuei resɔre owia nie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, wɔhunu, ɛyɛ harema Yuda fie sɛ wɔyɔ akyiwade a wɔyɔ no ɛha yi, sɛ ɔde atirimɔden rehyɛ asase yi so ma, na wasane abɛhuru me boɔ. Na hwɛ, wɔde dubaa no ka wɔn hwene, na me nso, medi no anibere so. M'ani renni ho adɔna, na merenhunu mmɔbɔ. Na wɔde ne kɛseɛ besu agu m'asomdeɛ, nanso merentie wɔn. Hesekiel tinkron. Na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu masomu sɛ, Ma kuro no so ahwɛfoɔ ntwimpini, na obiara mfa n'akodeɛ a wɔde sɛe adeɛ nkura ne nsam. Na hwɛ, mmarima 6 firi atifi pon kɛse a ɛkyerɛ atifi fam kwan no so reba. Wɔn dwerɛ n'adeɛ kurakura wɔn nsam. Na ɔbarima baako wɔ wɔn mu a na ɔhyɛ nwera, na ɔtwerɛfoɔ to abɔ n'asene. Na wɔbaa mu begyinaa kɔɔbere afɔrebukyia no ho. Na Israel Nyankopɔn anim onyam no firi karibu a ɛwɔ soɔ no so baa ɛdan no pono ano. Na ɔfrɛ ɔbarima a ɔhyɛ nwera a ɔtwerɛfoɔ to abɔ n'asene no. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Sene fa kuro no mu, Yerusalem mu, na hyɛ mmarima a osisi apini di akyiwade a wɔyɔ wɔ mu no ho abooboo no nyinaa moma so agyiraeɛ. Na wɔn a aka no, ɔka kyerɛɛ wɔn maso mu sɛ, Monkɔdi n'akyi mfa kuro no mu, na monkunkum, momma mo ani no do ho, na monhunu mmɔbɔ. Nkɔkoraa, mmeranteɛ ne mmabaa,
ne mmɔfra ne mmaa, munkum wɔn sɛe wɔn, na obiara a wahyɛ no agyiraeɛ no deɛ, monka no, na me kronkronbea hɔ na mumfiri aseɛ. Ɛna ofiri aseɛ mpanimfo a wɔwɔ efie no anim no soɔ, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mungu efie no ho fi, na momfa atɔfoɔ nhyehyɛ abannwa no so amaama. Momfiri adi. Na ofiri adi kokunkum wɔ kuro no mu. Na okunkumyɛ no, ɛkaa me nko. Na mede m'anim butuu fam, na meteɛɛ mu sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, woresɛe Israel nkaeɛ nyinaa wɔ w'abufuhye a worehwie gu Yerusalem soɔ no mu anaa? Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Israel ne Yuda fie amumuyɔ so kɛse pa ara, na mogya ayɛ asase no so ma, na asɛm anidane ayɛ kuro no ma. Na wɔka sɛ, Awurade agya asase no, na Awurade nhunu. Enti me nso m'ani renni ho adɔna, na merenhunu mmɔbɔ. Mede wɔn kwan bebua wɔn atifi. Na hwɛ, ɔbarima a ɔhyɛ nwera a ɔtwerɛfoɔ to abɔ n'asene no de asɛm sane baa sɛ, mayɛ sɛdeɛ wohyɛɛ me no. Hesekiel ti 2. Na mihuni, na hwɛ, na ntrɛmu a ɛwɔ kerubim no atifi no so biribi te sɛ hoaboa wɔhwɛ a ne suba ne ne tebea te sɛ ahennwa nsɛsoɔ. Na ɔka kyerɛɛ ɔbarima a ɔhyɛ nwera no sɛ, kɔ nkyimiyɛ no ntɛm, kerub no ase hɔ, na fa nyansramma firi kerubim no ntɛm hyehyɛ wo nsɛm amaama, na fa pete kuro no so. Na ɔkɔɔ mu m'anim, nso ɔbarima no kɔɔ mu no, na kerubim no gyinagyina ɛdan no nifa so, na mununkum no ayɛ emu fam abannwa no so ma. Ɛna Awurade animuonyam no maa ne ho so firi kerub no so kɔɔ ɛdan no aponnwa atifi. Na mununkum no hyɛ ɛdan no ma, na Awurade animuonyam hyerɛnhyɛ abannwa no so ma. Na wɔte kerubim no ntaban mu gyegyeɛ no kosii ɛho fam abannwa no so, sɛ Onyankopɔn tumfo a ɔrekasa no ne. Na ɔhyɛɛ ɔbarima a ɔhyɛ nwera no sɛ, fa wo gya firi nkyimiyɛ no ntɛm, kerubim no ntɛm no. Ɔkɔɔ mu kogyina nkyimiyɛ no ho, na kerub no tenee ne nsa firi kerubim no ntam de kɔɔ kerubim no ntam gya no ho. Na ɔfa ebi guu deɛ ɔhyɛ nwera no nsam, na ɔgyee de firi adi. Na wohunu onipa nsa nsɛso kerubim no ho wɔ ntaban ase. Na mihuni, na hwɛ, na nkyimiyɛ 9 wɔ kerubim no nkyɛn mu, nkyimiyɛ biako wɔ kerubim no mu biara nkyɛn mu, na nkyimiyɛ no ani te sɛ sika bereboɔ ani. Na 9 no nyinaa suban yɛ sukorɔ, te sɛ deɛ nkyimiyɛ hyɛ nkyimiyɛ mu. Ɛnante a, ɛnam n'afa 9 so. Ɛnane dane wɔ ne nanteɛ mu, na deɛ etie no hwɛ no, edi akyire sa. Ɛnane dane wɔ ne nanteɛ mu, na wɔn honam nyinaa ne wɔn akyi, ne wɔn nsa, ne wɔn ntaban ne nkyimiyɛ no, ani ayɛ ɛho amaama atwa ho ahyia. Wɔn baa 9 no wowɔ wɔn nkyimiyɛ. Nkyimiyɛ no, masomu na wɔtoo no din sɛ, Kyinhyia mframa. Na wɔwowɔ anim 99. Deɛ odi kan no anim yɛ kerub no deɛ, na deɛ otia mmienu no anim yɛ onipa anim. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no deɛ yɛ gyata anim, na deɛ ɔtɔ so 9 no deɛ yɛ ɔkɔdeɛ anim. Na kerubim no memaa wɔn ho so, ɛne ɔteasefo a mihunu no asuo Keba ho no. Na kerubim no nante a, nkyimiyɛ no sa wɔn. Na kerubim no mema wɔn ntaban so sɛ wɔde rema wɔn ho so afiri asase so a, nkyimiyɛ no nso nnane mfiri wɔn nkyɛn mu. Sɛ wogyina a, ɛnonom nso gyina. Na sɛ wɔmema wɔn ho so a, ɛnonom nso mema ne ho so, ɛfiri sɛ ɔteasefoɔ no honhom wɔ mu. Ɛna Awurade animuonyam firi ɛdan no pono ano kogyina kerub no soɔ. Na kerubim no memaa wɔn ntaban so, na wɔmemaa wɔn ho so firi asase so m'anim. Sɛ wɔrefiri adi, na nkyimiyɛ no wɔ wɔn nkyɛn mu, na wɔkogyinaa Awurade fie apueɛ fam pon kɛseɛ no ano. Na Israel Nyankopɔn animuonyam no wɔ wɔn atifi wɔ soro. Ɛne ɔteasefoɔ a mihunu no Israel Nyankopɔn aseɛ, asuo Keba ho no. Na mihunu sɛ ɛyɛ kerubim. Obiara wɔ anim 99, na obiara wɔ ntaban 99. Na onipa nsa nsɛsoɔ wowɔ wɔn ntaban no ase. Na wɔn anim nsɛsoɔ ne anim a mihunu no asuo Keba ho no, wɔn su ne wɔn ban nyinaa, na wɔn nyinaa nante kɔ wɔn anim tee. Hesekiel
ti du baako. Na honhom no maa me so de me kɔ Awurade fie no apueɛ fam pon kɛse a ɛkyerɛ apueɛ no ano. Na hwɛ, na mmarima 50 gyina ɔpon kɛseɛ no ano. Na mihunu asuba Yasania ne Benia ba Peretia. Ɔman no mu mapɔnma no wɔ wɔn mu. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, yenum ne mmarima a wɔdwene abususɛm na wɔtu fo bɔne kuro yi mu. Wɔse, bere a wɔde sisi adan mpinkyɛe, kuro yi ne ɛsɛn, na yɛne nam. Ɛno nti, hyɛ wɔn ho nkɔm, hyɛ nkɔm, onipa ba. Na Awurade honhom tɔɔ me so, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ka sɛ Awurade sie nie. Saa na moka, Israel fie, na deɛ ɛba mo adwene mu no, me deɛ minim. Moama mo atɔfoɔ adɔɔso kuro yi mu, na mode atɔfoɔ ahyehyɛ emu mmorɔno amaama. ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mo atɔfoɔ a mode agugu mu no, ɔne nam no, na kuro no ne ɛsɛn no, na mo deɛ obeyi mo afiri mu. Nkrantɛ na musuro, nso nkrantɛ ara na mde bɛba mo soɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na meyi mo afiri mu, na mede mo mahyɛ ananafoɔ nsa, na mebu mo mu atɛn. Nkrantɛ no na mobɛtotɔ. Israel hyeɛ so na mebu mo atɛn, na moahu sɛ mene Awurade. Kuro no renyɛ mo ɛsɛn, na mo nso morenyɛ mu nam. Israel hyeɛ so na mebu mo atɛn, na moahu sɛ mene Awurade a moani m'ahyɛdeɛ soɔ, na moanyɛ m'atemudie. Na amanaman a wɔtwa mo ho ahyia no atemudie so na mudiiɛ. Na ɛbaa sɛ merehyɛ nkɔm no, Benia ba Peretia wui. Ɛna mede m'anim butuu fam de nne kɛseɛ suu sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, wie na worewie Israel nkaeɛ koraa yi. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, wo nuanom no wɔ bogyafoɔ ne Israel fie mu nyinaa na Yerusalemfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ, momfrɛ Awurade ho nkɔ akyirikyiri. Yɛn na wɔde asase yi ama yɛn sɛ yɛnni soɔ. Ɛno nti ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛwom sɛ mede wɔn kɔɔ akyirikyiri ama n'aman mu, na mebɔɔ wɔn petee nsase so deɛ, nanso mayɛ wɔn kronkronbea kakra, nsase a wakɔ soɔ no so. Ɛno nti ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mɛboa mo ano afiri aman mu, na matase mo afiri nsase a wabɔ mo apete soɔ no so. Na mede Israel asase no mama mo, na waba hɔ abɛyi emu atantanneɛ nyinaa ne emu akyiwadeɛ nyinaa afiri mu akɔ. Na mɛma wɔn akoma korɔ, na mede honhom foforɔ mahyɛ mo mu, na mayi ɔbɔ akoma no afiri wɔn honam mu, na mama wɔn honam akoma, na wanante m'ahyɛdeɛ mu, na wɔde m'atemmudeɛ so ayɔ, na wɔayɛ me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na wɔn a wɔn akoma di wɔn atantanneɛ ne wɔn akyiwadeɛ akyiri no, mede wɔn kwan bɛbua wɔn atifi. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛna kerubim no memaa wɔn taban soɔ, na nkyimie no san wɔn. Na Israel Nyankopɔn animuonyam no wɔ wɔn so wɔ soro. Na Awurade animuonyam no maa ne ho so firi kuro no mu, na ekogyinaa bepɔ a ɛda kuro no anim no so. Na honhom no maa me so de me kɔɔ Kaldea, atukɔfoɔ no nkyɛn, anisuadehunu mu, Nyankopɔn honhom mu, na ade a mehunuiɛ no firi me so kɔɔ soro. Na meka Awurade nsɛm a ɔmaa mehunuiɛ no nyinaa kyerɛ atukɔfoɔ no. Hesekiel ti 12. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, wote asowuye fie. Nipa a wɔwɔ ani a wɔde hunu adeɛ, na wɔnhunu, na wɔwɔ aso a wɔde tie, na wɔntie. Na asowuye fie ni wɔn. Na wo, onipa ba, yɛ otukɔ adeɛ fa, na tukɔ awia wɔn anim, na tu firi wafa kɔ baabi foforɔ wɔn anim. Ebia obehunu, na asowuye fie ni wɔn. Na yi wɔn nneɛma firi adi sɛ otukɔ adeɛ awia wɔn anim, na wo ara deɛ firi adi anwummere sɛ atukɔfoɔ kɔ no, tu ɔfasuo mu fa wɔn anim, na fa mu firi adi. Wɔn anim ara na fa to wo kɔn ho, na anim mu biri a wodi afiri adi. Kata w'ani, na wɔanhunu asase no,
na mede wo ma yɛ nsɛnkyerɛnneɛ mama Israel fie. Ɛna meyɔɔ saa sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Miyii me nneɛma firi adi sɛ otukɔ ade awia. Na anwummerɛ no, mede me nsa tuu ɔfasuo no mu. Na anim ribiribiri no, mede firi adi bɔɔ akɔnkɔn wɔn anim. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn anɔpa sɛ, Onipa ba, Israel fie, asowoyɛ fie no nka nkyerɛ wo sɛ ɛdeɛn na wɔreyɛ oyi. Ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Adesoa yi fa ɔberempɔn a wɔte Yerusalem ne Israel fie a wɔwɔ wɔn mu no nyinaa ho. Ka sɛ, me ne mo nsɛnkyerɛnneɛ, sɛdeɛ meyɔe no, saa na wɔbɛyɛ wɔn, otukuro mu. Nnommumfa mu na wɔbɛkorɔ. Na ɔberempɔn a wɔwɔ wɔn mu no, anim rebiri no, adesoa bɛda ne kɔn ho, na wɔafiri adi. Ɔfasuo mu na wɔbɛtuo sɛ wɔde no refa mu afiri adi. Ɔbɛkata n'ani, na wɔamfa n'ani anhu asase no. Na mede m'asɛw bɛgu ne so, na wɔayi no me fidie mu. Na mede no akɔ Babel, Kaldeafo asase so. Na ɛno mpo ɔrenhu no, na ɛhɔ na wɔbɛwuo. Na wɔn a wɔatwa ne ho ahyia sɛ wɔbɛboa no nyinaa ne n'asafo nyinaa, mɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu. Na matwe nkranta adi wɔn akyi. Na sɛ misunsum wɔn kɔ amanaman mu, na mebɔ wɔn pete nsase so a, obehu sɛ me ne Awurade. Na megya wɔn mu nnipa kakraa bi afiri nkranta ne ɛkɔm ne owuyade ano. Deɛ ɛbɛyɛ na waka wɔn akyiwadeɛ no nyinaa, amanaman a ɔkɔ hɔ no mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, fa ahopopo di w'aduane, na fa ahowosoɔ ne awerɛhoɔ no mu nsuo, na ka kyerɛ asase no so aman no sɛ Awurade Nyankopɔn ka no Yerusalemfoɔ a wɔwɔ Israel asase soɔ no ho nie. Wɔde awerɛhoɔ na ebedi wɔn aduane, na wɔde ahodwire bɛnom wɔn nsuo. Esiane sɛ n'asase adane afo, na ne mmayɛ abɔ no, ɛsofoɔ nyinaa mu subɔ no nti, na nkuro a wɔtete mu no bɛsɛe, na asase no adane afo, na moahunu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, abebusɛm bɛn na mowɔ no Israel asase so sɛ, nna no rekyɛ, na adwene ho nyinaa reyera. Ɛno nti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, mɛma abebusɛm yi to atwa, na wɔremmu no Israel mu bio. Na mmom kasa kyerɛ wɔn sɛ, nna no ne adehunu nyinaa asɛm abɛn. Na adehunu biara ne atɔnkɔnhyɛ biara renkyena Israel fie bio. Na me ne Awurade, na mɛkasa, asɛm a mɛka no na ɛbɛyɛ hɔ. Ɔrentwe nkɔ akyiri bio. O, asowoyɛ fie, mo nna mu na mɛka asɛm na mɛyɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hwɛ, Israel fie ka sɛ, adehunu a wohunu no bɛba nna bebree akyi, na ɛberɛ a ɛwɔ akyirikyiri ho nkɔm na ɔrehyɛ. Ɛno nti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, ɔrentwe me nsɛm mu biara nkɔ akyiri bio. Asɛm a meka no, ɔbɛyɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 13. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hyɛ Israel adiyifo a wɔhyɛ nkɔm no ho nkɔm, na ka kyerɛ wɔn a wofiri wɔn ara wɔn akoma mu hyɛ nkɔm no sɛ, muntie Awurade asɛm, Awurade Nyankopɔn sie nie. Onwie adiyifo nkwaseafo a wodi wɔn honhom akyiri na wɔnhu hwee no. Israel, wadiyifo ayɛ sɛ akurofo mu nkɔkɔbo. Momforo nkɔgyina ntokuro no mu, na monyɛ Israel fie ho ban sɛ mubegyina akono, Awurade da no. Ɛhuhudeɛ ne atɔnkɔnhyɛ na wɔn a wɔka sɛ Awurade asɛm nie no hunu, ɛnso na Awurade nsomaa wɔn. Nanso ɔtwɛn sɛ ɔbɛma wɔn asɛm no aba mu. Ɛnyɛ ɛhuhudeɛ na muhunu, na atɔnkɔm na mohyɛ, sɛ moka sɛ Awurade asɛm nie, wɔ bere a menkasaeɛ. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛnam sɛ moka ɛhuhusɛm, na muhunu atoro ani so adeɛ yi nti, hwɛ, me ne mo anya, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na me nsa bɛba adiyifo a wohunu ɛhuhudeɛ na wɔhyɛ nkɔntrɔ no so. Ɔrentena me man badwa no mu, na ɔrentwerɛ wɔn din Israel fie adi ntwerɛ no mu, na ɔremma Israel asase so. Na moahunu sɛ me ne Awurade Nyankopɔn, ɛfiri sɛ, ɛsiane sɛ
wosisi me man ka sɛ asomdwie na asomdwie ni hɔ na ɔman no to fasuo bi na hwɛ wɔn deɛ wɔde hyire sra ho nti ka kyerɛ wɔn a wɔde hyire sra ho no sɛ ɛbɛhwe ase osu a ɛsram soɔ bɛba na asukɔtwea bɛtotɔ na kyinhyia mframa bɛbɔ na hwɛ ɔfasuo no bɛhwe ase ɔrenka nkyerɛ mo sɛ ɛhe na sra a mo sra ho no wɔ ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie mɛma kyinhyia mframa abɔ wɔ m'abufuhyeɛ mu na osu a ɛsram soɔ aba m'abufuo mu na asukɔtwea aba anibere mu abɛwie na mɛdwiri fasuo a mode hyire sra ho no agu ama no aka fam na ne nyinasoɔ ada adi na ahwe ase na moadwere wɔ mu na moahunu sɛ mene Awurade na mɛwie m'abufuhyeɛ ɔfasuo ne wɔn a wɔde hyire sra ho no so na maka akyerɛ mo sɛ ɔfasuo ne hɔ bio na wɔn a wɔsra ho no nso ne hɔ bio Israel diyifo a wɔkaa Yerusalem ho adiyisɛm sɛ wɔhunu asomdwoe adeɛ maa no nanso asomdwoe biara ni hɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie na wo onipa ba yi w'ani sa wo man mama a wofiri wɔn akoma mu hyehyɛ nkɔm no na hyɛ wɔn ho nkɔm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie munnue momma a mopempam nketaho ma mo nsa akwan nyinaa na mopam no kuma eti hodoɔ nyinaa sɛ mode riyi akra munyi me man akra na mo ara mo kra deɛ mogye no nkwa na mugu me ho fi me man mu atukɔ nsa ama ne paano afono ma bi nti sɛ mode atoro a mudi kyerɛ me man a wotie atoro no rikum akra a enikum na moregye akra a ɛnsɛ nkwa no nkwa ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me ne mo nka bere a mode riyi akra sɛ ɛnomaa no anya na mɛtete afiri mo basa ho na megyae akra no akra a moyi wɔn no ama wɔtu akɔ sɛ nomaa na mɛtete mo nuku na mayi me man afiri mo nsɛm na wɔantena mo nsɛm sɛ ahayɔdeɛ bio na moahunu sɛ mene Awurade ɛsiane sɛ mode atoro ma ɔteneneeni a me deɛ menhyɛ no awerɛhoɔ no akoma tutuo na mohyɛ ɔbɔnefoɔ nsɛm den sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wansane ɛmfiri ne kwan mmɔne so na wanya nkwa nti morenhunu anisuadeɛ huhuo bio na nkɔm nso morenhyɛ bio na mɛyi me man afiri mo nsɛm na moahunu sɛ mene Awurade. Hesekiel Tidunan. Na Israel mpanyimfoɔ mu bi baa me nkyɛn bɛtena m'anim na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba mmarima yi de wɔn abosomhunu ahyɛ wɔn akoma mu na wɔde wɔn amumuyɔ so ntidua asisi wɔn anim bisa na mɛma wɔabisa me aseɛ ama wɔn enti kasa kyerɛ wɔn na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie obiara a ofiri Israel fie a wɔde n'abosomhunu hyɛ n'akoma mu na wɔde n'amumuyɔ so ntidua si n'ani soɔ na wɔba odiyifoɔ nkyɛn no me Awurade mebua no ho bi n'abosomhunu no dodoɔ so na masɔ Israel fie no mu wɔ n'akoma mu sɛ wɔde wɔn abosomhunu no nyinaa ate wɔn ho afiri me ho no enti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie monsane na monane mo ho mfiri mo abosomhunu no ho na monane mo ani mfiri mo akyiwadeɛ no nyinaa ho na obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a wabɛyɛ Israel mu ahɔhoɔ no mu na wawae afiri me ho na wɔde n'abosomhunu hyɛ n'akoma mu na wɔde n'amumuyɛ si ntidua si n'ani soɔ na wɔba odiyifoɔ nkyɛn bebisa no me hɔ adeɛ no me Awurade mebua no me deɛ na mɛma m'ani asa wɔ nipa no na medwiri no ama no ayɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne kasabebuo na metwa no afiri me man mu na moahunu sɛ mene Awurade na sɛ odiyifoɔ no ma wɔdaadaa no na wɔka asɛm bi a ɛnneɛ me Awurade na madaadaa odiyifoɔ ko no na mɛtene me nsa wɔ ne so asɛe no afiri me man Israel mu na wasoa wɔn amumuyɔ no sɛdeɛ odibisani no amumuyɔ teɛ no sɛ odiyifoɔ no amumuyɔ bɛyɛ no deɛ ɛbɛyɛ na Israel fie amfom kwan ɛmfiri m'akyiri bio na wɔamfa wɔn mmarato nyinaa angu wɔn ho fi bio na wɔayɛ me ɔman na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba sɛ asase bi yɛ me bɔne di afomfɔm sɛm bi na metene me nsa wɔ so na mebu nipa no dua mu na mema ɛkɔm ba so na metwa nipa ne mmoa firi so na sɛ mmarima baasa yi
Noa, Daniel ne Hiob wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔn trenee ho na wɔbɛgye wɔn kra. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ mema mo abɔne kyine asase no so, na ɔdwerɛ ɛsofoɔ na ɛdane afo a ɛmoa no nti obiara ntwa mu mfa so a, sɛ mmarima baasa yi wɔ so a, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, ampa, mabɛne ne mama mpo ɔrenye. Wɔn ara nko na wɔbɛgye wɔn, na asase no deɛ ɛbɛdane afo. Anaasɛ mede nkrantɛ mɛba asase no so, na mese nkrantɛ fa asase no so, na metwa nnipa ne mmoa firi so, na mmarima baasa yi wɔ so a, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, mabɛne ne mama mpo ɔrenye wɔn, na wɔn ara nko na wɔbɛgye wɔn. Anaasɛ mema owuyadeɛ ba asase no so, na mehwie m'abufuhyeɛ gu so, mogya mu, sɛ meretwa nnipa ne mmoa afiri so, na Noa, Daniel ne Hiob wɔ so a, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, ampa, ɔrenye babani ne ɔbabaa, na wɔn deɛ wɔn trenee so na wɔbɛgye wɔn kra. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Na nkantom sɛ mema matemmuo bɔne na, nkrantɛ ne ɛkɔm, ne mmoa bɔne ne owuyadeɛ, aba Yerusalem so de atwa nnipa ne mmoa afiri mu. Nanso hwɛ, nnipa a wɔbɛfiri mu afiri bɛka wɔn mu, mabɛne ne mama a wɔde wɔn bɛfiri adi. Hwɛ, wɔbɛfiri adi aba mo nkyɛn, na moahunu wɔn abrabɔ ne wɔn nneyɔe, na moakyekyere mo werɛ. Bɔne a mede baa Yerusalem soɔ, ade a mede baa soɔ no nyinaa ho. Na sɛ muhunu wɔn abrabɔ ne wɔn nneyɔe a, ɔbɛkyekyere mo werɛ, na moahunu sɛ ɛnyɛ ɔkwa, na meyɔɔ ade a meyɔɔ no wɔ mu no nyinaa. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel tidunum. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ɛdeɛn na bobe dua a de sene nnua nyinaa? Bobe homa a ɛwɔ wura mu nnua mu no, wɔfa mu dua de yɛ adwuma bi, anaasɛ wɔfa mu bi yɛ pɛɛwa, sɛ wɔde adeɛ biara bɛsɛne soɔ. Hwɛ, wɔde gu ogya mu na ahye. Sɛ ogya ahye ano mmienu, na mfimfini ahye a, ɛfata adwuma bi yɔ anaa? Hwɛ, ɛda so di mu no, ɔmfa nyɛ hwehwee. Na nkantom sɛ ogya ahye no ahye dwee yi, na wɔde bɛyɛ biribi bio anaa? Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Sɛdeɛ bobedua teɛ wɔ kwaeɛ mu nnua mu a mede mema ogya ma no hye no, saa ara na mede Yerusalemfoɔ bɛma, na meyi m'anim asa wɔn. Ofiri ogya mu, na ogya ara na ɛbɛhye wɔn, na moahunu sɛ mene Awurade, m'ani a meyi me sa wɔn no mu. Na mɛma asase no adane afo, ɛfiri sɛ wodi afonfo nsɛm. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel tidunsia. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ma Yerusalem nhunu n'akyiwadeɛ no, na ka sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Yerusalem nie. Wase ne wɔwoo asase ne Kanaanfo asase so, wɔagya yɛ Amorini, na wo na yɛ Hetini, na wɔwoo mu deɛ, da a wɔwoo no, wɔantwa wo funuma, na wɔamfa nsuo annware wo amma wo ho amfi. Nkyene nso wɔamfa ansra wo, na wɔamfa ntɔma ankyekyere wo. Obiara yam anhyehye no amma wo, anyɛ wo yeinom mu biara amfa ehu wo mmɔbɔ. Na wɔtoo wo twenee ɛsrɛ ani too wo kra ho pi, da a wɔwoo wo no. Ɛna mebesane wo ho na mehunu wo sɛ wɔabɔ wo adapaa, wo mogya mu na meka me kyerɛɛ wo. Wo mogya no mu sɛ, nyankwa, na meka me kyerɛɛ wo, wo mogya no mu sɛ, nyankwa. Meyɔɔ wo dodoɔ, pɛ nhuna no sɛ wura mu mfifɛyɛ, na wo dɔre yɛ kɛseɛ, na w'ahoɔfɛ boro so. Wo mpoku abobɔe na wo nwi firi, nanso na wo nam adagya ne kwaterekwa. Na mebesane wo ho na mehunu wo, na hwɛ, ɛyɛ wo brɛ, ɔdɔ brɛ, na mede me ntaban me trɛɛ wo so, na mekataa w'adagya so, na mekaa wo ntam, na me ne wo yɛɛ apam. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na wo yɛɛ me deɛ, na mede nsuo dwaree wo, na mehohoro wo ho mogyaa no, na mesraa wo ho, na mede atade a wadi mu adwini hyɛɛ wo, na mede sukrama nwoma mpaboa hyɛɛ wo, na mede nwera pa kyekyere wo, na mede seda kataa wo ho, na mede ahyehyɛdeɛ hyehyɛɛ wo, na mede nkapo hyehyɛɛ wo nsa, na mede ntweaban gu wo kɔn mu, na mede adwinni hyɛɛ wo hwene mu, na mede asomuadeɛ hyehyɛɛ wo, na mede abotire fɛɛfɛ bɔɔ wo, na wɔde sika ne dwetɛ hyehyɛɛ wo ho.
na wo ntade yɛ nwura pa ne sedaa ne nkyirimu ɛsikyirisam ne ɛwɔ ne ngo na wudiye na wo ho yɛ fɛ paara na wudi yie koduru ahenni mu na wo ho ofenti wudin hyehye kɔ amanaman mu efiri sɛ m'anim onwa me de hyɛ ɛwɔ no ma ne wie fɛyɛ Awurade Nyankopɔn asɛm nie. nanso wode wo ho too wo ahoɔfɛ so na wobɔ adwaman gu wo din so na wohwie w'adwamammɔ gu wo biara a wɔretwa mu so ɛyɛ anidie na wofaa wo ntadeɛ no bi de yɛ nsaasa a wɔwɔ sorosorommea hɔ fae na wobɔɔ so adwaman nneɔma a ɛte sɛ bi ma ada ɛrenyɛ saa so na wofaa wo nwenneɛ fɛɛfɛ no me sika ne me dwetɛ a me maa wo no bi na wode yɛ ɔmmarima ahoni fae na wode bɔɔ adwaman na wode wo nkyirimu ntadeɛ kataa wɔn ho na wode me ngo ne m'aduhwam sisii wɔn anim na m'aduane a me maa woɔ ɛsikyirisam ne ngo ne ɛwo a mede me yɛ ne ɛwoɔ no wode sisii wɔn anim sɛ ɛnyi hwehwehwam deɛ ɛyɛ ɔyɛ nie Awurade Nyankopɔn asɛm nie. na wofaa wo mmabani ne wo mama a wowo maame no de wɔn bɔɔ afɔdeɛ maa wɔn sɛ wonni w'adwamammɔ yɛ ade ketewa sɛ wokunkum me mma na woyii wɔn maae ma a wɔfaa wo gya mu maa wɔn no na w'akyiwadeɛ ne w'adwaman ne yɛ nyinaa mu na wokae wo mmabaabere nna no a na wonam adagya ne kwakyere kwabɔɔ wo ho adapaa wo mogya mu no Na wo ne bɔne nyinaa akyiri no, wo a due Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Wotoo dampan fae na woyɛ ɔpampa fae mmɔntene nyinaa soɔ. akwan nyinaa tia na wotoo wo pampa na wogu w'ahoɔfɛ no ho fi na wobaee w'anan mu maa obiara a wosene na womaa w'adwamammɔ dɔɔso na wo ne Misraim mmaa a wɔte wo ho a wɔn honam so son no bɔɔ adwaman na womaa w'adwamammɔ dɔɔso de huru me bo na hwɛ wo so na metenee me nsa na metee w'aduane a mehyɛeɛ soɔ na meyii wo maa sɛ w'atamfo Filistifoɔ mama a wɔn ani wu wɔ wo hwebɔ ho no pɛ no enso wo ne Asiria ma bɔɔ adwaman efiri sɛ na wo mee na wo ne wɔn bɔɔ adwaman nanso woamee enso wo maa w'adwamammɔ dɔɔso koduu Kanaan asase a ɛne Kaldea na yɛn nso amee wo sɛdeɛ w'akoma asi ahodwo fa Awurade Nyankopɔn asɛm nie. sɛ woyɔɔ yeinom a ɛyɛ ɔbɛ adwamanfo a ɔso ne tire no ne yɔe no nyinaa wotoo wo dampan akwan nyinaa tiae na woyɛ ɔpampa mmɔntene nyinaa soɔ no woanyɛ sɛ odwamanfoɔ mpo ɛne sɛ wopoo apɛdeɛ ɛyere a wɔsɛe awadeɛ ɔfa ananafoɔ si ne kunu anan mu nyamanfoɔ nyinaa wɔma wɔn akyɛdeɛ na wo deɛ wode w'akyɛdeɛ kyekyɛ w'adɔfo nyinaa na womaa wɔn adamudeɛ sɛ wɔmfiri mmaa nyinaa mmra wo nkyɛn adwamammɔ na wo deɛ ɛson wo koraa ne maa aka no adwamammɔ mu sɛ obi nhyɛ da mepɛ wo ne wo mmɔ adwaman na woma apɛdeɛ na wo deɛ obi mma w'apɛdeɛ enti na ɛsono woɔ Ɛno nti odwamanfoɔ tie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. ɛsiane sɛ wohwie wo ho fi guiɛ na wayi w'adagya soɔ w'adwamammɔ mu ama w'adɔfoɔ ne w'akyiwadeɛ abosomhunu no nyinaa ne wo mma a wode wɔn maa wɔn no mogya nti hwɛ merehyiahyia w'adɔfoɔ a wafam wɔn ho nyinaa ne wɔn a wadɔ wɔn nyinaa mabɔ wɔn a watane wɔn no nyinaa so afiri afa nyinaa maboaboa wɔn ano atia wɔn na mayi w'adagya adi akyerɛ wɔn na wɔhunu w'adagya nyinaa na mede mmaa awaresɛefoɔ ne mogyakanifoɔ atemmudeɛ bebu w'atɛn na mayɛ wɔ abufuhyeɛ ne ne nkuntwi mogya na mede wahyɛ wɔn nsa na wɔdwere wo dampan na wɔbere wo mpampa na wɔaworɔ wo ho ntadeɛ na wɔafa wo nwenneɛ fɛɛfɛ no na wɔgya w'adagya ne kwaterekwa mu na wɔama wɔabobɔ wo sodwa na wɔsi wo aboɔ na wɔde wɔn krantɛ atwitwa wo mu na wɔde wogya ahye w'adan na wɔde w'atemmuo mu adeɛ ayɛ wo mmaa bebree ni so na mama wɔagyae adwamammɔ na akyɛdeɛ nso worenkyɛ bio na mɛma m'abufuhyeɛ no adwo wo ho na menni nkontwen afiri wo so na mɛyɛ koom a mebo renhuru bio ɛsiane sɛ wonkaee wo mmabaabere mu nna no na wode yeinom nyinaa ha me nti na me nso hwɛ mede w'abrɛ aboboa w'atifi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. na maama w'akyiwadeɛ nyinaa so musuo hwɛ obiara a wobobu m'ani bebu wo bebi sɛdeɛ ɛna teɛ na ne ba teɛ wo ne wo na a wɔpo ne kunu no ne ne ma no ba
na wo ne wo nuabaa no ma wɔpo wɔn kununom ne wɔn mma no nuabaa. Mo na yɛ Hetini, na mo agya yɛ Amorini, na wo nuabaa panin ne Samaria, ɔno ne ne mama a wɔte wo benkum soɔ no, na wo nuabaa kuma a wɔte wo nifa soɔ ne Sodom ne ne mama, enso woamfa wɔn akwan so na woyɛɛ wɔn akyiwadeɛ no nko. Na mmom ɛyɛ kakra bi pɛ na wosɛe sene wɔn wakwan nyinaa so. Sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa wo nuabaa Sodom ne ne mama anyɔ sɛdeɛ wo ne wo mama ayɔ yi. Hwɛ, yei ne wo nuabaa Sodom amumuyɔ no. Ahantan, didimiyɛ ne yiedie dwudwuu mu na wɔno ne ne mama tenaeɛ. Na muburoni ne ohiani nsa deɛ, wanso mu. Na wɔyɛ ahantan yɔ akyiwadeɛ wɔ m'anim. Na miyi wɔn hɔ sɛdeɛ me ara mepɛ. Na Samaria anyɛ wo bɔne no fa. Na wo maa w'akyiwadeɛ dɔɔso sene wɔn. Na wode w'akyiwadeɛ a woyɔe no nyinaa bu wo nuabaa no mbem. Wo nso, soɔ ahohoro a wobu maa wo nuabaa no no. Wo bɔne a wama no ayɛ akyiwadeɛ asene wɔn no nti, ɔtene sene wo. Na wo nso, ma w'ani mu na soɔ w'ahohoro a sɛ wobu wo nuabaa no mbem. Na mede wɔn nomum, Sodom ne ne mama nomum, ne Samaria ne ne mama nomum, ne wo nomum fa mu nomum a ɛwɔ wɔn mu no bɛsan aba. Deɛ ɛbɛyɔ na wasoa w'ahohoro a, ade a wayɔ nyinaa ho de akyekyere wɔn werɛ. Na wo nuabaa no, Sodom ne ne mama bɛsan aba wɔn kane dibea mu. Na Samaria ne ne mama bɛsan aba wɔn kane dibea mu. Na wɔn nso ne wo mama bɛsan ne aba mo kane dibea mu. Na wo nuabaa Sodom anyɛ wɔn mu asɛnka. Wahantan na no mu. Ansa na ɔreyi wo bɔne adie. Sɛ ɛbrɛ Syria mama ne wɔn a wotwa ne ho hyia nyinaa. Filistifoɔ mama a woyi wo ahi no so paa wo afa nyinaa no. Wɔbusudeɛ ne w'akyiwadeɛ no, wo ara na wosom. Awurade asɛm nie. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mɛyɛ wo sɛdeɛ woyɔɔeɛ no a wobu ntanka nimtia sɛ woribu apam soɔ no. Na me deɛ, mɛkae m'apam a me ne wo pam no wo mmabaabere mu no. Na mɛma daa apam atim hɔ ama wo. Na sɛ mede wo nuabaa no ma wɔsene wo mpanin ka wo nuabaa no ma, wɔyɛ w'akyiri mma no ho de wɔn meyɛ wo mama a ɛnyina w'apam no so a, ɛno na wobɛkae w'akwan na w'anim agu ase. Na me na mɛma me ne wo apam no agyina, na woahu sɛ me ne Awurade. Deɛ ɛbɛyɛ na wakaeɛ, na w'ani awuo, na w'ani wuo nti woammue w'ano bio, sɛ makata deɛ woyɔe no nyinaa so mama wo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel tidunson. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, to abrɔmo ne ka mfato ho nsɛm yi kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɔkɔdeɛ kɛseɛ bi, ne ntaban akɛse, ne ntakra tentenatentene, ntakra nwonwranwonwranayɛ ne homa. Ɔbaa Lebanon bebu ntweneduru nkuna. Ne nkomu mu ban na ɔpaneeɛ, na wɔde kɔɔ Kanaan asase bi so. Ɔkɔtɛɛ no abatafo kuro bi mu, na ɔfaa asase no so aba bi de kodua a afu pa bi mu. Ɔde sii nsuo bebree ano, ɔtɛɛ no sɛ nsunoa dua. Na efifiri yɛ bobe a ɛde naneeɛ a ehwinhwan fam, ma ne man tentene baa ne ho, na ne nhini wɔ n'ase, na ɛyɛ bobe, na eyiyii man, na ɛfefɛɛ ahan. Ɛnso na ɔkɔdeɛ kɛseɛ bi wɔ hɔ, ne ntaban akɛse, na ne ntakra bebree. Na hwɛ, bobe no firi na kofie a ɔtɛɛ no wɔ mu no mu tentenee ne nhini kɔɔ ne fam, na oyiyii ne man kɔɔ ne so, sɛ ɔma ne nsuo. Ɛfupa so ne nsuo bebree ho na wɔtɛɛyɛ, sɛ enyiyi mman na ɛnso aba, na ɛnyɛ bobe fɛɛfɛ. Ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, ɛbɛyɛ yie. Ɔrentutu ne nhini, na ɔntwitwa n'aba, na atwintwam. Ahahan a ɛfefɛɛyɛ no nyinaa betwintwam, na ɛnyɛ basa kɛseɛ anaa ɛdɔm bebree na wɔde bɛsɔ ne nhini mu atu no. Na hwɛ, watɛ no yi, ɛbɛkyɛ. Bere a apuroyɛ mframa bɛka no no, ɛnyɛ kusa na ɛbɛkusa. Akɔfie a ɛfifiri soɔ no so na ɛbɛtwintwam. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, ka kyerɛ asowoyɛ fie no sɛ, monhunu adekode a yɛyɛ. Ka sɛ,
hwɛ Babel hene baa Yerusalem na ɔbɛfaa emu hene ne emu asafohene na wɔde wɔn kɔɔ ne nkyɛn Babel na wɔfaa ahenni asefoɔ no mu obi na wɔne no pamoe na wɔmaa no kaa no ntam na asase no so atumfoɔ no deɛ ɔfaa wɔn kɔɔe sɛ ɛnyɛ ahenni a wabrɛ no aseɛ na ama ne ho soɔ na woni apam no so na enyina nanso wɔtee n'anim atua somaa n'abɔfoɔ ma ɔkɔɔ Misrim sɛ ɔma no apɔnkɔ ne ɛdɔm bebree ebesi no yie deɛ wɔyɛ yeinom befiri mu afi sɛ mete aseɛ yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa ara ɔhene a wosii no hene a wɔamu ne nsie na wɔbu n'apam soɔ no tenabea ne nkyɛn hɔ wɔ Babel na obewu na ɛnyɛ dɔm kɛseɛ ne asafo bebree na Farao de bedi ama no ɛsɛm a ɔbɛto epie na wasisi aban atenten de atwa akra pie aguo no ɛfiri sɛ wɔn mu ntam no na obu apam so na hwɛ wadi nse nanso wayɔ yeinom nyinaa ɔremfiri mu mfi Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. sɛ mete aseɛ yi ampa ara me ntam a wɔamuo ne m'apam a wɔagu soɔ no na mede bɛbua n'atifi na mede m'asɛw bɛtrɛ ne so na wɔyi no me fidie mu na mede no akɔ Babel na fom a wɔfom me no me ne no bɛdi wɔ hɔ na ne dwanefoɔ a ɛwɔ n'asafo nyinaa mu nyinaa nkrantaa no na ɔbɛtotɔ na wɔn a waka no ɔbɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu na moahunu sɛ me Awurade na maka Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. me nso mɛbutwe ne duro a ɛkron no nkonna mu bi akote ne mfifeeɛ mu tiri bɛtɛbɛtɛ no bi na mɛpan makodua no bepɔ a ɛkron na ɛwareɛ bi so Israel bepɔ sorosoro so na medua na ɛbɛyiyi mman aso aba na ayɛ twiriduro kunini na nnomaa nyinaa ntakraboa nyinaa abɛsisi aseɛ ne mman enwunu mu na obɛsisie na wura mu nnua nyinaa ahunu sɛ me Awurade na mabrɛ dua banten no aseɛ na mama dua a ɛhwehwɛ fam akron mama dua mo no adwan na mama dua wuyɛ afefe me Awurade na maka na mayo. Ezekiel ti 18. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ modwerengye na mubu beyi Israel asase so sɛ agyanom twɛre abunu na mase fem no sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa ara mu beyi Israel mu bio hwɛ akra nyinaa wɔ me sɛ agya kra a wɔ me no sɛ ɔba kra a wɔ me no ɔkra a ɔyɛ bɔne no ɔno ara na obɛwuo na sɛ onipa yɛ ɔtreneeni na ɔyɛ atemudeɛ ne ateneneedie na onni afɔredua ne mmepɔ no so na ɔma n'ani so nhwɛ Israel fie ahoni huhuo no na ɔngu ne yɔnko yere ho fi na ɔnkɔ ɔba a wayɛ bra ho na wɔnhom obi so na ɔde ɔkafoni awo asidie sane ma ɔnyɛ ɔpempensini ɔde n'aduane ma de odi kɔm na wofura ɔdagyani ntoma na ɔmɔ besia na wɔnye nsi ho na wɔtwe ne nsa firi abusudie ho na obu onipa ne onipa ntam nokwaten na wɔnam ahyɛdeɛ mu na wodi matemudie so di nokwasɛm a ɔno na ɔtreneeni ne no nkwa na obenya. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. na sɛ ɔwɔ ɔba busufo a wɔka mogya guo na ɔyɛ yeinom mu biako pɛ na ɔno ara deɛ wanyɛ yeinom mu biara na sɛ nso wodi afɔreduane mmepɔ no so na ogu ne yɔnko yere ho fi na ɔho mmɔborɔni ne wɔhiani so ɔyɛ ɔpempensini awasidie nso na ne mma na ɔma n'ani so hwɛ ahoni huhuo yɛ akyiwadeɛ na ɔbɔ besia na ɔgye nsi ho a obenya nkwa ɔrenya nkwa wayɛ akyiwadeɛ yi nyinaa wuo na obɛwuo ne mogya bɛboa n'atifi na hwɛ ɔwo ɔba na ɔno deɛ ohunu n'agya bɔne a wɔyɛ nyinaa na wɔsoro na ɔnyɛ saa bi na onni afɔreduane mmepɔ no so na ɔma n'ani so nhwɛ Israel fie ahoni huhuo na ɔngu ne yɔnko yere ho fi na ɔnhom obi so na wɔnyɛ awowasidie nsie na ɔnyɛ ɔpempensini na wɔde n'aduane ma deɛ wodi kɔm na wofura ɔdagyani ntoma na osanka ne nsa firi mmɔborɔni ho na ɔnyɛ mfɛntumu ne nsi ho na ɔyɛ matemudie nam mahyɛdeɛ mu a ɔno deɛ ɔrengu n'agya mumuyɔ mu
nkwa na wobenya. N'agya no, ɛnam sɛ wadi amim ɛsi ne nua apɛmpɛm na wayɔ deɛ ɛnyɛ ne man ho nti, hwɛ, obewu n'amumuyɔ mu. Na moka sɛ, adɛn nti na ɔba nsoa n'agya amumuyɔ bie? Na sɛ ɔba no ayɔ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ agyimahyɛdeɛ nyinaa so ayɔ a, nkwa na wobenya. Ɔkra a ɔyɛ bɔne no, ɔno na wobɛwuo. Ɔba rensoa n'agya amumuyɔ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɔ bi. Ɔteneneeni bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Na ɔbɔnefoɔ nso, sɛ ɔsane firi ne bɔne a wayɛ nyinaa mu, na wodi m'ahyɛdeɛ nyinaa so yɔ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ a, nkwa na wobenya, ɔrenwu. Ne mmarato adeɛ a ɔyɔe nyinaa, ɔrenkae ma no bio. Ne tenenee a wayɛ no mu na wobenya nkwa. Pɛ na mepɛ ɔbɔnefoɔ wuo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛnyɛ sɛ wɔsane firi ne kwan so na wonya nkwa na mepɛ. Nanso sɛ wɔtenenee sane firi ne tenenee ho kɔyɔ abusudeɛ ne akyiwadeɛ nyinaa a ɔbɔnefoɔ yɔ a, obenya nkwa anaa? Ne tenenee a ɔyɔe nyinaa, ɔrenkae. Ne fom a wafom ne ne bɔne a wayɛ no mu, emu na obɛwuo. Nanso moka sɛ Awurade kwan ntene. Muntie, Israel fie. Me kwan ntene. Ɛnyɛ mo akwan na ɛntene. Sɛ wɔtenenee sane firi ne tenenee ho kɔyɔ abusudeɛ na wowu wɔ mu a, n'abusudeɛ a ɔyɔe no mu na wowuiɛ. Enso sɛ ɔbɔnefoɔ sane firi n'abɔnefosɛm a wɔdie no ho bɛyɔ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ a, ɔno deɛ, wagye ne kra nkwa. Na wahunu, na wasane afiri ne mmarato a wodiiɛ no nyinaa ho, nkwa na wobenya, ɔrenwu. Nanso Israel fie ka sɛ Awurade kwan ntene. Me kwan ntene, Israel fie, ɛnyɛ mo akwan na ɛntene. Ɛno nti Israel fie, mebu mu mo akwan ho atɛn maako maako. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Monsane na monane mo ho mfiri mo mmaratodeɛ nyinaa mu, na musuo anyɛ suntudua ama mo. Montoto mo mmaratodeɛ a mode too mmara no nyinaa mfiri mo so mu, na monyɛ akoma foforɔ ne honhom foforɔ mfa. Na adɛn nti na morewuo yi, Israel fie? Na menya deɛ ɔrewuo no wuo ho anigyeɛ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Enti monsane na momenya nkwa. Hesekiel, ti dunkron. Na wo deɛ, twa Israel abempɔn ho kwadwom, na ka sɛ, adɛn na wo na gyatabereɛ no butu agyatanini ntam yɛ ne ne mma gyataburuwa mu, na ɔyɛ ne mma mu biako. Ɔyɛ gyataburuwa na osuaa ahayɔ, odii nnipa nam, na amanaman tee ne nka, na wɔkyeree no wɔn amena mu. Na wɔde hwenemukaa twee no kɔɔ Misraim asase so. Na ne hunu sɛ watwɛn nanso n'ani daa so ayera no, ɔfaa ne mma mu bi de no yɛ gyataburuwa. Na ɔne nam agyata mu no, ɔyɛ gyataburuwa, na osuaa ahayɔ, odii nnipa nam, na ohunu wɔn akunafoɔ, na ɔbobɔɔ wɔn nkuro, na ne mu bɔ mu gyegyeegye nti, asase no ne ne mma yɛ sɛyee. Ɛna amanaman a ofiri nsase soɔ no ba betwaa ne ho hyiaeɛ, na wɔde wɔn asɛw trɛɛ ne so. Ɔkyeree no wɔ wɔn amena mu, na wɔde hwenemukaa hyɛɛ no de no hyɛɛ kyerɛnkyɛ mu, na wɔde no kɔmaa Babel hene, na wɔde no siee abankɛseɛ mu. Deɛ ɛbɛyɛ na wante ne ni bio Israel mmepɔ soɔ, anka wo na te sɛ bobituro mu bobe a wata ne nsuo ho. Nsuo pii nti n'aban ne ne mman baa yie, na wonya mpoma a na ɛyɛ den, na ɛyɛ ahemfo mpoma, na ne kɛseyɛ korɔn koduruu mununkum kuso ntɛm. Na wohunu no ne ne kron mu, ne mman duduro mu, na wotuu no anibere so too no hwee fam, na apuoyɛ mframa kusaa n'aba no. Ne mpoma a na ɛyɛ den no bubui na twintwamee, na wogya hyee, na afei watɛ no ɛsere so, asase pɛsɛ a ɛdi sukɔm so. Na wogya refiri ne mman mpoma bi mu ahye n'aba, na poma a ɛyɛ den a ɛbɛyɛ ahenni poma biara nni hɔ bio. Kwadwom nie, na abɛyɛ kwadwom. Hesekiel, ti aduonu. Na afi ɛtɔ so nson, bosom ɛtɔ so num, da ɛtɔ so du no, Israel mpanyimfoɔ no mu bi ba bebisa Awurade hɔ adeɛ, na ɔbɛtena m'anim. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, kasa kyerɛ Israel mpanyimfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ,
sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Me hɔ adebisa na mobaa yi. Sɛ mete ase yi, ampa ara, merema omisa me adeɛ ma mo, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Wobɛbu wɔn atɛn. Wobɛbu atɛn onipa ba. Wɔn agyanom akyiwadeɛ na ma wɔn hunu. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛda a mefaa Israel na memaa me nsa so kyerɛɛ Yakob fie asefoɔ, na memaa wɔhunu me Misraim asase soɔ, na memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn kaa sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn no. Ɛda no na memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn sɛ merebeyi wɔn afiri Misraim asase so de wɔn akɔ asase a mepɛ maa wɔn a ɛsen nufosuo ne ɛwo a ɛyɛ nsase nyinaa ahyehyɛdeɛ no so. Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ mo nyinaa montoto mo ani so akyiwadeɛ no mu, na momfa Misraim abosomuhuo ngu me ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na ɔtee me so atua, na wampene sɛ wotie me. Wɔn mu biara anto wɔn ani so akyiwadeɛ no antwene, na wɔanya Misraim abosomuhuo. Ɛna me se mehwie m'ani bere agu wɔn so de awie m'abufuo no wɔ wɔn so, Misraim asase so. Nanso me din nti meyɔe na ɛho angu fi amanaman a wɔte wɔn mu no anim. Ɛfiri sɛ memaa wɔhunu me wɔn anim sɛ merebeyi wɔn afiri Misraim asase so. Ɛna meyii wɔn firi Misraim asase so na mede wɔn baa ɛserɛ so. Na mede m'ahyɛdeɛ maa wɔn, na memaa wɔhunu m'atamudie a sɛ onipa yɔ a wonya mu nkwa no. Nanso mede me home nna maa wɔn sɛ ɛnyɛ me ne wɔn ntam nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔnhu sɛ mene Awurade a metee wɔn ho no. Na Israel fie tii m'anim atua ɛserɛ so, wɔanni m'ahyɛdeɛ so, na wɔpoo m'atamudie a sɛ onipa yɔ a obenya mu nkwa no. Na me home nna nso ogu ɛho fi bebree. Ɛna me se merehwie m'ani bere agu wɔn so ɛserɛ so, na madwerɛ wɔn. Nanso me din nti meyɔe na ɛho angu fi amanaman a meyii wɔn anim no anim. Nanso memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn ɛserɛ so sɛ meremfa wɔn nkɔ asase a memaeɛ a ɛsene nufosuo ne ɛwo a ɛyɛ nsase nyinaa ahyehyɛdeɛ no so. Ɛsiane sɛ wɔpoo m'atamudie na wɔanante m'ahyɛdeɛ mu, na woguu me home nna ho fi nti. Na wɔn abosomuhuo no akyi na wɔn akoma die. Nanso m'ani hunu wɔn mmɔbɔ, na mansɛe wɔn na maanyɛ wɔn pasaa ɛserɛ no so. Na meka kyerɛɛ wɔn ma ɛserɛ no so sɛ monnante mo agyanom ahyɛdeɛ no mu, na munni wɔn atamudie no so, na momfa wɔn abosomuhuo ngu mo ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn. M'ahyɛdeɛ mu na monanteɛ, na m'atamudie na munni soɔ na monyɔ, na monyɛ me home nna no kronkron, na ɛnyɛ me ne mo ntam nsɛnkyerɛnneɛ, na monhu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Na ma no nso tee me so atua, wɔanante m'ahyɛdeɛ no mu, na wɔanni m'atamudie so anyɔ, deɛ onipa yɔ a obenya mu nkwa no. Me home nna nso ogu ho fi. Ɛna me se merehwie m'ani bere agu wɔn so, na mawie m'abufuo wɔn mu ɛserɛ no so. Nanso misankaa me nsa, na me din nti meyɔe, na ɛho angu fi amanaman a meyii wɔn anim no anim. Enso mekaa wɔn ntam ɛserɛ no so sɛ mɛbɔ wɔn apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu nsase so. Ɛsiane sɛ wɔanyɔ m'atamudie na wɔapo m'ahyɛdeɛ, na wogu me home nna ho fi, na wɔn ani di wɔn agyanom abosomuhuo akyiri nti. Na me nso memaa wɔn ahyɛdeɛ a ɛnyɛ ne atamudie a wonya mu nkwa ho kwan, na miguu wɔn ho fi. Wɔn ayɛyɛdeɛ mu ne mma a wɔde die ebue awotwaa ano nyinaa maaeɛ no mu, na masɛe wɔn, deɛ ɛbɛyɛ na wɔhunu sɛ mene Awurade. Enti onipa ba, kasa kyerɛ Israel fie na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yei mu nso mo agyanom aka abususɛm atia me, na wafom me wɔ mu nso. Ɛfiri sɛ mede wɔn baa asase a meka ntam sɛ mede bɛma wɔn no soɔ no. Sɛ wohunu koko a ɛkron biara, ne dua kusuu biara a, na ɔrebɔ wɔn afɔdeɛ wɔ hɔ, na wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ a ɛhuru mubuo no kyɛ wɔ hɔ, na wɔde wɔn hwahwehwam ma wɔ hɔ, na wohwie wɔn ahwiesa wɔ hɔ. Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ ɛdeɛ ne soronsorombea a mokɔ hɔ no. Na wɔtoo hɔ din sɛ soronsorombea de besi nnɛ da yi. Enti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mo agyanom kwan so na mugu mo ho fi, na wɔn atantanneɛ akyi na mobɔ adwaman die, na mode mo ayɛyɛdeɛ ba, na moma mo mafa ogya mu yi. Mugu mo ho fi mo abosomuhuo nyinaa fam de besi nnɛ yi. Na me na omisa me hɔ adeɛ ma mo, Israel fie,
sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa ara merema omisa me hɔ adeɛ ma mo na deɛ ɛba mo adwene mu no ɛrenyɛ hoo deɛ moka sɛ yɛbɛyɛ sɛ amanaman no sɛ nsase so mmusua no na yɛasomdua ne ɔboɔ no sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa ara mede nsa a ɛyɛ den ne basa a emu atene ne anibere a wɔahwie aguo na ebedi mo so hene na meyi mo afiri aman mu na maboa mo ano afiri nsase a wɔabɔ mo apete hɔ no so nsa a ɛyɛ den ne basa a emu atene ne anibere a wɔahwie aguo so na mede mo aba aman no sere so na mabebu mo atɛn wɔ hɔ anim ne anim sɛdeɛ mebu mo agyanom atɛn ɛsrɛ so Misraim asase soɔ no saa ara na mebu mo atɛn Awurade Nyankopɔn asɛm nie na mɛma moafa apaa no ase na mede mo aba apam no nkye homa mu na mɛyiyi mo mu atuatefoɔ ne wɔn a wɔto me mmara no wɔn hɔhobea asase no so na meyi wɔn nanso ɔremma Israel asase so na moahunu sɛ me ne Awurade na mo Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie monkɔ nkɔsom mo abosom huhuai na akyire yi no nso sɛ mutie me a na moremfa mo ayɛyɛdeɛ ne mo abosom huhuo no ngu ne din kronkron no ho fi bio na me bepɔ kronkron Israel bepɔ a ɛkron no so Awurade Nyankopɔn asɛm nie ɛhɔ na Israel fie nyinaa wɔn dodo a ɛwɔ asase no so nyinaa bɛsom me ɛhɔ na wɔbɛsɔ m'ani na ɛhɔ nso na mebisa mo maso adeɛ ne mo ayɛyɛdeɛ mu adikanneɛ mo akronkronneɛ nyinaa mu mobɛsɔ m'ani sɛ ehwehwehwam ɛberɛ a meyi mo afiri aman mu no na maboa mo ano afiri nsase a wɔabɔ mo apete soɔ no mo mu na mɛma wayɛ me kronkron amanaman no anim na mobɛhunu sɛ me ne Awurade berɛ a mede mo bɛba Israel asase a meka ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no soɔ no na ɛhɔ na mobɛkae mo akwan ne mo nneyɔe a mode guu me ho fi no nyinaa na mo ho ayɛ mo nwunu mo ani so mo bɔne a moyɔɔeɛ no nyinaa nti na mobɛhunu sɛ me ne Awurade sɛ esiane me din nti na me ne mo bedie ɛnyɛ mo akwammɔne no so ne mo nneyɔe a asɛeɛ no so Israel fie Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba fa w'ani kyerɛ anafoɔ fam na ma w'asɛm nso so ngu anafoɔ fam na ka adiyisɛm kyerɛ anafoɔ fam petee mu kwaeɛ na ka kyerɛ anafoɔ fam kwaeɛ no sɛ tie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ meresɔ wo mu gya na ahye wo mu duamono nyinaa ne duawuye nyinaa ogyaframa a ɛdɛre framframfram no renum na ahye asase ani nyinaa afiri anafoɔ fam akosi atifi fam na honam nyinaa bɛhunu sɛ me Awurade na mesɔɔyɛ ɛrennum ɛna mekaa sɛ Aw Awurade Nyankopɔn wɔn deɛ wɔka no me ho sɛ ɛnyɛ mmɛ na ɔrebubuo yi Hesekiel ti 21 na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba fa w'ani kyerɛ Yerusalem na ma w'asɛm soso ngu kronkronbea hɔ na hyɛ nkɔm tia Israel asase no na ka kyerɛ Israel asase no sɛ Awurade sie nie hwɛ me ne wanya na mɛtwe me nkrantɛ afiri ne bɔha mu na mɛtwitwa wo so treneeni ne ɔbɔnefoɔ esiane sɛ metwa wo so treneeni ne ɔbɔnefoɔ nti me nkrantɛ bɛfiri ne bɔha mu atia honam nyinaa afiri anafoɔ fam akosi atifi fam na honam nyinaa ahunu sɛ me Awurade matwe me nkrantɛ afiri ne bɔha mu ɛrensane nkɔmu bio na wo onipa ba fa akoma a abubuo si apini na gu wɔn ani so ahome yaaya na sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ ɛdeɛn ho na woresi apini a ka sɛ akwansosɛm ntura ɛfiri sɛ ɛreba na akoma nyinaa bɛnane na nsa nyinaa mu agogo na honhom nyinaa ano akum na anankroma nyinaa adanedane nsuo hwɛ ɛreba na abɛyɛ hɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade sie nie ka sɛ nkrantɛ a wase ano na wɔpɔ ho nso wase ano sɛ enkum wɔpɔ ho sɛ entwa nyinanyinam anaasɛ yɛma yɛn ho nsɛpɛ yɛn ka sɛ meba ahempoma bu nnua nyinaa nimtia na wɔde maa sɛ ɔmpɔ ho sɛ wɔde nsa rekura wase nkrantɛ no na wɔpɔ ho nso sɛ wɔde rehyɛ okumfoɔ nsa onipa ba su ne twa adwo sɛ ɛno bɛba me man so ɛno bɛba Israel bempɔm nyinaa so
wɔde wɔn ne me man ato hɔ ama nkrantɛ enti hwe wo sirem na wasɔ ahwɛ na sɛ poma a ebu animtia no mpo nyɛ hwee a ɛdeɛ na ɛbɛyɛ Awurade Nyankopɔn asɛm. Na wo onipa ba hyɛ nkɔm na bɔ nsɛm na nkrantɛ no bɛba abɔ ho mmiɛnsa. Atɔfoɔ nkrantɛ no ɛyɛ ɔtɔfoɔ kɛseɛ nkrantɛ na atwa wɔn ho ahyia no. Deɛ ɛbɛyɛ na akoma atuo na suntudua dɔɔso nti mede nkrantɛ hyerɛn asisi wɔn kuro apon nyinaa ho. Wayɛ no sɛ ɛnyɛ sɛ nyinam wase ano de rebekum. Dane wɔn ho koraa kɔ nifa dane wɔn ano kɔ benkum. Baabiara a wahyɛ sɛ w'ani nkyerɛ na me nso mɛbɔ me nsɛm na mama m'ani berɛ ano adwo ne Awurade na maka. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba sensan akwan mmienu fa na Babel hene nkrantɛ mfa so mmra ma ne mmienu nyinaa mfiri asase koro so na kurukyire akyerɛkyerɛ kwan bi nkuro nkwanta na kurukyire no siesie wɔ kwan a nkrantɛ mfa so mmra amonfoɔ kuro Raba ne Yuda kuro a ɛwɔ Yerusalem a ɛyɛ din no mu na Babel hene gyina tempɔn nkwanta so akwan mmienu no ti sɛ wɔn hyɛ nkɔmma no ɔwusu agyan bi sɛ abusua honi adeɛ hwɛ mmerɛbuo mu. Nkɔm hyɛ a ɛba ne nifa mu ne Yerusalem sɛ wɔn sisi adwanini a eburu ɔfasuo mmue ano wɔ kum mu mma ɛne nso osebo mu sɛ wɔn sisi adwanini a wɔde bɛburu apɔnkɛseɛ ngu epie nsisi ntua aban na ɛbɛyɛ wɔn sɛ nkɔntrɔ wɔ wɔn ani so waka ntankɛseɛ nanso ɔno deɛ ɔkae wɔn amumuyɔ sɛ wɔnkyi wɔn. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sii nie ɛsiane sɛ moma ɔkae mo amumuyɔ ma mo mmaraton da adie na wohunu mo bɔne mo nneyɔeɛ nyinaa mu nti na ɛsiane sɛ ɔkae mo nti wɔde nsa bɛkye mo. Na wo ɔbɔnefoɔ a watɔ Israel bɛnko a ne da aduru awiei amumuyɔ bere mu sɛ Awurade Nyankopɔn sii nie wayi abotitene no na wapɔn ahemotiri no yei deɛ abrɛ aseɛ no ɔbɛma so na deɛ ama soɔ no bɛbrɛ ase. Na neani na mɛdane no na yɛn nso rentena hɔ de bɛkɔ akɔsi sɛ deɛ atemmuo wɔ no bɛba na mede ama no. Na wo onipa ba hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn se amɔmfoɔ ne wɔn ahohorabɔ no ho nie. Na ka sɛ nkrantɛ a watwede rebekum wapɔ ho sɛ ɛni nam sɛ ɛnyɛ nyinanyinam ɛberɛ a ohunu ade huhuru ma wɔ na wɔrehyɛ wo nkɔntrɔ no ɔde wo bɛto abɔnefoɔ atofo a wɔn da aduro awieyɛ amumuyɔ bere mu no kɔn ho fa wo nkrantɛ sane hyɛ ne bɔha mu faako a wɔbɔɔ woɔ no woawoɔ asase so na mebu wo atɛn na mehwie m'abufuhyeɛ agu so mefite m'ani bere gya no mu atia wo na meyi wo ahyɛ mmarima atirimɔdenfoɔ a wonim sɛ yie ho nyansa no nsa wobɛdane wo gya aduane wo mogya bɛgu asase no mfimfini ɔrenkae wo bio na me Awurade na maka. Hesekiel ti 22. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba wobɛbu atɛn wobɛbu mogya kuro no atɛn ɛne ma no nhunu n'akyiwadeɛ nyinaa na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie kuro a ehwie mogya gu wɔ ne mu sɛ ne bere mmra na ɛyɔ abosomhuhuo fa de gu ne ho fi wo mogya a wohwie gu yie no mu na wodi so na wabosomhuhuo a woyɔɔyɛ no na wodi agu wo ho fi na wama wo na abɛn na woduru wo mfie mu ɛno nti mede wo ayɛ ahohoradeɛ ama amanaman ne fedie ama nsase nyinaa wɔn a wɔbɛn wɔ ne wɔn a wɔwɔ akyiri di wɔn ho fɛw sɛ die ne din ho agu fi na ne sakasaka yɛ dɔɔso. Hwɛ Israel bɛnpɔn no wɔ wɔn mu biara sɛdeɛ ne tumi teɛ sɛ obɛhwie mogya agu wo mu na wɔbɔ agya ne ɛna so mpekua wo mu na wodi ahɔhoɔ anim wɔhom wo mu awisiaa ne okunafoɔ so wobu ma kronkron ne animtia na wogu me home na ho fi nkontompofoɔ wɔ wo mu sɛ obɛhwie mogya agu na mepɔ so na wodidie wɔ wo mu na ahohoradeɛ na wɔyɔ no wɔ mfimfini wo mu woyi agya adagya so wo mu na wɔkɔ deɛ asakyima ama ne ho akum no ho na obi ne ne yɔnko yere yɛ akyiwadeɛ na obi gu n'ase ho fi aniwudie mu
wo mu na obi tu ne nua baa n'agya ba mɔnaa wo mu na wɔgyegye anadwodie sɛ wobɛhwie mu gya agu wogyegye mfentum ne nsiho na wode apɛmpɛnsie fa wo yɔnko so na me deɛ owura afiri me Awurade Nyankopɔn asɛm nie na hwɛ mebɔ me nsɛm w'ani berebereɛ mfa so a wonya ne wo mogya a ɛwɔ wo mu no ho wakoma betumi adi anaasɛ wo nsɛm bɛyɛ den na me ne wo bedie no me Awurade na maka na mɛyɔ na mɛbɔ wo apete amanaman mu na mapansam wo nsase so na mɛhye wo fi no koraa afiri wo mu na wo ho begu fi amanaman anim na woahu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba Israel fie ayɛ me dwetɛfi wɔn nyinaa yɛ fononoo mu kɔɔbere ne sanya ne dadeɛ ne sompi wɔayɛ dwetɛbini ɛno nti sei na Awurade Nyankopɔn seɛ ɛsiane sɛ mo nyinaa adanedane dwetɛfi nti hwɛ mereboa mo ano ahyia Yerusalem sɛdeɛ wɔboa dwetɛ ne kɔɔbere ne dadeɛ ne sompi ne sanya no fononoo mu fite ɛho gya mu ma no nane no saa ara na mɛboa mo ano m'abufuo ne m'anibere mu na mede mo ahyɛ mu anane mo na maka mo abom na masɔ mo ho gya m'anibere mu na moanane wɔ mu sɛ dwetɛ nane fononoo mu no saa ara na mobɛnane mu na moahu sɛ me ne Awurade a mɛhwie m'abufuhye agu mo soɔ no. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba ka kyerɛ no sɛ woyɛ asase a wɔntee ho na wɔma osuo ntɔ so abohoro da mu na adiyifoɔ atiri so pam wɔ so wɔte sɛ gyata a obubom tete ne hanam wodi akranam ɔfa ahonyadeɛ ne aboɔdenneɛ wɔma emu akunafoɔ dɔɔso wɔ so na asɔfoɔ bu me mmara so na wogu ma akronkronneɛ ho fi ɔma ne nsono akronkronneɛ ne adeɛ a ɛnyɛ akronkronneɛ na ɔnkyerɛ adeɛ a ɛho nteɛ ne deɛ ɛho teɛ no ntɛm sorosoroeɛ na wobu wɔn ani gu me home na so na wogu me ho fi wɔ wɔn mu ne mmapɔn a wɔwɔ soɔ no te sɛ mpataku a wɔtete hanam sɛ obɛhwie mogya aguo na wasɛe akra deɛ ɛbɛyɛ na wanya mfasoɔ bɔne adi na n'adiyifoɔ sra so hyerɛ ma wɔn ɔrehwɛ adehuhuo na wɔhyɛ wɔn kɔntorɔ ɔka sɛ sei na Awurade seɛ nanso Awurade nkasae asase no so nkurɔfoɔ di amim na wosi apempem na wɔho mmɔborɔni ne ohiani so na wosi wɔ hɔhoɔ apempem a ɛntene koraa na mehwehwɛɛ wɔn mu bi a ɔbɛgye ban anaasɛ obɛgyina tokuro mu m'anim ama asase no na mansɛe no nanso manhu obiara enti mehwie m'abufuhyeɛ agu wɔn so na madwerɛ wɔn anibere gya no mu na mede wɔn abrabɔ abua wɔn atifi Awurade Nyankopɔn asɛm ni. Hesekiel ti 53. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba mmaa baanu ɛna baako ma wɔ hɔ na ɔbobɔɔ aduaman Misraim wɔn mmabaabere mu na ɔbobɔɔ aduaman no ɛhɔ na wɔmiaa wɔn nufu na ɛhɔ na wɔkekaa wɔn mmabaabere mu mpokua na wɔn din ne ɔpanin no Ohora aseɛ ne mentomadan ne ne nua Oholiba aseɛ ne mentomadan wɔ ne mu na wɔyeyɛɛ me deɛ na wɔwoo mmabɛni ne mmamaa na wɔn din ne Samaria yɛ Ohola na Yerusalem yɛ Oholiba na m'akyi Ohola bɔɔ aduaman na n'ani beree n'adɔfo Asiriafoɔ a ɔba bɛpinkyɛn no ho ɔhyehyɛ bibintoma ntaadeɛ amradofoɔ ne mmakoma mmerante a wɔn ho yɛ fɛ nko ara ɔtete nteaseɛ naamu ne apɔnkɔ so na wɔde n'adwamammɔ kɔɔ wɔn so Asiriafoɔ a wasa mu ayi wɔn no nyinaa na wɔde wɔn a ne kɔn dɔ wɔn nyinaa wɔn abosom nyinaa gu ne ho fi nanso n'adwamammɔ a wɔde firi Misraim no wɔannyae ɛfiri sɛ wɔne no dae ne mmabaabere mu na ɔkekaa ne mmabaabere mu mpukua na wɔhwie wɔn adwamammɔ gu ne so ɛno nti mayi no ahyɛ n'adɔfo nsa Asiriafoɔ a n'ani beree wɔn no nsa wɔn a woyii n'adagya soɔ ɔfaa ne mmabɛni ne ne mmamaa na ɔno ara nso wɔde nkrante kum no na ɔyɛ ɔnɔkwa maamaa na wɔyɛ no n'atemudie n'ani nua Oholiba huni nanso ɔmaa n'ani berebere bɔne sene wɔ no na wɔmaa n'adwamammɔ sene ne nua no die n'ani beree Asiriafoɔ amradofoɔ ne mmakoma a ɔba bɛpinkyɛn no ɔhyehyɛ ntaadeɛ twom ɔtete nteaseɛ naamu ne apɔnkɔ so mmerante a wɔn ho yɛ fɛ ara nko na mehunu sɛ wɔgu ne ho fi
wɔn baanu nam ɔkwan koro so, na ɔmaa ne dwamaamo kɔɔ so, na wɔhunu mmarima a wɔakurukyire wɔn ɔfasuo ho. Kaldeafo mfoni a wɔde adukɔkɔɔ akurukyire, wɔde abɔsɔ abobɔ wɔn asene de abotire atentene abobɔ wɔn ti. Ɔhwɛ wɔn a wɔyɛ nnɔnkoni no ara nko, sɛ Babelfoɔ a wɔn awoɔ asase ne Kaldea no tie no. Ɛna wɔde n'ani hwɛɛ no, n'ani beree wɔn, na wɔsomaa abɔfoɔ ma ɔkɔɔ wɔn nkyɛn Kaldea. Na Babelfoɔ baa ne nkyɛn ne no bɛdae ɔdɔ so, na wɔde wɔn adwamaamo guu ne ho fi. Na wɔde wɔn guu ne ho fi no, ɔtetee ne kra firi wɔn ho. Na woyii n'adwamaamo adie na woyii n'adagya soɔ no, ɛna me kra tee ne ho firi ne ho, sɛdeɛ me kra tee ne ho firi ne nua no ho no. Na ɔmaa n'adwamaamo no dɔɔso ara de kaee ne mmabaaberɛ mu nna a ɔbɔɔ adwaman Misraim asase soɔ no. Na n'ani beree wɔn mpenafo a wɔn barima te sɛ mfunumu deɛ, na wɔn ahobaa te sɛ apɔnkɔ deɛ no. Na wo kɔn dɔɔ wo mmabaaberɛ mu aniwudeɛ, bere a wo mpokua nti Misraimfoɔ miamia wo nufu no. Ɛno nti Oholiba, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, merehanya a w'adɔfo atia wo, wɔn a wo kra ate ne ho afiri wɔn ho no. Na mehyia wɔn afiri mmaa nyinaa aba wo so, Babelfoɔ ne Kaldeafoɔ nyinaa, Pekodfoɔ, Soafoɔ ne Koafoɔ ne Asiriafoɔ a wɔka wɔn ho nyinaa, mmerante a wɔn ho yɛ fɛ, amradofoɔ ne mmakoma nyinaa, nnɔnkonini ne wɔn a wɔwɔ din, apɔnkɔsotefoɔ ara nko. Na wɔde akodeɛ ne nteaseɛ nam ne nkyimie ne aman asafo bɛba wo so, ahokatadeɛ ne ɛkyɛm ne dadeɛ kyɛ na wɔde bɛka wo ahyɛ mu ahyia. Na mede atemmuo bɛsi wɔn anim, na wɔbu wo atɛn wɔn atemmuo so, na mede me ninkuntwe bɛsa wo, na wɔne wo adi no w'ani berɛ so, wɔbɛtwitwa wo hwene ne w'aso. Na wo mu nkaeɛ bɛtotɔ nkrantaa no, wɔn a wɔbɛfa wo mmabani ne wo mmamaa akorɔ, na wɔde ogya ahye w'adeɛ a ɛbɛka akyiri. Na ɔbɛworɔ wo ho ntadeɛ, na watase wo nwenneɛ afɛɛfɛ no, na mɛma w'aniwudi atu atwa afiri wo ho ne w'adwamaamo a ɛfiri Misraim asase soɔ no. Na woamma w'ani so ankyerɛ wɔn, na woankae Misraim bio. Na sei na Awurade Nyankopɔn sie, hwɛ, mede wo hyɛ wɔn a wotane wɔn no nsa, ne wɔn a wo kra ate ne ho afiri wɔn ho no nsa. Na wɔne wo adi no wɔtane so, na wɔafa deɛ wo berɛ nyaeɛ no, na wɔagya wo adagya mu ne kwaterekwa, na wɔayi w'adwamaamo adagya so, ne w'aniwudeɛ ne w'adwamaamodeɛ nyinaa so. Ɔbɛyɛ wo yei, w'adwamaamo a wode dii amanaman no akyiri no nti, sɛ wode wɔn abosom huhuo agu wo ho fi, wo nuabaa no kwan so na wonam. Enti mede ne kuruwa bɛhyɛ wo nsa, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Wo nuabaa kuruwa a emu dɔ na emu trɛ no na wobɛnom. Dodoɔ a ebetumi adie no bɛdane asereseredie ne fidie, nsaborɔ ne awerɛhoɔ, ahodwire ne ahoyera kuruwa. Wo nuabaa Samaria kuruwa ne bɛyɛ wo ma, na wobɛnom, na wobɛfifim, na wobɛwe ne frɛ, na wobesunsuane wo nufu mu. Na me na maka, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ wo werɛ afiri me, na wato me atwene w'akyiri nti, wo nso soa w'aniwudeɛ ne w'adwamammɔdeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, wobɛbu Ohola ne Oholiba atɛn, ɛneɛ kyerɛ wɔn akyiwadeɛ, sɛ wɔasɛe awadeɛ, na mogya wɔ wɔn nsam, na wɔn abosom huhuo na wɔde asɛe awadeɛ, na wɔn mma a wɔwo maame no nso, wɔama wɔfa wo gya mu, ama wɔdi. Bio yei na wɔayɛ me, wɔgu me kronkronbea ho fi da no ara, na me home na nso wɔgu ho fi. Na wɔkunkum mama wɔn abosom huhuo a, ɔba me kronkronbea da no ara bɛgu ho fi. Na hwɛ, saa na wɔayɔ no me fie no mu. Na mpo ɔsoma maa ɔkɔhyiaa mmarima a ofiri akyirikyiri bae, na ɔsomaa abɔfoɔ maa ɔkɔɔ wɔn nkyɛn. Na hwɛ, ɔbae. Wɔn na wodwaree wo ho maa wɔn de adubere kekaa w'ani, na wode ahyehyɛdeɛ hyehyɛɛ wo ho, na wotenaa nnaeɛ a animu yɛ duro so. Na ɛpono a woatoɔ si w'anim, na wode m'aduhwam ne me ngo sisii so. Na asafo yiw a wɔn ho atɔ wɔn ho gyegyeegye wɔ mu, na wɔde nsabofoɔ firi ɛserɛ so bɛkaa mmarima a ofiri nnipa dodoɔ no mu no ho, na wɔde nkapo hyehyɛɛ wɔn nsa, na wɔde abotire afɛɛfɛ bobɔɔ wɔn. Ɛna mekaa no deɛ awaresɛyie ahodwo no ho sɛ, afei wɔde n'adwamammɔ no ara bɛbɔ adwaman. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn sɛdeɛ ɔkɔ ɔba adwamanfoɔ nkyɛn,
saa na ɔkɔɔ Ohola ne Oholiba mmaa ahohorafoɔ no nkyɛn. Na mmarima ateneneefoɔ na wɔde awaresɛefoɔ atemmuo ne mogyakaguofoɔ atemmuo bɛgu wɔn atɛn, ɛfiri sɛ wɔyɛ awaresɛefoɔ na mogya wɔ wɔn nsam. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mɛma asafo bi atu aba wɔn so, na mayi wɔn ama ahodwan ne ɔfom, na asafo no asi wɔn aboɔ, na wɔde wɔn nkrantɛ awowɔ wɔn. Wɔbɛkunkum wɔn mmabani ne wɔn mmamaa, na wɔde wogya ahye wɔn afie, na metwa aniwudeyɛ afiri asase no so, na wɔde abɔ mma nyinaa kɔkɔ, na wɔanwɔ mo ahohoradeɛ no bi, na wɔde mo ahohoradeɛ bɛgu mo so, na moasoa mo abosomhuguo no bɔne, na moahunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Hesekiel ti 29. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn afe ɛtɔ so 9, bosom ɛtɔ so 10 no da ɛtɔ so 10 no sɛ, Onipa ba, twerɛ da yi din da yi ara, Babel hene akyia Yerusalem da yi ara, na bu asomdwoe fie no bɛka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Fa ɛsɛn no si so, fa si so, na hwie nsuo nso gu mu, fa ne nankum nso gu mu, nankum pa nyinaa, srɛ ne basa, nnompa a ɛyɛ nyinaa na fa hyɛ mu ma. Fa nnwan mu wɔn a wɔyɛ no, na fa nyina hyehyɛ nnompe no ase ma no nhuru yie, na ne nnompe nso men wɔ mu. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, due mogya kuro, ɛsɛn a emu awe naakyene a ne naakyen mfiri ne mu, yiyi mu adeɛ, nankum, wɔntwe so ntonto, na ne mogya wɔ ne mu, waka agu ɔbotan kwaree so. Wɔnhwie angu fam, na wɔde dɔteɛ akata so. Deɛ ɛbɛyɛ na ahonya anibere na ama aweredie aba nti na memaa ne mogya agu ɔbotan pataa so a wankata so yi. Sɛ nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, due mogya hwie guo kuro. Me nso mɛma aseɛ ma boa dɔɔso, manyina nɔɔso, ma wogya no nɛre, manam no ho no, numuma no mpi na nnompe no nhye, nefa no hunu si nsrama no so. Deɛ ɛbɛyɛ na ne kɔbere adɔ, na emu adɔ kɔɔ, na emu fi no anane, na ne naakyen asa. Ɛho wɔ brɛ, nanso ne naakyen dodoɔ no mfi. Ogya mu na ɔmfa ne naakyen nkorɔ. Wo fi mu wɔ abusudeɛ, sɛ mɛtwi wo ho na ɛmfiri nti, wo ho renti mfiri wo fi no mu bio. De bɛkɔ akosi sɛ mɛma m'abufuhyeɛ adwo wo ho. Me Awurade na maka. Ɛbɛba na mɛyɔ, merennyae na merennodo ho, na merennu me ho, sɛdeɛ wakwan teɛ ne sɛdeɛ wo ne yɔɛ teɛ no, saa na wobɛbu wo atɛn. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hwɛ, merebɛbɔ wo de ayi w'ani adeɛ a ɛpɛ no afiri wo ho, na ntwa adwo, nsu, na ɛma wo nisuo nkyi, gu ahome kɔɔ mu, nni owufoɔ ho abooboo, fa ɔbotire bɔ wo ti, na fa wo mpaboa hyɛ wo nan, na nkata w'ano, na ni nnipa aduane. Na mekasa kyerɛ ɔman no anɔpa, na meyere wu anwummerɛ, na anɔpa no meyɔɔ sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Na nkurɔfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, worenkyerɛ yɛn adekode a yeinom a woreyɔ yi kyerɛ wɔ yɛn ho anaa? Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, kasa kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, meregu me kronkronbea ho fi, mo ahoɔden ahokyerɛ no, mo ani adeɛ a ɛpɛ ne mo kra adeɛ a ɛdɔ no, na mo mmabani ne mo mama a mogyaeɛ no bɛtotɔ nkrantaa no, na mobɛyɛ sɛdeɛ ma yɛ yi. Morenkata mo ano, na morenni nnipa aduane, na mo ahyehyɛdeɛ bɛbɔ mo ti, na mo mpaboa ahyehyɛ mo nan. Morentwa adwo, na morensu, na mobɛsɔne agu. Mo amumuyɔ mu, na moasisi apini akyerɛkyerɛ mo ho. Na Ezekiel ayɛ mo nsɛnkyerɛnneɛ, sɛdeɛ wayɔ yi nyinaa mobɛyɔ no bere a ɛbɛba mu no. Na moahunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Na wo, onipa ba, ɛda no ara, mɛgye wɔn nsɛm, wɔn ahoɔden, wɔn ahyehyɛdeɛ ho ahosɛpɛ, wɔn ani adeɛ a ɛpɛ ne wɔn kra adeɛ a ɛfie, wɔn mmabani ne wɔn mmamaa no. Da no ara na deɛ wafiri mu afiri bɛba wɔn nkyɛn, abɛma waso ateɛ. Ɛda no ara na wo ne deɛ wafiri mu afiri no ano bɛbue, na wobɛkasa, na worentɔre mu bio, na wobɛyɛ wɔn nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Hesekiel ti 25. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba,
yi w'ani kyerɛ amonfoɔ na hyɛ nkɔm tia wɔn na ka kyerɛ amonfoɔ no sɛ muntie Awurade Nyankopɔn asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esiane sɛ moka sɛ wie sɛ me kronkronbea ho agu fi ne Israel asase ho sɛ ayɛ afo ne Yuda fie ho nso sɛ wɔkɔ tukuro mu nti hwɛ mereyi wo ama apuoyɛfoɔ sɛ wɔmfa wo ni na wɔnkyere wɔn sraban wo mu na wɔnsisi wɔn tenabea wo mu wɔn na wobedi waba na wɔn ara anom wo nufusuo na mede raba bɛyɛ yoma adan na amonfoɔ asase ayɛ nnwan butubea na mohunu sɛ mene Awurade na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esiane sɛ wɔabɔ wo nsɛm na wode wo nan apempem fam na wahantan nyinaa mu wama wakoma atɔ wo yam Israel asase ho nti hwɛ meretene me nsa atia wo na mede wo ayɛ amanaman asadeɛ na metwa wo afiri aman mu na asɛe wo afiri nsase mu na madwerɛ wo na woahunu sɛ mene Awurade sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esiane sɛ Moab ne Sel ka sɛ hwɛ Yuda fie ayɛ sɛ amanaman nyinaa nti hwɛ merebue Moab nkyɛn mu afiri nkuro no so nkuro a ɛdeda n'ahyeɛ ho so asase a ɛyɛ no Bet Yesimot Baamiel de kɔka Kiriataim mede mama apuoyɛ ma apae amonfoɔ deɛ no so na mama wafa adi wɔn so deɛ ɛbɛyɛ na wankae amonfoɔ bio aman mu na mɛyɔ Moab mu atemmudeɛ na wɔhunu sɛ mene Awurade sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esiane sɛ Edom atɔ Yuda fie so werɛ na wɔde so paa ara na watɔ wɔn so werɛ no nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie mɛtene me nsa atia Edom na matwitwa emu nnipa ne afieboa na mayɛ no afo afiri Timan na watotɔ nkrantaa no akɔduru Didan na mede me man Israel nsa bɛwie mawerɛtɔ Edom so na ɔne Edom adi no mabufuo ne m'anibere so na wɔhunu mawerɛtɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esiane sɛ Filistifoɔ atɔ ne so werɛ na wɔde ɔkra mu ahi atɔ wɔn ho werɛ sɛ ɔde daa ɔtane bɛsɛe wɔn no nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ meretene me nsa atia Filistifoɔ na matwa Keretifoɔ no na masɛe deɛ aka mpoano no na mede abufuhyeɛ kɛse bɛtɔ wɔn so werɛ na me werɛ a mɛtɔ wɔn soɔ no mu wɔhunu sɛ mene Awurade. Hesekiel ti 26 na afe a ɛtɔ so 12 bosome no da edi kan no Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba esiane sɛ Tiro ka Yerusalem ho sɛ wie wɔbubu aman no pono no ɛbɛdane aba me nkyɛn mɛyɛ ma ɛno ayɛ amanfo nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ mene wanya Tiro na mede amanaman bebree bɛba wo so sɛdeɛ ɛpo de n'asorɔkye reba no na wabɛsɛe Tiro afasuo na wabubu n'aban atentene no na mɛpra ne dɔteɛ afiri mu na mayɛ no ɔbotan kwawee ɛbɛyɛ asɛw hatabea ɛpo mu na me na maka Awurade Nyankopɔn asɛm nie na ɛbɛyɛ amanaman asadeɛ na ne mmamaa a ɛwowɔ asase soɔ no wɔde nkrante bi kuku wɔn na wɔhunu sɛ mene Awurade na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ mede Babel hene Nebukadreza ahene mu hene no mefiri atifi fam ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ne asafo ne dɔm bebree mereba Tiro so wo mmamaa a ɛdeda asase soɔ no wɔde nkrante bi ku wɔn na wasi wo ho aban na wato wo ho pie na wama ɛkyɛm so ahyia wo na wɔde ne burie adeɛ asisi w'afasuo ho na wɔde n'akodeɛ adwiri w'aban atentene na pɔnkɔ dodoɔ nti wɔn tutuo bɛkata wo so apɔnkɔfoɔ ne nkyimiiɛ ne nteaseɛnam gyegyeegye nti na w'afasuo bɛwosowosoɔ bere a ɔrefa w'apon kɛseɛ mu aba mu sɛ ɔreba kuro a wabu mu afa mu no ɔde n'apɔnkɔ ntɔte bɛtiatia wo mmorɔ no nyinaa so ɔde nkrante bi kunkum wo nkurɔfoɔ na wobɛsum w'ahoɔden adum no agu fam na wɔde w'ahonyadeɛ bɛyɛ asadeɛ na w'afonfom w'adwadeɛ na w'aburi w'afasuo na wɔadwiri w'anigyeɛ afie na watoto w'aboɔ ne wo nnua ne wo dɔteɛ agu nsuo mu na mɛma wo dwontoɔ huu yɛ agyae na w'asɛnkuo ne nso ɔrenti bio na mɛyɛ wo ɔbotan kwawee wobɛdane asɛw hatabea
ɔrenkyekyere wo bio, na me Awurade na maka, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Tiro nie, ɛnyɛ wahwe ase huuyɛ, watɔfoɔ apenepene, kuma wo kunkum mmea wɔ wo mu nti na nsupa bɛwosow soɔ. Na ɛpo so abrɛmpɔn nyinaa refiri wɔn adwa so esianesane, na wɔyiyi wɔn musuo, na wɔaworɔworɔ wɔn kyiri mu ataadeɛ, na wɔfira ahopopoɔ atenatena fam, na wɔn ho apopo bere nyinaa mu, na wɔn nti wɔn ho adwiri wɔn, na wɔbɛtwa wɔn ho kwadwom aka akyerɛ wo sɛ, ei, sɛdeɛ wɔasɛ yɛ nie, wo a ɛpomufoɔ bɛtena wo mu, kuro a ɔkamfo a ɛyɛ den wɔ po mu. Ɛno ne emufuo a wɔma wɔn ho ba emufuo nyinaa soɔ no. Afei nsupɔ ho bɛpopo wahwe aseɛ da no, na nsupɔ a ɛwɔ po mu no akoma atu wɔ wieyɛ ho. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ meyɛ wo akurɔfo sɛ nkuro a ɔntena mu bio, sɛ mede ebunu me ba wo so, ma nsuo bebree bɛkata wo so a, mede wo bɛsane aka wɔn a wɔsane kɔ amena mu no ho, akɔtete nkyerɛdɛn nkurɔfoɔ no nkyɛn, na mama watena fam asase so, deɛ hɔ yɛ amanfo firi tete nkyerɛdɛn no, wɔn a wɔsane kɔ amena mu no nkyɛn, deɛ ɛbɛyɛ na ɔrentena wo mu bio. Na mɛyɛ animuonyam ne ateasefo asase so, ade a ɛyɛ hu na mede wo bɛyɛ, na ɔrentena hɔ bio, na obisa w'akyiri kwan a ɔrenhunu wo da biara da bio, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 27. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba, twa Tiro ho kwadwom, na ka kyerɛ Tiro sɛ, wo a wote ɛpo aboboa no, aman batani a wokɔ nsupɔ bebree soɔ, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Tiro, wo deɛ, woka sɛ, me na me ho wie fɛyɛ, wahyeɛ wɔ po mfimfini, wabantofoɔ awie wo fɛyɛ, Sinel pepea na wɔde pempam wahyɛn afasuo, Lebanon ntweneduro na wɔfa de yɔɔ wahyɛn mu nnua, Basan adum na wɔde yɔɔ watabon, wɔyɔɔ no asonsen mango a ɛhyehyɛ kwabɔkoro nnua a efiri Kitim nsupɔ mu, nwura a wakyere mu a efiri Misraim yɛ wo mframatoma a ɛyɛ wo frankaa, bibitoma ne ntoma a ɛbere dum a efiri Elisa nsupɔ mu yɛ wo nkatasoɔ. Sidonfoɔ ne Awadfoɔ yɛ wakwamfoɔ, wɔnyansafoɔ wɔ wo Tiro no ara mu. Ɔne wahyɛn kwankyerɛfoɔ, Geba mpanin ne emu anyansafoɔ nso wɔ wo mu repempam wagoago. Ɛpo so ahyɛn nyinaa ne wɔn hyɛn mufoɔ wɔ wo mu di w'adwadeɛ ho sesadwa. Persia ne Lydia ne Put wɔ wo dɔm mu yɛ wakɔfofoɔ. Wɔde kyɛm ne dadeɛ kyɛ sensɛn wo mu, wɔn na wɔn mma a wɔnim bɛɛ nyam. Awarefoɔ ne wo dɔm wɔ afasuo so hyia, na Gamadfoɔ wɔ w'aban atentene mu, wɔde wɔn akyɛm sensɛn w'afasuo ho hyia. Wɔn na wɔn mma a wɔn ho ɔfɛ wie yieyɛ. Tarsis ne w'adwadifoɔ, w'adeɛ nyinaa dodoɔ nti, dwetɛ, dadeɛ, senya ne som pii na wɔde bɛsesa wo hɔ adeɛ. Yawan, Tubal ne Mesek ne wo di dwa, nipa akra ne kɔbere adeɛ na wɔde gye w'adwadeɛ. Togama fie na wofiri di apɔnkɔ ne apɔnkɔfoɔ ne mfunumu pɔnkɔ ba de bɛsesa wo hɔ adeɛ. Dedan ma ne wo di dwa, nsupa bebree so na wɔn nsa ano adwadeɛ korɔ. Asɔnsen muamu ne duaboɔ nnua na wɔde betua wo ka. Syria ne wo di dwa, w'adeɛ a woyɔɔyɛ no dodoɔ nti. Nsramaboɔ, ntoma a ɛbere dum ne nkyerɛmu ne nwurapa ne bota ne nkyenema na wɔde bɛsesa wo hɔ adeɛ. Yuda ne Israel asase ne wo di dwa. Minita yio ne krakas ne ɛwoɔ ne ngo ne ane ne duham na wɔde gye w'adwadeɛ. Damasko ne wo di dwa, w'adeɛ a woyɔɔyɛ no dodoɔ so, ahodeɛ nyinaa dodoɔ nti. Wɔde Helbon bobisa ne nnwan fitaa ba. Redan ne Yawan firi Yusab ne wo di nsesa dwa. Dadeɛ a wabɔ, bɛwi nnua ne metire yɛ wɔn nsesa adeɛ. Dedan de apɔnkɔtoma a wɔtena so ne wo di dwa. Arabia ne Kedar abrempɔn nyinaa yɛ wɔn nsa ano adwadifoɔ. Nnuamaa ne adwanini ne mpapodwa na wɔne wo die. Seba ne Rama abatafoɔ ne wo di dwa. Wɔde nnuhwam nyinaa mu titire ne aboɔden aboɔ nyinaa ne sika ne wo bedi nsesa dwa. Haran ne Kane ne Eden, Seba abatafoɔ, Asor, Kilmad ne wo di dwa. Wɔn na wɔyɛ w'abatafoɔ ntoma afeefee mu.
bibitoma ne nkyeremu musuo mu ne asaawa a wafura ademudeɛ nhoma a wafura na wakyinkyim wɔde gye wo adwadeɛ Tarsis ahyɛn no ne wakɔntufoɔ di wadwadie mu akɔneaba na wayɛ ma na w'anim abɛnyam sɛ wɔ ɛpo hodoɔ no mfimfini akwanfoɔ no de wo kɔ nsuo bebree mu ɛpoyɛ mframa bobɔ wɔ ɛpo hodoɔ no mfimfini wade dodoɔ ne wade tɔnneɛ wɔn nsesa adwadeɛ wahyɛn mufoɔ ne wahyɛn kwankyerɛfoɔ wo mu agwaago pempamfoɔ ne wadwadeɛ sesafoɔ ne wo mu akofofoɔ nyinaa ne wasafoɔ a wɔwɔ wo mu nyinaa ɔbɛtotɔ bosonopoyam wahwe ase da no mu wahyɛn kwankyerɛfoɔ nteamu ne ma mpoano asase wosowoso na wɔn a wɔkurakura atabon nyinaa ahyɛn mufoɔ puani kwankyerɛfoɔ nyinaa fifiri wɔn ahyɛn mu sanisani begyinagyina fam na wo so na wɔmema wɔn ne soɔ na wɔteɛ mu yɛayade dɔte egugu wɔn atifi yantam nson mu na ɔbobɔ tikwa ma wo firifira eituma na wɔde ɔkra awerɛhoɔ ne agya adwitwire yɛ a yɛsoma wo na wobetwa wo ho kwadwom wɔn adwitwa no mu ato wo ho dwom sɛ hwan na wɔte sɛ Tiro a wama no asɛe ayɛ din ɛpo mu yi wɔdwadeɛ firi po nyinaa mu baeɛ no wode maa aman bebree mee w'ahonyadeɛ ne wɔdwadeɛ dodoɔ na wode maa asase so ahemfo nyaa wɔn ho afei a wabɔ wo afiri ɛpo ani de wahyɛ nsudonkodonko mu yi wɔdwadeɛ ne wasafo a ɛwɔ wo mu no nyinaa atotɔ nsuo no aman nyinaa wɔnti wɔn ho dwiri wɔn na awɔsen gu wɔn ahemfo so wɔn anim akusa aman mu adwadifoɔ bɔ wo so hwɛma hwehwee wapɛtu asɛn na woni hɔ bio de bikosi daa. Hesekiel ti 28 na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba ka kyerɛ Tiro manpanin sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie ɛsiane sɛ wakoma ma ne ho soɔ na wo se meyɛ onyame enyame dwa so na metie ɛpo mfimfini nanso woyɛ onipa na wonyɛ onyame na woyɛ wakoma sɛ onyame akoma hwɛ woyɛ onyansafoɔ sen Daniel ahuntasɛm biara ankyɛne wo onyansa ne wo nhunumu nso na wanya ade afa na wanya sika ne dwetɛ egu akoradeɛ mu onyansa dodoɔ ne wadwadie na wode ama wade adɔɔso na wade no nti wakoma ehuhu enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie ɛsiane sɛ wayɛ wakoma sɛ nyame akoma nti hwɛ mede ananafoɔ mereba wo so amanaman mu aniɛdenfoɔ na wabɛtwetwe wɔn krantɛ atia wo nyansa ahoɔfɛ no na wagu wo hyerɛn ho fi amana mu na wɔde wo besane akorɔ na wɔwu atɔfoɔ wuo ɛpo mfimfini ka na wobɛka sɛ onyame ne me deɛ wokum wɔ no anim na wo deɛ woyɛ onipa na wonyɛ onyame deɛ wohwere wo mu no nsɛm momonotofoɔ wuo na wobɛwuo ananafoɔ nsɛm na me na maka Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba twa Tiro hene ho kwadwom na ka kyerɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie wo deɛ wo ne abɔde afɛɛfɛ mu deɛ ɔyɛ nyansa ahyɛ wo ma w'ahoɔfɛ di mu Nyankopɔn turo edin mu na woteɛ abɔden aboɔ nyinaa yɛ wo nkata ho bogyanamboɔ akrateboɔ ne bɔwerɛboɔ sikabereɛboɔ apopobibireboɔ ne ahwehwɛboɔ hoaboɔ nsramaboɔ ne ahahammonoboɔ ne sika wo mpintin ne bɔma asom w'anim ɛda a wɔbɔɔ woɔ no na wosiesieyɛ woyɛ kerubɔ a wasra no a wɔkata soɔ na mede wo sii hɔ Nyankopɔn bepɔ kronkron no so na wowɔ ogya abɔ ntɛm na wo nenam wodii mu w'akwan mu firi da a wɔbɔɔ woɔ ara de kosii da a ohunu wo mu abusudeɛ no wadwadie dodoɔ nti na wɔde amimgye hyɛ wo mu ma na woyɛɛ bɔne na migu wo ho fi firi Nyankopɔn bepɔ no so na mesɛɛ wo kerubɔ a wokata soɔ firi ogya aboɔ no ntɛm w'ahoɔfɛ nti wakoma ahuhuru wasɛe wo nyansa ne wo hyerɛn mato wo atwene fam mede wo ato ahemfo anim sɛ ɔnhwɛ wo wɔ mumuyɔ dodoɔ so wadwadie busudie mu wagu w'akronkronneɛ ho fi enti mama ogya afiri wo mu na ahye wo na madane wo nso asase so wɔn a wɔhwɛ wo nyinaa anim wɔn a wo ni woɔ aman mu nyinaa wɔn ho bɛyɛ wɔn ahodwiri wapɛtu asɛe na woni hɔ bio de kusi daa. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba dane w'ani kyerɛ Sidon na hyɛ ne ho nkɔm na ka sɛ
sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mene wo anya Sidon, na menya wo mu animuonyam. Na sɛ meyɛ ne mu atemmudeɛ, na meyi ne mu kronkronyɛ adi a, wɔahu sɛ mene Awurade. Na merema owuyadeɛ aba ne mu, na mogya agu ne mmorɔno so, na apirafoɔ atoto ne mu. Nkranta a ɛfiri mman nyinaa bɛba no so no ano, na wɔahu sɛ mene Awurade. Na kasaa a ɛwɔ onipa, ne hwerɛmo a ɛyɛ yare nka hɔ ma Israel fie bio. Mfiri wɔn a wɔtwa wɔn ho ahyia a wɔbu wɔn animtia no nyinaa mu, na wɔahu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ menya boa Israel fie no firi aman a wɔapete wɔn mu no mu a, meyi me kronkronyɛ adi wɔ wɔn mu amanaman no ani so, na wɔbɛtena wɔn asase a mede maa m'akoa Yakob no so. Na wɔbɛtena so dwoodwoo asi adan ayɛ bobinturo, na wɔatena ase dwoodwoo, ɛfiri sɛ mɛyɛ atemmudeɛ wɔn a wɔtwa wɔn ho ahyia bu wɔn animtia no nyinaa mu, na wɔahunu sɛ mene Awurade, wɔn Nyankopɔn. Hesekiel ti 29. Afe a ɛtɔ so 10 no, bosom a ɛtɔ so 10 no, da a ɛtɔ so 12 no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, dane w'ani kyerɛ Misraimhene Farao na hyɛ nkɔm tia no ne Misraim nyinaa. Kasa na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mene w'anya Misraimhene Farao, asubo akɛseɛ a wɔda ne subɔntene mu a wɔka se, mesubɔntene wɔ me ara na meyɔɔ me faeɛ, na mede nkɔtɔkoro bɛwura w'afono mu, na mama wɔ subɔntene mu mpataa afemfa w'abena ho, na matwe wo afiri wɔ subɔntene mu aba ne wɔ subɔntene mu mpataa a ɛfemfam w'abena ho no nyinaa. Na mɛto wo atwene ɛserɛ so, wo ne wɔ subɔntene mu mpataa nyinaa. Ɛserɛ petee ani na wobɛtɔ, ɔrentase wo na ɔremmoa w'ano. Asase so mmoa ne wiem nnomaa na mede wo bɛyɛ wɔn aduane, na Misrifoɔ nyinaa bɛhunu sɛ mene Awurade. Esiane sɛ woyɛ nkyɛnkyɛn mapoma ma Israel fie, ɔsɔ wo nsa mu a, wobuka suane wɔn mmati nyinaa, na wɔtwerɛ wo a, wobu ma wɔn sisi nyinaa hinhim. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mede nkrantɛm reba wo so, na matwitwa wo mu nnipa ne mmoa, na Misraim asase adane afoɔ, na ɛso ada mpan, na wɔahunu sɛ mene Awurade. Esiane sɛ woka se, asubɔnten no wɔ me, na me ara na meyɔɔyɛ. Enti hwɛ, me ne wo ne wɔ sutene hodoɔ no anya, na mɛyɛ Misraim asase no afoafo, amanfo ne ahodwiridie, ɛfiri Sini abantenten ho akosi Etiopia hyeɛ so tɔn. Onipa nan remfa so, na aboa nan remfa so, na ɔrentena so mfirihyia 40. Na mɛyɛ Misraim asase pasaa, nsase a ayɛ pasaa mu, na ne nkuro ada mpan wɔ nkuro afoafo mu, mfirinhyia 40. Na mɛbɔ Misraim apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu nsase so. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mfirinhyia 40 awieɛ no mɛboa Misraim ano afiri aman a mabɔ wɔn apete hɔ no mu. Na mede Misraim nomum no asane aba, na mede wɔn aba Patros asase so bio, wɔn asase a wofiri soɔ no so, na wɔayɛ ahenni a abrɛ aseɛ wɔ hɔ. Ɛbɛyɛ ahenni mu die abrɛ aseɛ, na ɛremma ne ho so bio wɔ amanaman so, na mɛma wo so na wɔani amanaman so bio, na ɛrenyɛ Israel fie anidasoɔ bio. Na sɛ wɔdane wɔn ani di wɔn akyiri a, ɛbɛma makae wɔn amumuyɔ, na wɔahunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Na afe a ɛtɔ so 27 no, bosom a ɛdi kan no da a ɛdi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, Babelhene Nebukadnezar maa ne dɔm som Tiro ɛsom kɛseɛ. Ɛtifi nyinaa pepae, na metire nyinaa ho worɔworɔe, nanso akatua biara ɛmfiri Tiro anka ɔno ne ne dɔm nsa, som a wɔsomyɛ no so. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mede Misraim asase merema Babelhene Nebukadnezar, na wasoa n'asafo yuu akɔ, na wafa n'asadeɛ, na wafom n'afomfadeɛ afa, na ayɛ ne dɔm no akatua. Na paadeɛ a wɔsom ho no ano na mede Misraim asase bɛma no, ɛfiri sɛ ɔyɔ maa me, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛda no na mɛma abɛn bi afifiri ama Israel fie, na wo na mɛma wo kwan na wɔabue w'ano wɔ wɔn mu, na wɔahunu sɛ mene Awurade. Hesekiel ti 30. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Montwa agyaadwo, ao ɛda no, na ɛda no abɛn ama Awurade. Mununkum da, ɛbɛyɛ amanaman bere,
na enkrante bɛba Misraim so, na enketenkete akuta Ethiopia, ɛberɛ a ɛprafoɔ retotɔ Misraim, na ɔrefa emu asafo yuu akoro, na ɔredwiri ne nnyinasoɔ no. Ethiopia ne Put ne Lydia ne afrafrafoɔ dɔm nyinaa ne Kub ne apam asase no sofoɔ ne wɔn bɛtotɔ nkrantaa no. Sɛ Awurade sie nie, wɔn a wokura Misraim mu bɛtotɔ, na n'ahoɔden ahantan no abrase, ɛfiri Sin abantenten ho, ɔbɛtotɔ nkrantaa no. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na wɔayɛ pasaa nsase a ayɛ pasaa mu, na ne nkuro afra nkuro afoafo mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade, bere a meresɔ wogya Misraim, na wɔasɛe n'aboafoɔ nyinaa no. Ɛda no, abɔfoɔ bɛfiri m'anim afiri adi ahyɛne mu, akɔma Ethiopia ɛwɔ hɔ anibia na nsoɔsoɔ no abɔbirim, na ehu bɛba wɔn mu sɛ Misraim da no. Na hwɛ, ɛreba. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mede Babelhene Nebukadnezar nsa betwa Misraim asafo yuu no so. Ɔno ne man a ɛka ne ho no, amanaman yɛn ne ɛdenfoɔ no, wɔde wɔn reba abɛsɛe asase no, na wɔatwetwe wɔn nkrantɛ atia Misraim, na wɔde atɔfoɔ ahyɛ asase no ma, na mɛma nsubɔntene no awewe, na matɔn asase no ahyɛ abɔnefoɔ nsa, na mede ananafoɔ nsa mayɛ asase no ne ne mayɛ pasaa. Me Awurade na maka. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mɛsɛe ahoni huhuo no, na mɛtwa abosom huhuo no so afiri Memphis, na ɔbrempɔn remfiri Misraim asase so mma bio, na mɛma ehu aba Misraim asase so, na mɛyɛ Patros pasaa, na masɔ ogya Soan, na mayɛ atemmudeɛ wɔ Non, na mehwie m'abufuhyeɛ agu Sin, Misraim aban a ɛyɛ den no so, na Non asafo yuu no metwa toɔ, na mɛto Misraim mu gya. Sin behunu ayayadeɛ, na wɔde Non bɛma wɔbu afam, na Memphis behunu ahohiahiafoɔ awia. Ɔn ne Pi-Beset mmeranteɛ bɛtotɔ nkrantaa no, emutifoɔ akɔ nnommumfa mu. Tehaf ne His nso, ɛda no bɛduru sum, sɛ merebubu Misraim kɔnnua wɔ hɔ, na n'ahoɔden ahantan to betwa wɔ ne mu, na mununkum bɛkata no so, na ne mmammaa akɔ nnommumfa mu, na mɛyɛ atemmudeɛ Misraim, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na afe a ɛtɔ so 12 bosomi a edi kan no da ɛtɔ so 9 no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, Misraim hene Farao basa no mabu, na hwɛ, wɔn kyekyere sɛ ɔresa, sɛ wɔde ntomaban rekyekyere so, sɛ wɔde rema emu ayɛ den, na atumi asɔ nkrantɛ mu. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, me ne Misraim hene Farao anya, na merebubu n'abasa no, deɛ ɛyɛ den ne deɛ abuo no, na mama nkrantɛ no afiri ne nsa atɔ fam, na mɛbɔ Misraim apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu nsase so, na mɛhyɛ Babel hene abasa den, na mede ne nkrantɛ ahyɛ ne nsa, na mebubu Farao abasa, na wapenepene ɔtɔfoɔ penee n'anim, na mɛma Babel hene abasa ayɛ den, na Farao abasa agu fam, na wɔhunu sɛ me ne Awurade, sɛ mede me nkrantɛ merehyɛ Babel hene nsa, na watene Misraim asase so, na mɛbɔ Misraim apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu so, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Hesekiel ti 31. Na fi ɛtɔ so 12 no, bosomi ɛtɔ so 3 no da edi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ka kyerɛ Misraim hene Farao ne n'asafo yuu no sɛ, wote sɛ hwan, wo kɛseyɛ mu, hwɛ, Asiria yɛ Lebanon so twe ne duro, ne mman fɛɛfɛ, na hahan kusu a ɛma nwunu, na ɛkorɔ nsronsoron a ne ntɛntɛn noa wɔ mununkum ntam. Nsuo maa no yɛ kɛse, ebunu maa no korɔnee, ne nsutene sini twaa ne mfuo ho hyiae, na ɛde ne nsuka kɔɔ wura mu nnua nyinaa ho. Enti ɛkorɔ nsronsoron sene wura mu nnua nyinaa, ne mman akɛseɛ woware atentene. Nsuo dodo a enyaeɛ a ɛpaapae nkorabata no nti, ne mman frɔmfrɔm no mu na ewiem nnomaa nyinaa yoyɔɔ aprebuo, na ne mman akɛseɛ no ase na ewura mu mmoa nyinaa wowoo wɔn mma, na n'ase nwunu mu na amanaman akɛseɛ nyinaa tenaeɛ. Na ne ho yɛ fɛ, ne kɛseyɛ mu, ne mman tentene yɛ mu, efiri sɛ na ne nhini wɔ nsuo bebree ho. Ntwenedwo ankyɛne no wɔ Nyankopɔn turo mu, na pepea nnua enti sɛ ne mman frɔmfrɔm no, na kyɛnkyɛn enti sɛ ne mman akɛseɛ. Dua biara ne Nyankopɔn turo mu a na ɛsɛ no n'ahoɔfɛ mu. Mede ne mman dodoɔ yɛɛ no fɛɛfɛ maa ɛdi nnua a ɛwɔ Nyankopɔn turo mu no nyinaa ani beree no.
Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ ɛwaree ne kron mu na oyii ne ntɛntɛn no akɔ omununkum mu na n'akoma huhuruiɛ na hantan mu nti, mede ne hyɛ amanaman tumfoɔ nsa, die na wɔne no diiɛ, na bɔnefo sɛm nti na mituu no. Na ananafoɔ, amanaman mu aniɛdenfoɔ tuu no gui, na wogyaa no hɔ. Bepɔ so ne mmɔnhwa nyinaa mu na ne man guguo, na ne man akɛseɛ no bubui wɔ asase so nsubɔnhwa nyinaa mu. Na asase so aman nyinaa firi ne nwunu mu sane kɔɔ gyaa no hɔ. Yidutan a ɛda fam no so na ewiem nnomaa nyinaa sisie, na ne man akɛseɛ no so na n'awura mu nyinaa wɔ. Ɛyɛɛ saa na nsuo ho nnua nyinaa mu biara ama ne ho so. Ne kron nti na ɛnyiyi ne ntɛntɛn no wɔ mununkum mu, na wɔn atumfoɔ ama wɔn ho so anyina wɔn ahantan mu. Wɔn a wɔnom nsuo nyinaa ɛfiri sɛ na wɔde wɔn nyinaa ama wɔwuo akɔ asase ase tɔn. Nnipa ma mu akɔ wɔn a wusane kɔ amana mu no nkyɛn. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, da a wusane kɔɔ asamado no, memaa aboobɔɔdie bae, ne nti memaa ebunu so katae, na misii ne nsubɔntene ano, na wusankaa nsuo bebree no. Na memaa Lebanon fraa ne so bere si tum, na ne nti ewura mu nnua nyinaa botoe, na hwease gyegyeegye so memaa amanaman wosoe. Bere a mereduru no akɔ asamado aka wɔn a wusane kɔ amena mu no ho no, na edi nnua nyinaa, Lebanon ade a wɔayi a ɛyɛ no, wɔn a wɔnom nsuo nyinaa botoe asase ase. Wɔn nso a wɔyɛ ne basa a ɔte n'ase nwunu mu, amanaman mu no, wɔne no sane kɔɔ asamado kɔɔ nkrantaa no atɔfoɔ nkyɛn. Hwan na wosɛ no saa? Animuonyam ne kɛseyɛ mu, edi nnua mu. Nanso wɔde wo ne edi nnua no bi sane akɔ asase ase. Momonotofoɔ mu na wobɛda, nkrantaa no atɔfoɔ nkyɛn. Faro ne n'asafo yiw nyinaa nie, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 32. Na afe a ɛtɔ so 12 no, bosomi a ɛtɔ so 12 no, da a edi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, twa kwadwom ma Misraim hene Faro, na ka kyerɛ no sɛ, amanaman mu gyataburuwa ho na wɔde wo toeɛ. Enso wo deɛ, woyɛɛ sɛ ɛpo mu osubua, na wohuri firi wo nsubɔntene no mu, na wode wo nan nu nsuo no mu ho no wɔn nsubɔntene. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mede m'asɛw bɛtrɛ wo so, aman bebree asafo mu, na wɔde me boa ayi wo aforo aba. Na mɛto wo atwene fam, na mato wo agu ɛsrɛ ni, na mama ewiem nnomaa nyinaa abesisi wo so, na mama asase nyinaa so mmoadoma adi wo nam amen. Na mede wo nam bɛto mmepɔ so, na mede wo funu ahyɛ mmɔnhwa ma, na mama asase no anom wo nsuo a ɛfiri wo mogya mu akɔduru mmepɔ ho, na wahyɛ nsubɔnhwa no mama. Na sɛ medum wo sɛ kanea a, mɛkata wo soro, na mama ne nsoromma abiri tum. Mede mununkum bɛkata wo wiani, na ɔsrane renhran. Mɛma ɔsoro nkani a ɛhyerɛn abiri wo so, na mama esum aduru w'asase so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mɛhuru aman bebree akoma, bere a mede wo bɔ bɛba amanaman mu, nsase a wonim soɔ no soɔ. Na mɛma wo ho ayɛ aman bebree ahodwiri, na wɔn ho ama wɔsen agu wɔn ahemfo so bere a mehunhun m'afenaa wɔn anim no, na wɔn ho bɛpopo bere nyinaa mu. Wɔn nyinaa kra maako maako nti, wahwe aseɛ da no so. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, Babel hene nkrante bɛba wo so, na mmarima nkrante na mede bɛma w'asafo yiw no atotɔ. Amanaman mu aniɛdenfoɔ ne wɔn nyinaa, na ɔbɛsɛe Misraim ahantan, na wadwerɛ n'asafo yiw nyinaa. Na mɛdwerɛ n'afieboa nyinaa afiri nsuo akɛseɛ no ho, na onipa nan rema no nhono bio, na afieboa ntɔte rema no nhono bio. Ɛno na mɛma wɔn nsuo ani agyene, na mama wɔn nsubɔntene asene sɛ ngo, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛberɛ a mɛma Misraim asase ayɛ afono, na asase no ada, na mayɛ ho mpan no, ɛberɛ a mɛkum wɔn a wɔte soɔ no nyinaa no na wɔbɛhunu sɛ mene Awurade. Kwadwom a wɔde bɛsu no nie, amanaman mama de bɛsu no, wɔde bɛsu Misraim ne n'asafo yiw nyinaa, Awurade asɛm nie. Na afe a ɛtɔ so 12 no, bosome no ara da a ɛtɔ so 15 no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba,
twa Misrim asafo yusu adwo na ma wɔne amanaman atumfoɔ mama insane nkɔ fɛmfɛm asase so enka wɔn a wosane kɔ amenamu no ho. Hwan na wosene no ahoɔfɛ sane na da momonotofoɔ nkyɛn nkranta no atɔfoɔ mu na wɔbɛtotɔ wɔde no ama nkrante montwe ɔno ne n'asefoɔ yu nyinaa nkɔ na mmarima mu atumfoɔ ne n'aboafoɔ firi asamado ka kyerɛ no sɛ momonotofoɔ a wɔde nkranta akuku wɔn no esane deda hɔ ɛhɔ na Asiria ne n'asafo nyinaa wɔ wɔn adam ne twa ne ho hyia wɔhwere wɔn nyinaa mu wɔatotɔ nkranta no wɔabɔ ne da wɔ amena mu tɔn na n'asafo atwa ne damena ho ahyia wɔhwere wɔn nyinaa mu wɔatotɔ nkranta no wɔn a woyii nnipa hu ateasefo asase soɔ no ɛhɔ na Elam ne n'asafo yiw nyinaa wɔ wɔn adamena atwa ne ho ahyia wɔhwere wɔn nyinaa mu wɔatotɔ nkranta no momonotofoɔ a wɔsane kɔ asase ase tɔn a woyii nnipa hu ateasefo asase soɔ no na wɔne wɔn a wosane kɔ amena mu no asoa wɔn ahohora atɔfoɔ mu na wɔato ne mpa n'asafo yiw no nyinaa mu wɔn adamena atwa ne ho ahyia wɔn nyinaa yɛ momonotofoɔ na wɔkuku wɔn nkranta no ɛfiri sɛ wɔn huhu kan nnipa ateasefo asase so nti wɔne wɔn a wosane kɔ amena mu no asoa wɔn ahohora wɔde no ato atɔfoɔ mu ɛhɔ na Mesek Tubal ne n'asafo yiw no nyinaa wɔ wɔn adamena atwa ne ho ahyia wɔn nyinaa yɛ momonotofoɔ wɔkuku wɔn nkranta no ɛfiri sɛ wɔmaa wɔn huhu kan nnipa ateasefo asase so na ɔrenne da momonotofoɔ mu nnɔmmarima a wɔatotɔ na wɔde wɔn akodeɛ esane kɔ asamado na wɔde wɔn nkranta ahyehyɛ wɔn tiri ase nkyɛn na wɔn amumuyɔdeɛ aba wɔn nnompe so ɛfiri sɛ wɔn ho yɛ nnɔmmarima hu ateasefo asase so na wɔn nso wɔbɛbubu wɔn momonotofoɔ mu na wɔne nkranta ano atɔfoɔ adeda ɛhɔ na Edom wɔ n'ahemfo ne n'abrɛmpɔn nyinaa wɔde wɔn gu nkranta no atɔfoɔ nkyɛn wɔn mmaniyɛ mu wɔn nso wɔne momonotofoɔ ne wɔn a wosane kɔ amena mu no deda hɔ ɛhɔ na atifi fam mapɔnma nyinaa wɔ ne Sidonfoɔ a wɔne atɔfoɔ esane korɔ no nyinaa wɔn huhu a wɔde wɔn mmaniyɛ yiiɛ no mu wɔn ani awu na wɔdeda hɔ sɛ momonotofoɔ keka nkranta no atɔfoɔ ho na wɔne wɔn a wosane kɔ amena mu soa wɔn ahohora wɔn na Farao bɛhu wɔn na ne werɛ akyekye na safo yiw no nyinaa ho nkranta no atɔfoɔ ne Farao ne ne dɔm nyinaa Awurade Nyankopɔn asɛm nie na memaa no yii hu ateasefo asase so enti na wɔde no ato momonotofoɔ mu aka nkranta no atɔfoɔ ho Farao ne n'asafo yiw nyinaa Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 33 na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba kasa kyerɛ wo man ma na ka kyerɛ wɔn sɛ mede nkranta ba asase bi so na asase no so man no yi wɔn mu barima bi na wɔde ne si wɛmfoɔ fa na wɔhunu nkranta sɛ ɛreba asase no so na wɔhyɛne totorobɛnto de bɔ ɔman no kɔkɔ na ɔtefoɔ te totorobɛnto no hyɛn na wɔantie kɔkɔbɔ no na nkranta no ba bɛfa no kɔ a ne mogya bɛboa ne tifi ɔte totorobɛnto hyɛn no na wɔantie kɔkɔbɔ no ne mogya ngu ne so na sɛ otie kɔkɔbɔ no a anka wagye ne kra nkwa na sɛ ɔwɛmfoɔ no hunu nkranta sɛ ɛreba na wɔanhyɛne totorobɛnto ammɔ wɔ man no kɔkɔ na nkranta no ba bɛkum wɔn mu bi a ɔno deɛ ne mumuyɔ mu na wafa no korɔ na ne mogya deɛ bɛbisa no ɔwɛmfoɔ no nsɛm na wo onipa ba mede wasi ɔwɛmfoɔ ama Israel fie na tie m'anim asɛm na fa bɔ wɔn kɔkɔ sɛ meka kyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ ɔbɔnefoɔ wuo na wobɛwuo na sɛ woanka ama ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ ne kwan ho a ɔno ɔbɔnefoɔ no bɛwu na mumuyɔ mu na ne mogya deɛ wo nsɛm na mebisa na wo sɛ wobɔ ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ ne kwan ho sɛ ɔnsane mfiri so na wansane amfiri ne kwan so a ɔno deɛ wobɛwu na mumuyɔ mu na wo nso wagye wo kra nkwa enti wo onipa ba ka kyerɛ Israel fie sɛ moka sɛ yɛn mmarato ne yɛn bɔne gu yɛn so na ɛno no mu na yɛredwere yi na ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛnya nkwa ka kyerɛ wɔn sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm ni ampa ara ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ me fɛ na mmom sɛ ɔbɔnefoɔ bɛsane afiri ne kwan soɔ na wɔanya nkwa monsane mfiri mo akwammɔne so
adɛn nti na morewuwu yi Israel fie na wo onipa ba ka kyerɛ wo maama no sɛ ɔtenene ne tenene renye no ne mmarato da no na ɔbɔnefo abɔnefo sɛm nso renhwe no ase ɛda a ɔbɛsane afiri n'abɔnefo sɛm mu no na ɔtenene ne nso rentumi enye ne ho nkwa wɔ mu ɛda a wɔyɛ bɔne no sɛ meka kyerɛ ɔtenene ni sɛ wobɛnya nkwa na wɔde ne ho to ne tenene so na wɔyɛ amumuyɔdeɛ a ɔrenkae ne tenene no nyinaa na n'amumuyɔdeɛ a wɔayɛ no mu ara na wobɛwuo na meka kyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ wuo na wobɛwuo na ɔsane firi ne bɔne mu bɛyɛ atemmudeɛ ne atenenedeɛ na sɛ ɔbɔnefoɔ dane awowasideɛ kɔma ɔhyɛ deɛ ɔfomyɛ no anan mu ɔnante nkwa ahyɛdeɛ mu sɛ ɔrenyɛ amumuyɔdeɛ a nya na wobɛnya nkwa ɔrenwu ne bɔne a wɔyɛɛ no nyinaa ɔrenkae ma no wɔayɛ atemmudeɛ ne atenenedeɛ nkwa ara na wobɛnya nanso wo man maka sɛ Awurade kwan ntene na wɔn mmom na wɔn kwan ntene sɛ wɔtenene ne sane firi ne tenene ho na wɔyɛ amumuyɔdeɛ a emu na wobɛwuo na sɛ ɔbɔnefoɔ sane firi n'abɔnefo sɛm ho na wɔyɛ atemmudeɛ ne atenenedeɛ a ɛno ara so na wobɛnya nkwa nanso moka sɛ Awurade kwan ntene sɛdeɛ obiara kwan tie no saa na mebu mu atɛn Israel fie na yɛntukurafe a ɛtɔ so 12 no bosom a ɛtɔ so 10 no da a ɛtɔ so 5 no odwanefoɔ bi firi Yerusalem baa me nkyɛn sɛ wabɔ kuro no nso na Awurade nsa ba me so anwummerɛ no ansa na odwanefoɔ no reba na wobue ma no kosii sɛ ɔbaa me nkyɛn anɔpa na wobue ma no na mantɔre mu bio na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba wɔn a wɔte Israel asase so akurɔfo no soɔ no ka sɛ Abraham yɛ ɔbaakofoɔ na ɔfa asase no diiɛ na yɛn deɛ yɛdɔɔso yɛn mmom na wɔde asase no ama yɛn sɛ yɛmfa nnie enti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie modidi gu mogya so na moma mo ani so kyerɛ mo abosom huhuo na moka mogya gu na mobɛfa asase no adi so anaa mogyinagyina mo nkrantɛ so moyɔ akyiwadeɛ na obi gu ne yɔnko yere ho fi na mobɛfa asase no adi so anaa sɛ ka kyerɛ wɔn nie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie sɛ mete aseɛ yi ampa ara wɔn a wɔwɔ akurɔfo no soɔ no nkrantaa no na wɔbɛtotɔ na deɛ ɔwɔ wura mu no mmoadoma na mede no bɛma ma wadie na wɔn a wɔwɔ aban ne abodan mu no wɔwuyadeɛ na ebikuku wɔn na mɛyɛ asase no afon ne pasaa na n'ahoɔden ahantan no to betwa na Israel mepɔ adane afon a obiara remfa so na wɔn akyiwade a wɔyɔɔɛ no nyinaa nti mɛyɛ asase no afon ne ahodwirideɛ na wɔhunu sɛ mene Awurade na wo onipa ba wo man makeka wo ho nsɛm afasuo ho ne adan no apona no na obi ne obi ne ne nua kasa sɛ mommra metie asɛmko a ɛfiri Awurade nkyɛn ba noe na ɔbɛba wo nkyɛn sɛdeɛ wo man bi ba na watenatena se w'anim sɛ me man na wate wo nsɛm nso ɔrenni so na wɔn anum adɔkɔdɔkɔsɛm na wɔredie wɔn akoma di wɔn mfa so akyi na hwɛ woyɛ wɔn sɛ dwom dɛɛdɛ sɛ obi a ne yɛ dɛ na wonim sɛnkubɔ yie na wɔte wo nsɛm deɛ nanso wonni so na ɛnyaba a hwɛ ɛbɛba na obɛhunu sɛ odiyifoɔ atena wɔn mu pɛn Hesekiel ti 39 na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba hyɛ nkɔm tia Israel nwanhwɛfoɔ hyɛ nkɔm na ka kyerɛ wɔn nwanhwɛfoɔ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie munnue Israel nwanhwɛfoɔ a wɔyɛ ne wɔn ho no ɛnyɛ nwan na nwanhwɛfoɔ yɛn wɔn mogye sradeɛ no na mufura nwan no ho nwi deɛ wadɔre no muku no na nwankuo no deɛ monyɛ ne wɔn wɔn a wahodwo no monhyɛ wɔn den na ayarefoɔ nso monsa wɔn yadeɛ deɛ wabubuo no monkyekyere no deɛ wapam no no monkɔfa no ma na deɛ wayera no monhwehwɛ no na mmom wɔhyɛ ne atirimɔden na modidi wɔn soɔ ɛna wɔbɔɔ wɔn pansamyɛ ɛfiri sɛ wɔni hwɛfoɔ na wɔdanedane ewura mu mmoa nyinaa aduane na wɔbɔɔ wɔn petee koraa me nwan wɔ mmepɔ nyinaa ne nkoko a ɛkorɔn nyinaa so ntwetwɛde na me man abɔ apete asase nyinaa ani
na obiara nni hɔ a obisa, na obiara nni hɔ a ɔhwehwɛ wɔn. Enti mo nwanhwɛfoɔ, muntie Awurade asɛm. Sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm ni. Ampa ara, esiane sɛ me nwan adane fomfa adeɛ, na me nwan adane wura mu mmoa nyinaa aduane, ɛnam sɛ wɔnni hwɛfoɔ nti, na me nwanhwɛfoɔ mmisa me nwan akyiri kwan, na mmom nwanhwɛfoɔ no yɛne wɔn ho, na me nwan no deɛ wɔanhwɛ wɔn nti. Mo nwanhwɛfoɔ, muntie Awurade asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne nwanhwɛfoɔ no anya, na mabisa me nwan no wɔn nsɛm, na mama wɔgyae nwanhwɛ adwuma no yɔ, na nwanhwɛfoɔ no anyɛ ne wɔn ho bio, na magye wɔn nwan afiri wɔn anumu, na wɔanyɛ wɔn aduane bio. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, meara mabisa me nwan, na mahwehwɛ wɔn akyiri kwan, sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ hwehwɛ ne nwankuo akyiri kwan da a wɔwɔ ne nwan a wɔabɔ apete no mu no. Saa ara na mɛhwehwɛ me nwan akyiri kwan, na meyi wɔn afiri deɛ wɔapansam wɔn korɔ nyinaa, mununkum ne sum kabii da no. Na meyi wɔn afiri aman mu, na maboa wɔn ano afiri nsase so, na mede wɔn aba wɔn asase so, na mayɛne wɔn Israel mmepɔ so, nsubɔnhwa mu ne asase no so tenabea nyinaa. Adidibea pa na mɛyɛne wɔn, na Israel mmepɔ atenten so bɛyɛ wɔn yɛmea. Ɛhɔ na wɔde wɔn bɛkɔ yɛmea pa, na wɔde di sradeɛ mu adidibea Israel mmepɔ so. Meara na mɛyɛne me nwan, na meara mɛma ɔbutubutu. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Deɛ wayera no mɛhwehwɛ no, na deɛ wapam no no mɛkɔ akɔfa no aba, na deɛ wabubuo no mɛkyekyere no, na deɛ ɔyareɛ no mɛhyɛ no den, na deɛ wadɔre sradeɛ ne deɛ ne ho yɛ den no mɛhwɛ no so. Mɛhwɛ wɔn tenenee mu, na mo me nwan, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merebu odwan ne odwan, adwennini ne mpapo ntam aten. Ɛyɛ mo adewa sɛ modidi adidibea pa, na mo adidibea nkaeɛ no mode mo nan tietia soɔ, na monom nsuo a agyene, na mode mo nan ho no nkaeɛ no. Na me nwan no deɛ, wɔni deɛ mode mo nan atietia soɔ, na wɔnom deɛ mode mo nan ahono no. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn nie. Hwɛ, meara mɛbu nwan a wadɔre sradeɛ ne nwan a wafɔn no ntam aten. Esiane sɛ mode mfimu ne mmetiri sunsum, na mode mo mmɛn pempem ayarefoɔ nyinaa kɔsi sɛ mopansam wɔn kɔ akyiri nti, mɛgye me nwan nkwa, na wɔrenyɛ fomfa adeɛ bio, na mɛbu odwan ne odwan ntam aten. Na mede odwanhwɛfoɔ baako besi wɔn so, na wayɛne wɔn. Makoa David, ɔno na ɔbɛyɛne wɔn, na ɔno na ɔbɛyɛ wɔn ɔhwɛfoɔ. Na me Awurade mɛyɛ wɔn Onyankopɔn, na makoa David ayɛ wɔn mu berempɔn. Me Awurade na maka, na me ne wɔn bɛpam asomdwie apam, na mahye mmoa bɔne ase asase no so, na watena ɛserɛ so dwoodwoodwoo, na wadeda kwaeɛ mu, na mɛma wɔn ne nsase a ɛdeda me kokoɔ ho hyia no ayɛ nhyira, na mɛma osuo atɔ ne bere mu, ɛbɛyɛ nhyirasuo, na petee mu nnua bɛso n'aba, na asase ama ne nnɔbaeɛ, na wɔn ho adwo wɔn asase so, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Sɛ mabubu wɔn konnua, na mayi wɔn afiri wɔn a wodi wɔn nyansɛm, na wɔrenyɛ amanaman fomfa adeɛ bio, na asase so mmoa renni wɔn nam bio, na wɔbɛtena ase dwoodwoo a obiara renyi wɔn hu. Na mɛsiesie afuo a ɛyɛ krabɛhwɛ mama wɔn, na ɛkɔm rempra wɔn bio asase no so, na wɔrensoa amanaman ahohora bio, na wɔbɛhunu sɛ me Awurade wɔn Nyankopɔn na me ne wɔn tie. Na wɔne me man Israel fie, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mo ne me nwan, meyɛ me nwan, moyɛ nnipa, me ne mo Nyankopɔn, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 35. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, da na oni kyerɛ sɛ bepɔ, na hyɛ nkɔm tia no, na ka kyerɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya, sɛ bepɔ, na mɛtene me nsa atia wo, na mede woayɛ afon ne ahodwiridie. Mɛma wo nkuro adeda mpan, na wo ara wadane afon, na woahunu sɛ me ne Awurade. Esiane sɛ wokura daa nitan, na woyii Israel ma hyɛɛ nkrantensa, wɔn amanneɛ bere mu, wɔn asotwe a ɛdi akyire no mu nti, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Mede wo bɛyɛ mogya, na mogya ati wo, sɛ woantane mogya nti, mogya ara na ɛbɛti wo. Na mɛyɛ sɛ bepɔ ahodwiridie ne afon, na matwa deɛ ɔresene ne deɛ ɔresane afiri mu,
na mede atɔfoɔ ahyɛ ne mmepɔ amaama, wo nkokɔɔ so ne wo mmɔnhwa mu ne wo subɔnhwa nyinaa mu na nkrantaa no atɔfoɔ bɛgugu. Mɛyɛ wo daa afoafo, na wo nkuro no obiara rentena mu, na moahu sɛ mene Awurade. Esiane sɛ woka sɛ, aman mmienu yi ne nsase mmienu yi bɛyɛ me deɛ, na yɛafa adi so, nso Awurade wɔ hɔ. Enti, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, mene wo bɛdi no sɛdeɛ w'abufuo ne wo ninkunu a wotane wɔn no nti wotweeɛ no teɛ, na mɛma wɔahu me wɔ wɔn mu bere a mɛbu wɔn atɛn no. Na wobɛhunu sɛ me Awurade mate w'abususɛm a woka tia Israel mmepɔ no sɛ ayɛ afo, yɛn na wɔde ama yɛn sɛ yɛnnie no nyinaa. Mode mo ano adi me so akokurokosɛm, na mama me ho nsɛm a moka no adɔɔso. Me ara mate sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛberɛ a asase nyinaa ani bɛgyeɛ no, wo deɛ mɛyɛ wo afo. Sɛ wɔne gyee Israel fie agyapadeɛ ho sɛ ayɛ afo nti no, saa ara na mɛyɛ woɔ. Afo ara na sɛ bepɔ ne Edom mu nyinaa bɛyɛ, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Hesekiel ti 36. Na wo onipa ba, hyɛ nkɔm kyerɛ Israel mmepɔ, na ka sɛ, mo Israel mmepɔ, muntie Awurade asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ ɔtamfo ka mo ho asɛm sɛ, wiɛ, tete sorɔnsorɔmmea no abɛyɛ yɛn die nti, hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ wayɛ mo afo amene mo afɛn nyinaa, ama madanedane apagyadeɛ ama amanaman no nkayɛ, na ɔkasafoɔ tɛkyerɛma da mo soɔ na nkurɔfoɔ so pa mo nti, mo Israel mmepɔ, muntie Awurade Nyankopɔn asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ mmepɔ ne nkokoɔ ne nsubɔnhwa no, akurɔfo a ɛdeda mpan ne nkuro a wɔagya a adanedane fomfa adeɛ ne fɛdie ama amanaman nkayɛ a ɛwɔ ho hyia no. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, ampa ara meni nkontwe gya mu na mekasa tia amanaman nkayɛ no, ne Edom nyinaa a wafa m'asase ayɛ wɔn apagyadeɛ, wɔn akoma nyinaa anigye mu ne ɔkra ho ɛpintuo mu, sɛ wɔbɛfa de ayɛ fomfa adeɛ. Ɛno nti hyɛ Israel asase so nkɔm, na ka kyerɛ mmepɔ ne nkokoɔ ne nsubɔnhwa ne mmɔnhwa no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, meni nkontwe ne m'ani bere mu na mekasa, ɛfiri sɛ moasoa amanaman ahohora. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, me na mama me nsa soɔ. Ampa ara amanaman a ɛwɔ mo ho hyia no, wɔn ara na wɔbɛsoa wɔn ahohora. Na mo Israel mmepɔ, mobɛden nan mo man, na moaso mo aba ama me man Israel, ɛfiri sɛ wɔapinkyɛn reba. Na hwɛ, meredi mama mo, na madane aba mo nkyɛn, na wɔbɛdɔ mo, na wɔdua mo so aduane. Na mɛma nnipa adɔɔso mo so, Israel fie nyinaa, na wɔbɛtenatena nkuro no mu, na wɔakyekyere afoafo no. Na mɛma nnipa ne efieboa adɔɔso mo so, na wɔadɔre awowo bebree. Na mama watena mo so sɛ mo aka ne bere, na mayɛ mo yie asene mo mfitiaseɛ, na moahu sɛ mene Awurade. Na mɛma nnipa anante mo so, me man Israel no, na wafa wo ayɛ wɔn deɛ, na wayɛ wɔn agyapadeɛ, na worenkɔ so ma wonni mma so gya bio. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ ɔka kyerɛ mo sɛ woyɛ nipadifoɔ, na woma wo man di mma so gya nti, worenni nnipa nam bio, na woremma wo manfo nni mma so gya bio. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na meremma wo nte amanaman ahohora bɔ bio, na worensoa aman nso pa bio, na woremma wo man nni mma so gya bio. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, Israel fie tenaa wɔn asase so no, wɔde wɔn abrabɔ ne wɔn nneyɛe gu ho fi, na wɔn bra no te sɛ ɔsɛkyimani fi wɔ m'anim. Ɛna mehwie m'abufuhyeɛ gu wɔn soɔ, mogya a ohwie gu asase no soɔ no nti, ne wɔn abosom a wɔde gu ho fi no nti, na mepansam wɔn gu amanaman mu, na wɔhwetee wɔn mu gu nsase so. Wɔn bra ne wɔn nneyɛe so na mebu wɔn atɛn. Na woduru amanaman a wɔkɔɔ hɔ no mu no, ogu me din kronkron no ho fi, sɛ wɔkaa no wɔ wɔn ho sɛ, Awurade man ne yeinom, nanso wɔafiri n'asase so kɔ. Ɛna menya atema wɔ me din kronkron a Israel fie gu ho fi, amanaman a wɔkɔɔ hɔ no mu no ho. Ɛno nti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie,
Israel fie, enye mo nti na mereyɔ, na emu me din kronkron a mugu ho fi, amanaman a mokɔɔ hɔ no mu no ntira. Na mɛyɛ me din kokuroko a wɔgu ho fi, amanaman a mogu ho fi wɔwoo mu no kronkron. Na amanaman ahunu sɛ mene Awurade. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ mereyi me kronkron yɛ adi mu wɔ n'ani so. Na mɛfa mo afiri amanaman no mu, na maboaboa mo ano afiri nsase no nyinaa so. Na mede mo asane aba mo asase so. Na mede nsukorɔgyen bɛpete mo so, na mo ho ate. Mo ho fi nyinaa ne mo abosom huhuo nyinaa mu na mɛte mo ho afiri. Na mɛma mo akoma foforo, na mede honhom foforo mahyɛ mo mu. Na meyi ɔboɔ akoma no afiri mo honam mu. Na mama mo honam akoma, na mede me honhom bɛhyɛ mo mu. Na mama manante mahyɛdeɛ so. Na mahwɛ matemudie ayɔ. Na mobɛtena asase a mede me maa mo agyanom no so. Na moayɛ me ɔman, na me nso mayɛ mo Onyankopɔn. Na mɛgye mo afiri mo fi nyinaa mu. Na mɛfrɛ aduane ama no adɔɔso. Na meremfa ɛkɔm biara ma mo so. Na mɛma nnuaba ne mfuom nnɔbae adɔɔso. Na moansoa ɛkɔm ho nso pa amanaman mu bio. Ɛno na mobɛkae mo akwammɔne ne mo nneyɔe a ɛnyɛ no. Na mo amumuyɔ ne mo akyiwadeɛ no nti, mo ho ayɛ mo nwum mo anim. Ɛnyɛ mo nti na mereyɔ, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Monhu no sa, momma mo anim mu, na mo anim mu ase mo akwan ho. Israel fie, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Da a mɛte mo ho afiri mo amumuyɔdeɛ nyinaa mu no, mɛma nnipa asane atenatena nkuro no mu, na wakyekyere afoafo no, na wadɔ asase a ɛda ho hunu no asi ne hunu a ɛdaeɛ, wɔn a wotwaa mu nyinaa anim no anan mu. Na ɔbɛka sɛ, asase yi ɛda a wohunu no na adane sɛ edi nturo yi. Na nkuro afoafo a ɛdeda mpan a adwiridwiri no na watoto ho afasuo titi mu yi. Ɛna amanaman a ɛbɛka mo ho ahyia no bɛhunu sɛ, me Awurade na mesisi deɛ adwiridwiri no, na mata deɛ ɛda ho hunu no. Me Awurade na maka na mɛyɔ. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yebio na Israel fie bebisa no me hɔ, na mɛyɔ mama wɔn. Mɛma wadɔɔso ayɛ nnipa pii sɛ nwankuo kronkron, sɛ Yerusalem nwankuo tie na fahyɛ aseɛ no. Saa na nnipa akuakuo bɛyi yɛ nkuro afoafo no ama, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Hesekiel ti 37. Awurade nsa baa me so, na ɔde me firi adi wɔ Awurade honhom mu, na ɔde me kosi bɔnhwa kɛse a nnompe ara nko ayɛ mu ma mu. Na ɔmaa me faa so kyini hyiae, na hwɛ, na ɛdɔɔso pa ara bɔnhwa no ani. Na hwɛ, ɛho akokwa sɛ, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, nnompe yi benya nkwa anaa? Na me se, Awurade Nyankopɔn, wo na wonim. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hyɛ nnompe yi ho nkɔm, na ka kyerɛ wɔn sɛ, mo nnompe a mo ho akokwa, montie Awurade asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ nnompe yi nie, hwɛ, merema honhom abɛhyɛne mo mu, na moanya nkwa. Na mede ntini bɛsoso mo mu, na mede nam agu mo so, na mede wedeɛ akata mo ho, na mede honhom ahyɛ mo mu, na moanya nkwa, na moahu sɛ mene Awurade. Ɛna mehyɛ nkɔm sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Na mehyɛ nkɔm no, ɛne bi bae, na hwɛ, ɔwosoɔ bi nie. Na nnompe no hyiahyiae. Dompe bɛkaa ne dompe ho. Na mehwɛe, na hwɛ, ntini baa so, na ɛnam baa ho, na wedeɛ bɛkataa so, nanso na ahome biara nni mu. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, hyɛ nkɔm kyerɛ mframa no, hyɛ nkɔm onipa ba, na ka kyerɛ mframa no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ahomie firi mframa nan no so bra, na bɛhome gu nnipa a wɔkoko wɔn yi so, na wonya nkwa. Ɛna mehyɛ nkɔm sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no, na ahome no baa wɔn mu, na wonyinya nkwa, na wogyinagyina wɔn nan so dɔm kɛseɛ pa ara. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, nnompe yɛ Israel fie no nyinaa, hwɛ, wɔka sɛ, yɛn nnompe ho akokwa, na yɛn anidasoɔ ayera, wɔtwa yɛn korakora. Enti hyɛ nkɔm, na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, merebuebue mo adamena ano afa mo, me man, afiri mo adamena mu, na mede mo akɔ Israel asase so, na moahu sɛ mene Awurade. Sɛ mebuebue mo adamena ano, me man, na mama mo afiri mo adamena mu aba, na mede mo honhom bɛhyɛ mo mu,
na monya nkwa, na mede mo adua mo asase so, na mohu sɛ me Awurade na maka, na mayɔ Awurade asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba, fedua biako na twerɛ so sɛ, Yuda ne Israelfoɔ a ɔka ne ho no die, na fedua biako nso na twerɛ so sɛ, Yosef a ɔne Efraim ne Israel fie a ɔka ne ho no nyinaa dua, na ka ne mmienu bom yɛ no dua korɔ, na ɛnyɛ biako wɔ wo nsam. Na sɛ wo man maka kyerɛ wo sɛ, worenkyerɛ yɛn deɛ wodi yeinom yɔ a, ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merefa Yosef dua a ɛwɔ Efraim nsam no, ne Israel mmusuakuo a ɔka ne ho no, mede wɔn aka Yuda dua no ho, na mayɛ wɔn dua korɔ, na wɔayɛ biako me nsam. Na nnua a wɔatwerɛtwerɛ soɔ no ntena wɔn nsam, wɔn anim. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merekɔfa Israel ma afiri amanaman a wɔakorɔ hɔ no mu, na maboa wɔn ano afiri mmaa nyinaa ahyia, na mede wɔn akɔ wɔn asase so, na mede wɔn ayɛ ɔman korɔ asase no so, Israel mmepɔ no so, na ɔhene baako adi wɔn nyinaa so hene. Na ɔrenyɛ aman mmienu bio, na ɔrempae wɔn mu bio nyɛ ahenni mmienu bio, na ɔremfa wɔn abosom huhuo ne wɔn atantanneɛ ne wɔn mmaratodeɛ nyinaa ngu wɔn ho fi bio. Na mɛgye wɔn nkwa, wɔn tenadeɛ nyinaa a wɔayɛ hɔ bɔne no, na mate wɔn ho, na wɔayɛ me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na makoa David bedi wɔn so hene, na odwanhwɛfoɔ koro adi wɔn nyinaa so, na wɔanante m'atemudie mu, na wɔahwɛ m'ahyɛdeɛ ayɔ, na wɔatena asase a mede me maa makoa Yakob a mo agyanom tenaa soɔ no so, wɔne wɔn mma ne wɔn mama akosi daa. Na makoa David bɛyɛ wɔn ɔberempɔn akosi daa, na me ne wɔn bɛpam asomdwie apam, ɛbɛyɛ wɔn daa apam. Na mɛma wɔatim, na mama wɔakyene, na mede me kronkronbea bɛsi wɔn mu akosi daa, na me tenabea bɛsi wɔn mu, na mayɛ wɔn Onyankopɔn, na wɔn nso wɔayɛ me ɔman. Na amanaman no ahu sɛ me ne Awurade a mete Israel ho, bere a me kronkronbea si wɔn mu kosi daa no. Hesekiel ti 38. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, fa w'ani si Gog so, Magog asase so, Ros, Mesek ne Tubal berempɔn no, na hyɛ nkɔm tia no, na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya Gog, Ros, Mesek ne Tubal berempɔn, na mɛgyegye wo, na mede nkɔtɔkorɔ mɛwurawura w'afono mu, na mayi wo ne wo dɔm nyinaa, apɔnkɔ ne apɔnkɔfoɔ a wɔn nyinaa hyehyɛ ntadeɛ afɛɛfɛ, asafo bebree a wɔde akyɛm akɛseɛ ne nkumaa, na wɔn nyinaa kurakura nkrante no aba. Persia, Ethiopia ne Put ka wɔn ho, wɔn nyinaa wowɔ ɛkyɛm ne dadeɛ kyɛ. Goma ne n'asafotuo nyinaa, Togama fie a ɛwɔ atifi fam tɔn ne n'asafotuo nyinaa, aman pii ka wo ho. Mia na siesie wo ho, wo ne w'asafo hodoɔ a waboaboa wɔn ano aba wɔn nkyɛn nyinaa, na yɛ wɔn hwɛfoɔ. Nna pii akyiri no, ɔbɛba abɛhwɛ wo. Mfi a ɛdi akyiri no mu, wobɛba asase a wadane ɛsofo afi nkrantaa no, de wɔn abɛsi hɔ, na waboa wɔn ano afiri aman bebree mu no so, Israel mmepɔ a ɛdeda mpan daa no so. Na afei wayi ɔman no afiri aman no mu, na wɔn nyinaa te hɔ dwoodwoo. Na wobɛba sɛ mununkum abɛkata asase no so, wo ne w'asafotuo no nyinaa ne aman pii a ɛkeka wo ho. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Na ɛda no, nsɛm bi bɛsɔre w'akoma mu, na woadwene adwemmɔne, na woaka sɛ, mɛforo makɔ asase a ano da hɔ no akotua wɔn a wɔwɔ hɔ kɔɔ mu a wɔte hɔ dwoodwoo no. Wɔn nyinaa tete hɔ a wonni ɔfasuo, na wonni aponkɛseɛ ne akyire adaban. Sɛ worekɔfa asadeɛ na woafom adeɛ afa, na woadane wo nsa atia amanfo a afei wɔtete mu, ne ɔman a woaboaboa ano afiri amanaman mu, na ɔdanedane wɔn ho nyammoa ne nnoɔma, na wɔte asase funuma soɔ no. Seba ne Dedan ne Tarsis adwadifoɔ ne wɔn agyatafoɔ no nyinaa bɛka akyerɛ wo sɛ, asadeɛ na worebɛfa yi. Fomfa nti na woahyia w'asafo sɛ worebɛsoa dwetɛ ne sika, na wafa mmoa ne nnoɔma
na wafom asade bebree yi. Enti onipa ba, hyɛ nkɔm na ka kyerɛ Gog sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛnyɛ da a me man Israel bɛtena ase dwoodwoo no na wobɛhunu. Na wobɛfiri wo tenabea atifi fam ano no ho atɔn aba. Wo ne aman bebree a wɔka wo ho a wɔn nyinaa tete apɔnkɔ so, asafo kɛseɛ ne dɔm a ɛso. Na wobɛtu aba me man Israel so sɛ mununkum abɛkata asase no so. Na ɛdi akyiri no, mede wo bɛba m'asase so, na amanaman ahome. Bra meyi me kronkron yɛ adi wɔn ho, wɔn anim, o Gog, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Wo ne deɛ mekaa ne ho asɛm tete nna no mu a menam me nkoa Israel diyifo a waka adiyisɛm nna no mu mfie pii no so mekaa sɛ mede wo bɛba wɔn soɔ no. Na ɛda a Gog bɛba Israel soɔ no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Mebufuhyeɛ bɛdɛre, na menni nkomtwee mu, m'ani bere gya no mu, maka sɛ ampa ara. Ɛda no ɔwosoɔ kɛseɛ bɛba Israel asase so. Na ɛpo mu mpataa ne ewiem nnomaa bɛwoso m'anim, ne wura mu mmoa ne wɔn a wɔwea asase so nyinaa, ne nnipa a wɔwɔ asase ani nyinaa. Na mmepɔ bɛdwira gu, na abotan kronkron ahwehwe ase, na afasuo nyinaa ahwehwe ase. Na mɛfrɛ nkranta atia no, me mmepɔ nyinaa so, Awurade Nyankopɔn asɛm ni. Wɔn nyinaa nkranta, obi de bɛka ne nua, na mede wuyadeɛ ne mogya ne no bɛdi. Na mɛtɔ osuo a ehwie na ɛsram soɔ ne asukɔtwe a ogya ne sɔfe agu ɔno ne n'asafotoɔ ne aman bebree a ɔkeka ne ho no so. Na mɛyɛ me ho kɛse, na mayɛ me ho kronkron, na mama wɔhome amanaman bebree anim, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Hesekiel ti 39. Na wo onipa ba, hyɛ Gog ho nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya Gog, Ros, Mesek ne Tubal brempɔn, na mɛdane wo na maka wo, na mama watu afiri atifi fam ano no ho atɔn aba, na mede waba Israel mepɔ so. Na mɛbɔ wo tadua afiri wo nsa benkum mu, na mama wagyan afiri wo nsa nifa mu atotɔ. Israel mepɔ so na wobɛtɔ, wo ne w'asafotuo nyinaa ne aman a ɔka wo ho no. Nnomaa a edi nam, ntakraboa nyinaa ne wura mu mmoa, na mede wo bɛyɛ wɔn aduane. Mpaprɛ ani na wobɛtɔ, na me na maka Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mɛsoma wo gya akɔma Gog ne wɔn a wɔtete nsuo ano aman mu dwoodwoo no mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na mɛma wɔhunu me din kronkron me man Israel mu, na meremma wɔngu me din kronkron no ho fi bio. Na amanaman ahunu sɛ me ne Awurade, Israel mu kronkronni no. Hwɛ, ɛreba na wɔbɛyɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛno ara ne da a maka ho asɛm no. Ɛna Israel nkuromfoɔ bɛfiri adi akɔto akodie no mu gya ahyeɛ, akyɛm kumaa ne akyɛm akɛseɛ, tadua ne agyan ne mporibaa ne mpea. Na wɔde ayɛ nyina asomfie nson, na ɔrenkɔ wura mu anyina, na ɔrentwa ebi mfiri kwae mu. Na akodeɛ no na ɔbɛsɔ, na ɔbɛfom wɔn a wɔfom wɔn, na wafom afa wɔn a wɔfom wɔn faeɛ no. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na ɛda no, mɛma Gog afa bi wɔ hɔ a ɛbɛyɛ no sieyɛ Israel mu, akwantemfoɔ bɔnhwa a ɛwɔ ɛpo no anim fam no, na ebesi akwantemfoɔ kwan. Na ɛhɔ na wobɛsie Gog ne n'asafo yiw no nyinaa, na wafrɛ hɔ sɛ Gog asafo yiw no bɔnhwa. Na Israel fie besie wɔn sɛ wɔde redwira asase no abosome nson, na asase no nso aman no nyinaa besie wɔn, na ayɛ wɔn din da a menya animuonyam no. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na wobɛyiyi mmarima ama wɔkyinkyine asase no so asie wɔn a waka asase no so no de adwira. Abosome nson akyiri no, ɔbɛtwee ahwehwɛ. Na anantefoɔ no kyine asase no so, na wɔn mu bi hunu wɔ nipa dompe a ɔbɛhyɛ no adwiraeɛ de akosi sɛ asiefoɔ no bɛba abesie no Gog asafo yiw bɔnhwa no mu. Na kuro bi din nso bɛyɛ Hamona, sei na wɔbɛdwira asase no. Na wo onipa ba, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, ka kyerɛ no mmaa ntakraboa nyinaa ne wura mu mmoa nyinaa sɛ, monhyia mmra, mommoa mmoano mfiri mmaa nyinaa mmra me kum afɔdeɛ a mɛkum ama mo no ho. Israel mepɔ so kum afɔdeɛ kɛseɛ, na momedi nam na monom mogya, na ɔmarima nam na mobɛdie, na asase so abempɔn mogya na mobɛnom.
adwenini, nnwantenma ne mpapo ne anantwinini. Baasa nyɛ mo ara nko, na mubedi sradeɛ amen, na mano mogya abo. Me kuma afɔdeɛ a mekum maa mo no mu, na apɔnkɔ ne apɔnkɔfoɔ, na ɔmmarima ne akofoɔ nyinaa bɛmee mo. Me pono so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mede m'anim onyam besi amanaman mu, na amanaman nyinaa ahunu m'atɛn a mapuo ne me nsa a mede ato wɔn soɔ. Na Israel fie behunu sɛ me Awurade, me ne wɔn Nyankopɔn afiri da no de akɔ. Na amanaman behunu sɛ Israel fie amumuyɔ nti na otuu wɔn kɔɔeɛ, ɛfiri sɛ wɔyɛɛ me bɔne nti na meyii m'ani huntaa wɔn, na mede wɔn hyɛɛ wɔn ahohiahiafoɔ nsa, na wɔn nyinaa totɔɔ nkrantaa no. Wɔn fi ne wɔn mmeratodeɛ so na me ne wɔn diiɛ, na meyii m'ani huntaa wɔn. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Afei mede Yakob nomum no bɛsane aba, na mahunu Israel fie nyinaa mmɔbɔ, na matwe me din kronkron no ho ninkunu, na wɔbɛsoa wɔn ahohora ne wɔn bɔne a wɔyɛɛ me no nyinaa. Bere a wɔte wɔn asase so dwoodwoo, na obiara nni hɔ a woyi wɔn ho no. Bere a makɔfa wɔn afiri aman mu asan aba, na makɔboaboa wɔn ano afiri wɔn atamfo nsase so, na mayi me kronkronyɛ adi wɔ wɔn mu, amanaman bebree anim no. Na wɔbɛhunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn, sɛ memaa wotu wɔn kɔ amanaman mu, na mekɔtasen wɔn baa wɔn asase so bio, na manya wɔn mu biara wɔ hɔ bio. Na merenyi m'ani nhunta wɔn bio, ɛfiri sɛ mehwie me honhom agu Israel fie so. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 40. Yɛntu kora fi a ɛtɔ so 25 no, afe no asifire mu bosome no da a ɛtɔ so 10 no. Kuro no bɔ akyiri afe a ɛtɔ so 14 mu no. Ɛda no ara na Awurade nsa baa me so, na ɔde me baa hɔ. Nyankopɔn ani suadehunu mu na ɔde me baa Israel asase soɔ. Na ɔde me kogyinaa bepɔ a ɛkorɔn papaapa so, na ɛso te sɛ kuro bi a wakyekyere no anafoɔ fam. Na ɔde me baa hɔ no, na hwɛ, ɔbarima bi a ne su te sɛ kɔɔbere die nie. Na siw abere ho ma ne susuo demmire kura ne nsam. Na ogyina ɛpon kɛseɛ no ano. Na ɔbarima no kasa kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, fa w'ani hwɛ, na fa w'aso tie, na fa w'akoma to deɛ mmarima wahunu no nyinaa so, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mama wahunu nti na wɔde wo baa ha. Ka deɛ wohunu nyinaa kyerɛ Israel fie. Na hwɛ, na ɔfasuo atwa efie no ho ahyia. Na ɔbarima no kura demmire a ne tenten yɛ baasafa 6 wɔ ne nsam. Nsa kyerɛ da baasafa biara so. Na osusuu ɔfasuo no kyerɛ, demmire no biako, na ne korɔn nso demmire biako. Ɛna ɔbaa ɛpon kɛse a ani kyerɛ apuei fam kwan soɔ no ho. Na ɔforo ne ntwedeɛ no. Na osusuu ɛpon kɛseɛ no ano. Ɛpono ase a ne trɛ yɛ demmire biako. Ɛne ɛpono ase biako a ne trɛ yɛ demmire biako. Ne pia ntwi mu demmire biako. Ne trɛ demmire biako. Ne mpia no ntam baasafa 5. Ne ɛpon kɛseɛ no pono ase a ɛwɔ ntwonoo a ɛkyerɛ fie no ho no, demmire biako. Na osusuu ɛpon kɛseɛ no ntwonoo a ɛkyerɛ efie no, demmire biako. Na osusuu ntwonoo no baasafa 8 ne n'adum no, baasafa 2. Na ntwonoo no kyerɛ efie no mu emu fam. Na apuei fam pon kɛseɛ no mpia no, 3 wɔ ha na 3 wɔ ha. Ne 3 nyinaa nsusuyɛ yɛ biako. Na ɛha ne ɛha adum no nsusuyɛ yɛ biako. Na osusuu ɛpon kɛseɛ no ano trɛ baasafa 10. Na ɛpon kɛseɛ no ntwi mu yɛ baasafa 13. Na mpia no anim hye kwan baasafa biako wɔ ha ne ɛha. Na pia biako yɛ baasafa 6 wɔ ha ne baasafa 6 wɔ ha. Na osusuu ɛpon kɛseɛ no firi pia biako atifi de kosii biako atifi. Ne trɛ baasafa 25. Ɛpono no ɛpono di nhwɛanimu. Na ɔyɛ adum no baasafa 60. Na adum no ho wɔ abannwa a etwa ɛpon kɛseɛ no ho hyiahyia. Na efiri ɛpon kɛseɛ a wɔfa mu hyɛ ne mu no anim kosi emu fam pon kɛseɛ no ntwonoo anim yɛ baasafa 50. Na empoma ani ehuna nkasa wɔ mpia no ne n'adum no ho kɔ pon kɛseɛ no mu fam di twa ho hyiahyia. Ne ntam fasuo no ho saara. Na mpoma twa mu hyiahyia. Na mɛwo wɔ adum no ho. Ɛna ɔde me kɔ ɛho fam abannwa no soɔ. Na hwɛ, na adamoa wowɔ hɔ. Ne aboɔ nsɛe a wayɔ no abannwa so hɔ atwa ahyia. Adamoa 30 na ɛwɔ aboɔ nsɛe no ho.
na aboa nsɛyɛ no wɔ aponkɛseɛ no nkyɛn mu ma no ne aponkɛseɛ no ntwemu sɛ ɛne aboa nsɛyɛ no, na osusuw akyire abannwa no. Ne tiri firi aponkɛseɛ no anim de kosi emu fam abannwa no anim baasafa wɔ ha, apuei fam ne atifi fam. Na aponkɛse a ani hwɛ atifi fam, ɛho fam abannwa no ho no, osusuw ne ntwemu ne ne tiri, ne ne mpia mmiɛnsa wɔ ha na mmiɛnsa wɔ ha, ne n'adum ne ne ntam fasuo. Ne nsusuiɛ te sɛ akanea aponkɛseɛ no deɛ no, ne ntwemu baasafa 50, na ne tiri baasafa 25. Na ne mpoma ne ntam afasuo ne mmɛn no nsusuiɛ te sɛ aponkɛse a ani hwɛ apuei fam no deɛ no, na ntwedeɛ nson na wɔforo kɔ mu. Na ne ntam fasuo no sisi animu. Na emu fam abannwa no pon kɛseɛ si aponkɛse a ɛhwɛ atifi fam ne deɛ ɛhwɛ apuei fam no ntentensoɔ. Na osusu firi aponkɛse ano kosi aponkɛse ano baasafa wɔ ha. Ɛna ɔde me kɔ anafoɔ fam. Na hwɛ, na aponkɛse wɔ anafoɔ fam nso. Na osusu n'adum ne ne ntam fasuo sɛdeɛ saa nsusuiɛ no teɛ. Na mpoma twa ɛno ne ne ntam fasuo ho hyia sɛdeɛ saa mpoma no teɛ. Ne ntwemu baasafa 50 na ne tiri baasafa 25. Na n'aforo yɛ ntwedeɛ nson. Na ne ntam fasuo sisi animu. Na mɛwo wɔ ho. Biako wɔ ha na biako wɔ ha na dum ho. Na emu fam abannwa no pon kɛseɛ wɔ atifi fam. Na osusu firi aponkɛse ano de kosi aponkɛse ano anafoɔ fam baasafa wɔ ha. Ɛna ɔde me fa anafoɔ fam ponkɛseɛ no mu kɔ emu fam abannwa soɔ. Na osusu anafoɔ fam ponkɛseɛ no sɛdeɛ saa nsusuiɛ no teɛ. Ne ne mpia ne n'adum ne ne ntam fasuo sɛdeɛ saa nsusuiɛ no teɛ. Na mpoma wɔ ho ne ne ntam fasuo ho hyia. Ne ntwemu yɛ baasafa 50, na ne tiri baasafa 25. Na ntam fasuo twa ho hyia. Ne ntwemu baasafa 25, na ne tiri baasafa 5. Na ne ntam fasuo no hwɛ ɛho fam abannwa so. Na mɛwo wɔ n'adum ho. Na aforoyɛ no yɛ ntwedeɛ 8. Ɛna ɔde me kɔɔ emu fam abannwa no soɔ apuei fam. Na osusuw aponkɛseɛ no sɛdeɛ saa nsusuiɛ no teɛ. Na ne mpia ne n'adum ne ne ntam fasuo te sɛdeɛ saa nsusuiɛ no teɛ. Na mpoma twa ɛno ne ne ntam fasuo ho hyia. Ne ntwemu baasafa 50, na ne tiri baasafa 25. Na ne ntam fasuo no hwɛ ɛho fam abannwa so. Na mɛwo wɔ n'adum ho, ɛha ne ɛha. Na n'aforo yɛ ntwedeɛ 8. Ɛna ɔde me kɔɔ atifi fam pon kɛseɛ no ano. Na osusuw sɛdeɛ saa nsusuiɛ no teɛ. Ne mpia, n'adum ne ne ntam fasuo. Na mpoma twa ho hyia. Ne ntwemu baasafa 50, na ne tiri baasafa 25. Na ne ntam fasuo hwɛ ɛho fam abannwa so. Na mɛwo wɔ n'adum ho, ɛha ne ɛha. Na n'aforo yɛ ntwedeɛ 8. Na damoa ne ano pono wɔ aponkɛseɛ no adum no ho. Ɛhɔ na wɔhohoro ɔhyeɛ afɔdeɛ ho. Na aponkɛseɛ no ntwonoo no mu no, apono 2 sisi ha, na 2 nso sisi ha. Na ɛho na wakum ɔhyeɛ afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodi afɔdeɛ. Na ntwonoo no akyi nkyɛn mu a ɛda deɛ wɔreforo kɔ aponkɛseɛ no ano no atifi fam hɔ. Apono 2 sisi hɔ. Na aponkɛseɛ no ntwonoo no nkyɛn mu ha nso, apono 2 nso sisi hɔ. Apono 9 wɔ ɔfa ha, na apono 9 nso wɔ ɔfa ha. Aponkɛseɛ no nkyɛn mu, apono 8 ho na wokum mmoa. Na apono 9 sisi aforoyɛ no ho. Ɛyɛ aboa a wasene. Ne ntwemu baasafa biako ne fa. Ne tiri baasafa biako ne fa. Ne kron baasafa biako. Ɛno so na wɔde ade a wɔde kum ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ no guo. Na nkɔtɔkorɔ nta a ɛyɛ nsɛm trɛ hyehyɛ ɛdan no mu hyia. Na apono no so na wɔde ayɛyɛdeɛ nam no guo. Na emu fam pon kɛseɛ n'akyi na adamoa 2 wowɔ. Emu fam abannwa no so. Biako si atifi fam pon kɛseɛ no nkyɛn mu. Na animu hwɛ anafoɔ fam. Biako nso si anafoɔ fam pon kɛseɛ no nkyɛn mu. Na animu hwɛ atifi fam. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, damoa a ani hwɛ anafoɔ fam yi yɛ asɔfoɔ a wɔhwɛ efie no soɔ no dea. Na damoa a ani hwɛ atifi fam no yɛ asɔfoɔ a wɔhwɛ afɔrebukyia no hwɛ no dea. Wɔne Sadok ma a wofiri Lewifoɔ no mu a wɔbɛn Awurade bɛsom no no. Na osusuw abannwa no ntwemu baasafa 100, ne ne tiri baasafa 100. Ɛyɛ hinanan. Na afɔrebukyia si ɛdan no anim. Ɛna ɔde me kɔɔ ɛdan no ntwonoo mu. Na osusuw ntwonoo no adum no, baasafa 5 wɔ ha, na baasafa 5 wɔ ha. Ne ɛpon kɛseɛ no tiri baasafa 3 wɔ ha,
ne baasafa mmiɛnsa wɔ ha. Ntwonoo no ntwemu yɛ baasafa 20, na ne trɛ yɛ baasafa 12. Ntwede a wɔforo kɔ mu no so, na adum sisi ntwonoo adum no anim, biako wɔ ha na biako wɔ ha. Hesekiel ti 41. Ɛna ɔde me kɔɔ asɔredan no mu, na osusu adum no baasafa 6 trɛ wɔ ha ne baasafa 6 trɛ wɔ ha, ɛne ntomadan no trɛ. Na ano kwan trɛ yɛ baasafa 10, na ano kwan no nkyɛnkyɛn yɛ baasafa 5 wɔ ha ne baasafa 5 wɔ ha. Na osusu ne ntwemu baasafa 40 ne ne trɛ baasafa 20. Ɛna ɔkɔɔ mu fam kosusu ɛpono ano adum no baasafa 2 ne ɛpono no baasafa 6 ne ɛpono no trɛ baasafa 7. Na osusu ne ntwemu baasafa 20 ne ne trɛ baasafa 20. Asɔredan no anim, na ɔka kyerɛ me sɛ, ɛha ne kronkron mu kronkron. Ɛna osusu ɛdan no fasuo baasafa 6 ne ɛho mpia no trɛ baasafa 9 de twa ɛdan no nyinaa ho hyiae. Na nkyɛmu mpia no, pia si pia so ahodoɔ 3, saa ahodoɔ 30. Na ɛkɔ ɔfasuo a ɛwɔ ɛdan no ho ma mpia no so, twa ho hyia, ɛma no susɔ mu. Nanso ɛnsosɔ ɛdan no fasuo mu. Na mpia no rekɔ soro hyia no, na emu retrɛ. Na ɛdan no ho mpia no kɔɔ soro ara twa ɛdan no ho hyia. Enti emu trɛe wɔ ɛdan no ho wɔ soro. Na ɛde saa firi aseɛ die no mu fa mfimfini die no mu kɔ soro die no mu. Na mihunu ɛdan no ho bama a etwa ho hyia ɛne nkyɛmu mpia no nyinasoɔ. Ne nhini kronturu baasafa 6 demmire no pɛ. Nkyɛmu mpia no akyiri fasuo no trɛ yɛ baasafa 5. Na deɛ ogyaa no ɛdan no ho nkyɛmu mpia no ho no nso saa ara. Na adamoa no ntam trɛ yɛ baasafa 20 de twa ɛdan no ho hyia twan. Na nkyɛmu mpia no apono ano kwan kɔ deɛ ogyaeeɛ no so. Ɛpono ano biako hwɛ atifi fam, na ɛpono ano biako wɔ anafoɔ fam. Na ɛkwan a ogyaeɛ no trɛ yɛ baasafa 5 twa ho hyia. Na ɛdan a esi efie no akyiri adi hɔ atɔyɛ fam no trɛ yɛ baasafa 70. Na ɛdan no fasuo trɛ yɛ baasafa 5 de twa ho hyia. Na ne ntwemu yɛ baasafa 90. Na osusu ɛdan no ntwemu baasafa 100. Ne afikyiri adi hɔ ne ɛho dan no ne n'afasuo ntwemu baasafa 100. Na ɛdan no anim trɛ ne atuntumatoɔ no deɛ apuee fam yɛ baasafa 100. Saa na osusu ɛdan a esi atuntumatoɔ no anim a ekoduru n'akyi ne ɛho mmra na a ɛwɔ ɛha ne ɛha ntwemu baasafa 100 ne emu fam asɔredan no ne abannwa no ntwonoo. Apono ase ne mpoma ani ehuna nkasa ne mmra na a etwa ne 3 no ho hyia no. Aponwa a wɔde dua adura ho ahyia no, ne fam de kɔka mpoma no ho ne mpoma a wakatakata ho no. Apono ano atifi hɔnom. Ɛdan no mu fam ne akyire fam ne afasuo no nyinaa twan. Emu fam ne ɛho fam ne nyinaa wɔ ne nsusuɛ. Na wɔayɔ kerubim ne mmɛ. Na abɛ wɔ kerub ntam. Na kerub wɔ anim 2. Na onipa anim hwɛ abɛ ɔfa ha. Na gyata anim hwɛ abɛ ɔfa ha. Wɔyɔ no ɛdan no mu nyinaa hyiae. Efiri fam kosi pono no atifi na wɔayɔ kerubim ne mmɛ no asɔredan no fasuo ho. Asɔredan no wɔ aponnwa ahinanan. Na kronkronbea no anim wɔ ne deɛ saa ara. Afɔrebukyia no yɛ dua. Ne kron baasafa 3 na ne ntwemu baasafa 2. Na ne ntwea so ne nyinasoɔ ne n'afasuo yɛ dua. Na ɔka kyerɛ me sɛ, yei ne ɛpono a esi Awurade anim. Na asɔredan no asa ne pia kronkron no wɔ apono 2. Na apono no yɛ ntanta. Apono mu kamu 2. 2 yɛ apono biako deɛ, na apono 2 yɛ biako deɛ. Na wɔayɔ asɔredan ano apono no so kerubim ne mmɛ, sɛdeɛ wɔyɔɔ no afasuo no ho no. Na dua ntiasoɔ wɔ ntwonoo no anim adi hɔ fam. Na mpoma ani ehuna nkasa ne mmɛ wɔ ɔfa ha ne fa ha. Ntwonoo no nkyɛmu ne ɛdan no nkyɛmu mpia ne nkatasoɔ mpuna no ho. Hesekiel ti 42. Ɛna ɔde me firi adifa atifi fam kwan so kɔɔ ɛho fam abannwa no soɔ. Na ɔde me kɔɔ damoa a ɛda atuntumatoɔ ne ɛhɔ dan no ntentenso a ɛhwɛ atifi fam no ho. Ne ntwemu ho ɛyɛ baasafa 100. Ɛpono ano wɔ atifi fam, na ne trɛ yɛ baasafa 50. Ɛda emu fam abannwa no baasafa 20 no tentensoɔ
ne ɛho fam abannwa no aboɔ nsɛyɛ no tentensoɔ. Abra na ahwɛ abra na anim, nsamso a ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Na adamoa no anim na ɔkwan a ne kyerɛ yɛ baasafa du wɔ. Ɛde rekɔ emu fam, baasafa ɔha kwan, na apono no ano hwɛ atifi fam. Na soro damoa no yɛ ntiantia. Efiri mmara no di mu bi, na ɛnkyerɛ sɛ ɛdan no mfimfini ne aseɛ deɛ no. Efiri sɛ ɛyɛ aborosansa, na eni adum sɛ mmanwa no adum no. Na wadwom afiri aseɛ deɛ ne mfimfini deɛ no so firi fam. Na aboɔ ban a ɛwɔ adi hɔ fam sane damoa no. Ɛho fam abannwa no mu hwɛ damoa no anim. Ne ntwemu baasafa 50. Na adamoa a hwɛ ɛho fam abannwa no ntwemu yɛ baasafa 50. Na hwɛ, asɔredan no anim deɛ na ɛyɛ baasafa wɔ ha. Na adamoa yi pue aboɔ ban no so. Ɔkwan a obi firi ɛho fam abannwa no so reba mu a, ɔfa soɔ no da apuei fam. Abannwa no fasuo kyerɛ a ɛhwɛ apuei fam no. Atuntumatoɔ ne ɛhɔ dan ntentensoɔ mu na adamoa wɔ. Na ɔkwan da animu, ɛte sɛ adamoa a ɛwɔ atifi fam no. Ne ntwemu ne ne trɛ saa ara, ne n'adifire akwan nyinaa ne ne nsiesie. Na sɛdeɛ n'apono ano teɛ no, saa ara nso na adamoa a ɛwɔ anafoɔ fam no apono ano teteɛ. Ɛpono ano wɔ ɔkwan no ti, ɛne ɔkwan a ɛda ɛho aban no anim. Ɔkwan a wofiri apuei fam nam so ba mu no. Na ɔka kyerɛ me sɛ, atifi fam adamoa ne anafoɔ fam adamoa a esisi atuntumatoɔ no anim no, ne adamoa kronkron a asɔfo a wɔbɛn Awurade no bedi akronkronneɛ mu akronkronneɛ hɔ no. Ɛhɔ na wɔmfa akronkronneɛ mu akronkronneɛ nguguo, aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ, ne asodie ho afɔdeɛ no, na ɛhɔ yɛ kronkron. Asɔfoɔ no hyɛ ne mu a, wɔmfiri kronkronbea hɔ mfiri adi nkɔ ɛho fam abannwa no so. Na emu hɔ na wɔmfa wɔn ntadeɛ a wɔde som nguo, na ɛyɛ kronkron. Wɔnhyehyɛ ntade foforɔ ansa na wɔabɛn deɛ ɛyɛ ɔman no deɛ ho. Na owie emu fam dan no susuo no, wɔde me firi adi fa ɛpon kɛse a ani hwɛ apuei fam no kwan so. Na osusu hyia etwan. Ɔde susuo demmire no susuu apuei mframa nnemmire 500. Susuo demmire no so di twa hyiae. Osusuu atifi fam nnemmire 500. Susuo demmire no so di twa hyiae. Osusuu anafoɔ fam nnemmire 500. Susuo demmire no so, ɔdane kɔ atɔeɛ fam kosusuu nnemmire 500. Susuo demmire no so, afanan no so na osusuu no. Ɔfasuo twa ho hyia twan. Ne ntwemu 500 ne ne trɛ 500. Sɛ entwa kronkronbea ne anihumafoɔ deɛ ntam. Hesekiel ti 49. Ɛna ɔde me baa ɛpon kɛse a ɛhwɛ apuei kwan soɔ no ano. Na hwɛ, na Israel Nyankopɔn animonyam firi apuei kwan so reba. Na ne ne te sɛ isuo bebree ne, na n'animonyam maa asase hranee. Na adeɛ a mihunuyɛ no so te sɛ adeɛ a mihunuyɛ a mebaa bɛsɛe kuro no. Na ɛyɛ anisoadehunu a ɛte sɛ adeɛ a mihunu no asuo Keba ho no. Na mede m'anim butuu fam. Na Awurade animonyam no baa efie hɔ ɛpon kɛse a ɛhwɛ apuei fam no kwan so. Na honhom no maa me so de me ba emu fam abannwa no so. Na hwɛ, Awurade animonyam no ayɛ efie no ma. Na metee sɛ obi firi efie no mu ne me rekasa. Na ɔbarima bi gyina me nkyɛn, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, mahengua sibea ne manamɔ agyinaeɛ a mɛtena hɔ Israelfoɔ mu akosi daa ni. Na Israel fie rengu me din kronkron ho fi bio. Sɛdeɛ wɔn ne wɔn ahemfo de wɔn adwamammɔ ne wɔn ahemfo afunu yɔeɛ no, wɔn sorɔnsorɔmmea so. Sɛ wɔde wɔn apono ase too m'apono ase ho, na wɔde wɔn aponnwa nkyɛn mu sii m'aponnwa nkyɛn mu ho, maa ɔfasuo nko sii me ne wɔn ntam no. Na wɔde wɔn akyiwadeɛ a wɔyɛ guu me din kronkron no ho fi, maa mehyee wɔn m'abufuo mu no. Afei deɛ, obeyi wɔn adwamammɔ ne wɔn ahemfo afunu no afiri me nkyɛn akɔ akyirikyiri, na matena wɔn mu akosi daa. Wo onipa ba, fa efie yi kyerɛ Israel fie, na wɔn anim ngu ase, wɔn amumuyɛ ho, na ma wɔn nsusu nsususoɔ no. Na sɛ wɔn anim gu ase deɛ wɔayɛ nyinaa ho a, kyerɛ wɔn efie no suban ne ne nsiesie ne n'adifire ne ne mu ba, ne ne su nyinaa ne n'ahyɛdeɛ nyinaa, ne ne ban nyinaa ne ɛho mmara nyinaa. Na twerɛ no wɔn anim, na wɔnhwɛ ne su no nyinaa
ne ɛho ahyɛdeɛ nyinaa na wonni so. Yei ne efie no ho mmara. Bepɔ no atifi ne ɛhye a etwa ho hyia atwa nyinaa nyɛ akronkronneɛ mu kronkron. Hwɛ, efie no ho mmara nie. Na yeinom ne afɔrebukyia no nsusuye. Basafa a biako yɛ basafa ne nsɛm trɛ soɔ. Ne nyina soɔ yɛ basafa na ne trɛ basafa. Na ano ano ohini a etwa ho hyia yɛ nsaama biako. Na yei ne afɔrebukyia no ase. Na efiri fam nyina soɔ no so de kosi aseɛ fafrɛ no so yɛ basafa mmienu. Na ne trɛ basafa biako. Na efiri fafrɛ kumaa no so kosi fafrɛ kɛseɛ no soɔ yɛ basafa nan. Na ne trɛ basafa biako. Na afɔrebukyia no yɛ basafa nan. Na efiri afɔrebukyia no so de kɔ soro wɔ mɛn nan. Na afɔrebukyia no ntwimu yɛ basafa dumienu. Na ne trɛ dumienu. Na fa nan ɛyɛ ahinanan. Na fafrɛ no ntwimu yɛ basafa dunan. Na nafa nan ne trɛ yɛ dunan. Na ano a etwa ho hyia no basafa fa. Na ne nyina soɔ basafa twa ho hyia. Na naforo yɛ hwɛ apueɛ. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Onipa ba, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yeinom ne afɔrebukyia no ho ahyɛdeɛ. Da a wɔbɛyɛ no sɛ wɔmmɔ so hyeɛ afɔdeɛ na wɔmpeto so mogya no. Asɔfoɔ, Lewifoɔ a wofiri Sadok asefoɔ mu a wɔbɛba abɛbɛn me sɛ wɔrebɛsom me no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ma wɔn nantwiburuwa na wɔmfa mmɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na afa ne mogya no bi keka ne mmɛn nan ne fafrɛ no ahinanan ne ano a etwa ho hyia. Fa yi ɛho bɔne na patama no. Na fa bɔne ho afɔdeɛ na ntwinini no. Na hye no efie no baabi a wayi ato hɔ. Kronkronbea edi hɔ fam no. Na ɛda a etia mmienu no, fa ɔpapo a oni dɛm bra bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na wɔmfa nyi afɔrebukyia no ho bɔne. Sɛdeɛ wɔde nantwinini no yiye no. Sɛ wowie bɔne no yi a, fa nantwiburu a oni dɛm ne nnwankuo mu adwenini a oni dɛm bra. Na fa wɔn bra Awurade anim. Na asɔfoɔ no mfa nkyene ngu wɔn so. Na wɔmfa wɔn mmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma Awurade. Nanso na fa ɔpapo bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa. Na nantwiburuwa ne nnwankuo mu dwenini a ɛdɛm biara ni wɔn ho nso na wɔmfa mmɔ. Nanso na wɔmfa mpata ma afɔrebukyia no. Na wɔnwura ho na wɔmfa nhyɛ nsa. Na wɔwie nna no a, da a ɛtɔ so nwɔtwe de rekoro yi. Asɔfoɔ no mmɔ mo hyeɛ afɔdeɛ ne mo asomdue afɔdeɛ afɔrebukyia no so na m'ani bɛsɔ mo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Hesekiel ti 49. Ana ɔde me faa kronkronbea anim pon kɛse a ɛhwɛ apueɛ no kwan soɔ. Na ɛno deɛ na watum. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Ɛpon kɛseɛ yi, wato mu ara, ɔrenhini, na obi remfa mu ma mu. Ɛfiri sɛ Awurade Israel Nyankopɔn afa mu aba mu nti, wato mu ara, ɔberempɔn no nko. Ɔberempɔn a wɔyɛ nti na ɔbɛtena mu adidi Awurade anim. Ɔbɛfa ɛpon kɛseɛ no ntwonoo kwan so ahyɛ ne mu. Na wafa ɔkwan no so afiri adi. Ɛna ɔde me faa atifi fam pon kɛseɛ no kwan so de me baa ɛdan no anim. Na mehwɛe, na hwɛ. Na Awurade animuonyam no ahyɛ Awurade dan no ma. Na mehwee fam de m'anim butui. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Onipa ba, fa wakoma si so, na fa w'ani hwɛ, na fa w'aso tie deɛ merebɛka akyerɛ wo. Awurade fie ahyɛdeɛ nyinaa, ne mmara nyinaa ho no nyinaa, na fa wakoma si efie no mu hyɛne ne kronkronbea adi firi no nyinaa so. Na ka kyerɛ asowuyɛfoɔ Israel fie no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Israel fie, mo akyiwadeɛ no nyinaa, momma no nnɔɔso ma mo. Sɛ mode ananafoɔ mma, akoma momonotofoɔ ne honam mu momonotofoɔ baayɛ. Sɛ wɔmɛtena me kronkronbea engu me fie ho fi. Sɛ mode m'aduane, sradeɛ ne mogya baayɛ, na wɔsɛe mapam mo akyiwadeɛ nyinaa soɔ. Nanso, moanyɔ m'akronkronneɛ no ho adwuma no. Na mmom mode mo ara mo nipa asisi me kronkronbea hɔ adwuma no soɔ. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɔnanani biara a wɔyɛ akoma momonoto ne honam mu momonoto nhyɛne me kronkronbea. Ananafoɔ a ɛwɔ Israelfoɔ mu nyinaa mu. Na mpo Lewifoɔ a wɔafiri me ho kɔ akyirikyiri. Israelfoɔ a wɔfom firi me nkyɛn kodii wɔn abosom akyiri no mu no. Wɔn mpo ɔbɛsoa wɔn amumuyɔ. Na wɔbɛyɛ me kronkronbea asomfo ayɛ efie no apono ano ahwɛfoɔ.
na wasom efie no mu. Wɔn na wɔbɛbɔ ɔhyɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ ama ɔman no, na wɔn ara na wɔbɛgyina wɔn anim asom wɔn. Esiane sɛ wasom wɔn wɔn abosom anim, na wadanedane Israel fie amumuyɔ suntidua nti, mama me nsa so atia wɔn, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, sɛ ɔnsoa wɔn amumuyɔ. Na wɔn ntwempene me mmɛyɔ asɔfodwuma ma me, na wɔn mmɛn m'akronkronneɛ no biara mma m'akronkronneɛ mu akronkronneɛ ho, na wɔnsoa wɔn ahohora ne wɔn akyiwadeɛ a wɔyɔɔe no. Nanso mede efie no ho adwuma no bɛhyɛ wɔn nsa, ɛho som ne adeɛ biara a wɔyɔ wɔ mu no nyinaa mu. Na asɔfoɔ Lewifoɔ, Sadok ma a wɔyɔ me kronkronbea hɔ adwuma, bere a Israelfoɔ firi me nkyɛn kɔfom kwan no, wɔn deɛ ɔbɛbɛn me asom me, na wɔagyina m'anim de sradeɛ ne mogya abrɛ me, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Wɔn na wɔbɛhyɛne me kronkronbea hɔ, na wɔn na wɔbɛbɛn me pono ho abɛsom me, na wɔayɔ me som adwuma no. Na sɛ ɔreba emu fam abɛnwa apon kɛseɛ no mu a, ɔnhyehyɛ nwera ntaadeɛ, na kuntuntam biara nka wɔn ho bere a ɔresom emu fam abɛnwa no apon kɛseɛ no mu ne efie no mu. Nwera nhyehyɛdeɛ mbɔ wɔn ti, na nwera pieto nhyehyɛ wɔn. Wɔmfa biribiara a ɛbɛma wɔafiri fifiri mu abosoɔ, na ɔrefiri adi akɔ ɛho fam abɛnwa no so akɔ ɔman no nkyɛn a, wɔnyiyi wɔn ntaadeɛ a wɔhyɛ de somyɛ no mfa ngu kronkronbea adammoa no mu, na wɔnhyehyɛ ntaadeɛ afoforo, na wɔamfa wɔn ntaadeɛ kronkronyɛ no ankɔ nkurɔfoɔ no mu. Na wɔnyiyi wɔn ti, nso wɔnsi ati mum, bubuo nko na wɔmubu wɔn tiri soɔ. Na bobisa nso ɔsɔfoɔ biara nnom bere a ɔrehyɛne emu fam abɛnwa no soɔ. Nanso wɔmfa okunafoɔ ne deɛ wako no nware, na mmom ɔmfa Israel fie asefoɔ mu mmamaa anaa okunafoɔ a wɔyɛ ɔsɔfoɔ bi kunafoɔ, na wɔnkyerɛkyerɛ me man akronkronneɛ ne deɛ ɛboa ntam sonsonoeɛ, na wɔma wɔnhunu deɛ ɛho wɔ fi ne deɛ ɛho teɛ ntam sonsonoeɛ. Na akame nsɛm nso, wɔn ara na wonyina hɔ mu ho aten, m'atammudeɛ so na wɔmmu aten, na wɔnhwɛ me mmara ahodoɔ ne m'ahyɛdeɛ, m'afahyɛ nyinaa mu, na wɔnyɛ me home nna kronkron. Na wɔnkɔ funu bi ho nkogu wɔn ho fi gye agya ne ɛna ne ɔbabani ne ɔbabaa ne onuabarima ne onuabaa a wonya nyɛ ɔbarima deɛ ho na wɔwɔ ho nkwan sɛ wɔma wɔn ho kum. Na wodwira ne ho wie a ɔnkan nansoma no, na ɛda a ɔrehyɛne kronkronbea akɔ mu fam abɛnwa so akɔsom kronkronbea no, ɔmfa ne bɔne ho afɔdeɛ mmra, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na deɛ ɛbɛyɛ wɔn agyapadeɛ deɛ, me ne wɔn agyapadeɛ, na momma wɔn kyɛfa bi Israel mu, me ne wɔn kyɛfa. Aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ no, wɔn ara na wonnie, na Israel mu ahyiredeɛ nyinaa nyɛ wɔn deɛ. Na ade nyinaa mu aba a edi kan mfitiaseɛ no ne ade nyinaa mu maso afɔrebɔde a momma soɔ nyinaa no, ɛnyɛ asɔfoɔ no dea. Na mo mmɔre mu deɛ edi kan no, momfa ma ɔsɔfoɔ ne nhyira mmra wo fie. Abɔfo biara ne deɛ watete ne mu, nnomaa ne mmoa mu no, asɔfoɔ ni. Hesekiel ti aduananum. Na sɛ moretwe asase no so ntonto de akyɛ agyapadeɛ a, munyi so masoɔ afɔrebɔdeɛ asase no mu akronkrondeɛ ma Awurade. Ne ntwemu nyɛ susuo demmire 25,000, na ne trɛ 20,000. Ɛne asase kronkron wɔ ne hyeɛ nyinaa mu hyia. Yie mu ahanum ne ahanum a ɛma no yɛ anyinanan hyia no nyɛ kronkronbea no deɛ, na basafa 50 nyɛ ne mfikyisase ntwa ho nhyia. Na asase a mosusuo no ara mu, susuntwemu 50,000 ne ne trɛ 10,000. Na yie mu na kronkronbea no, akronkronneɛ mu kronkron no ntena. Asase no mu akronkronneɛ no, ɛnyɛ asɔfoɔ a ɔsom kronkronbea a opinkyɛn bɛsom Awurade no deɛ, na ɛnyɛ wɔn adan sisibea ne kronkronbea ho kronkronbea. Na ntwemu 50,000 no ne ne trɛ mu 10,000 nyɛ Lewifoɔ a wɔyɛ efie no mu asomfo deɛ, na ɛnyɛ wɔn kyɛfa, nkuro a wɔbɛtena mu. Nanso munyi nkuro no kyɛfa a ne trɛ 50,000 ne ne ntwemu 50,000 kronkronbea ma so afɔrebɔdeɛ no ho, ɛnyɛ Israel fie nyinaa dea.
na ɔberempɔn no deɛ no nna kronkronbea no masoɔ afɔrebɔdeɛ ne kuro no kyɛfa no nkyɛn mu ɛha ne ha. Kronkronbea no masoɔ afɔrebɔdeɛ ne kuro no kyɛfa no anim, atɔeɛ fam de rekɔ atɔeɛ ne apueeɛ fam de rekɔ apueeɛ. Ntwemu no musuakuo no kyɛfa no mmiako deɛ no nsɛ ɛmfiri atɔeɛ hyeɛ so nkɔ apueeɛ hyeɛ so. Asase no na ɛnyɛ ne kyɛfa Israel mu, na maberempɔn anhyɛ me man so bio. Na wɔmfa asase no ma Israel fie sɛdeɛ wɔn musuakuo no teɛ. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Momma no nɔɔso mo, Israel berempɔn. Munyi emimdie ne nhyɛsoɔ, na monyɔ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ. Munyi mo tintinnye mfiri me man so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Munya nsɛnniakwan mu ne efa tenenee ne bat tenenee. Efa ne bat nsusuyɛ nyɛ biako, na bat nkura hɔ ma nkyɛmu du mu biako, na efa nso nyɛ hɔ ma nkyɛmu du mu biako. Ne nsusuyɛ nyɛ sɛ hɔ ma biako, na dwetɛbena nyɛ gyera aduonu, dwetɛbena aduonu, dwetɛbena dunum nyɛ mo mane. Yei ne masoɔ afɔrebɔdeɛ a moma soɔ. Ayuo hɔ ma mu efa nkyɛmu nsia mu biako, ne atokoɔ hɔ ma mu efa nkyɛmu nsia mu biako. Na ɛnwo ho ahyɛdeɛ nie. Ɛnwo bat no, bat nkyɛmu du mu biako na moma mfiri susukura a ɛne hɔ ma edi bat du no mu, na bat du na ɛyɛ hɔ ma. Na odwan biako a wofiri nnwankuo mu, nnwan ahanu a ɛwɔ Israel adidibea a ɛhɔ afo no mu, na ɛnyɛ aduane afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ, na ɔmfa mpata ma wɔn, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Asase no so man nyinaa ɛmfa mmasoɔ afɔrebɔdeɛ yi ma Israel mu berempɔn no. Na deɛ da ɔberempɔn no soɔ no sɛ ɔmma ɔhye afɔdeɛ, aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, na pɔnna ne abosome foforɔ ne homenna wɔ Israel fie afa a ɔhyehyɛ nyinaa mu. Ɔno ara na ɔmma bɔne ho afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ a wɔde pata ma Israel fie no. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Bosome a edi kan no, da a edi kan no, fa nantwiburuwa a onni dɛm yi kronkronbea no ho bɔne, na ɔsɔfoɔ no mfa bɔne ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka efie no aponnwa ne afɔrebukyia no fafrɛ no ntwea so nan ne emu fam abɛnwa pon kɛseɛ no aponnwa ho. Na bosome no da a ɛtɔ so nson no, dwo saa ara. Deɛ wafom anibiana soɔ ne ntetekwasɛm soɔ no nti na momfa mpata ma efie no. Bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no nya mutwam na pɔnna nanson, ɛpiti na wonie. Na ɔberempɔn no mfa nantwinini bi da no ara mo ɔno ara ne asase no so man nyinaa ho bɔne ho afɔdeɛ. Na afahyɛ nanson no nyinaa, ɔma ɔhye afɔdeɛ ma Awurade, anantwinini nson ne adwennini nson a ɛdɛm ni wɔn ho. Nnafua nson yi daa ne bɔne ho afɔdeɛ nso, ɔpapo biako da biara. Na ɔma aduane afɔdeɛ nso, nantwie biako deɛ, efa biako, ne odwennini biako deɛ, efa biako, na ɛnwo susutoa biako nka efa biako ho. Bosome a ɛtɔ so nson da a ɛtɔ so 15 no, afahyɛ no mu no, ɔnyɛ sei ara nanson. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne ɛnwo no ara. Hesekiel ti 46. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Emu fam abɛnwa pon kɛse a ɛhwɛ apueeɛ no, wɔnto mu ara adwumayɔ 6 no, na homeda no deɛ, wɔnhini, na bosome foforɔ da no nso, wɔnhini. Na ɔberempɔn no mfiri ɛho fam mfa ɛpon kɛseɛ no ntwonoo kwan so, mmegyina ɛpon kɛseɛ no aponnwa ho. Na asɔfoɔ no mmɔ ne hyeɛ afɔdeɛ ne n'asomdwoe afɔdeɛ, na ɔnkoto nsɔre ɛpon kɛseɛ no aponnwa ase, na ɔmfiri adi. Na ɛpon kɛseɛ no deɛ, wɔntomu kosi anwummere. Na asase no so man no nso nkoto nsɔre ɛpon kɛseɛ no ano, homenna ne abosome foforɔ mu, Awurade anim. Na ɔhye afɔdeɛ a ɔberempɔn no mfa mmerɛ Awurade no nie: homeda, nnwanten 6 a wonni dɛm ne odwennini a wonni dɛm ne aduane afɔdeɛ. Odwennini no deɛ, efa ne nnwanten no ho aduane afɔdeɛ a ne nsa bɛsosoɔ ne ngo susutoɔ a ɛka efa no ho. Na bosome foforɔ da no, nantwiburuwa a onni dɛm ne nnwanten 6 ne odwennini biako a wonni dɛm ne nantwinini no ho efa ne odwennini no ho efa na ɔmfa nyɛ aduane afɔdeɛ
ne nnwankyɛn no deɛ sɛdeɛ ne nsa bɛsosoɔ ne ngo susuto a ɛka efa ho. Na sɛ ɔberempɔn no rebɛhyɛne mu a ɔmfa ɛpon kɛseɛ no ntwonoo kwan so nkɔ mu, na ɔmfa ne kwan no so mfiri adi. Na sɛ asase no so man no rebɛ Awurade anim afahyɛ no mu a, deɛ wɔfa atifi fam pon kɛseɛ no kwan so bɛ mu bɛsɔreɛ no, wɔmfa anafoɔ fam pon kɛseɛ kwan so mfiri adi. Na deɛ wɔfa anafoɔ fam pon kɛseɛ no bɛ mu no, ɔmfa atifi fam pon kɛseɛ no ano mfiri adi. Ɔnsane mfa ɛpon kɛseɛ a ɔfaa mu baa mu no mu mfiri adi, na ɔnante tee mfiri adi. Na ɔberempɔn no, sɛ ɔreba mu a, ɔmfra wɔn mu mmra mu, na sɛ ɔrefiri adi a, ɔne wɔn mfiri adi. Na nnapɔn nane afahyɛ no mu aduane afɔdeɛ nyɛ nantwinini ho ifa ne odwennini ho ifa ne nnwanten ho sɛdeɛ ne nsa bɛsosoɔ ne ifa ho ho susutoa. Na sɛ ɔberempɔn no rebɛbɔ ayamyɛhyeɛ afɔdeɛ anaa ayamyɛ asomdwoe afɔdeɛ ama Awurade a, ɛnea wɔnhene no ɛpon kɛseɛ a ɛhwɛ apueeɛ no, na wɔmmɔ ne hye afɔdeɛ ne n'asomdwoe afɔdeɛ sɛdeɛ wɔyɔ no homeda no, na wɔmfiri adi. Na n'adifirɛ akyiri no, ɔnto ɛpon kɛseɛ no mu. Na odwante a wadi afe a wonnii dɛm na fa bɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade anɔpa nabɔ, na siesie ɛho aduane afɔdeɛ daa anɔpa, ɛfa nkyɛmu 6 mu biako, ne ngo susutoa nkyɛmu 3 mu biako. Na ɔmfa mfɔre esiam no na ɛnyɛ aduane afɔdeɛ ma Awurade, ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ daa. Na monsiesie odwanten no ne aduane afɔdeɛ ne ngo no daa anɔpa, ɛyɛ daa ɔhye afɔdeɛ. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ ɔberempɔn no de n'agyapadeɛ no bi kyɛ ne mma no bi a, ɛyɛ ne mma no deɛ, wɔn agyapadeɛ mu kyɛfa ne no. Na sɛ wɔde n'agyapadeɛ no bi kyɛ ne nkoa mu bi a, ɛneɛ ɛnyɛ ne deɛ nkosi ahofadi afe no so, na ɛnsane nkɔyɛ ɔberempɔn no deɛ bio. Ɛyɛ wɔn nko ara agyapadeɛ, ne mma na ɛnyɛ wɔn deɛ. Nanso ɔberempɔn no mfa ɔmanfoɔ no agyapadeɛ bi mpam wɔn mfiri wɔn kyɛfa mu. Ɔno ara ne kyɛfa no bi na ɔmfa mma ne mma na wonni, deɛ ɛbɛyɛ na wɔampa nsam me man mu biara ɛmfiri wɔn agyapadeɛ so. Ɛna ɔde me faa ɔkwan a ɛda ɛpon kɛseɛ no nhyɛn mu no so kɔɔ adamoa kronkron a ɛyɛ asɔfoɔ deɛ a ɛhwɛ atifi fam no ano. Na hwɛ, afa bi wɔ hɔ atɔyɛ fam akyire nohoa. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛha ne faako asɔfoɔ no bɛnoa asodie ho afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ no, na watoto aduane afɔdeɛ no, na wɔamfa amfiri adi ankɔ ɛho fam abɛnwa no so ankɔte ɔman no ho. Ɛna ɔde me firi adi baa ɛho fam abannwa no soɔ, na ɔmaa me sene kɔɔ abannwa no ntweanan no ho. Na hwɛ, atuntuma bi wɔ abannwa no ntwea biara so. Abannwa no ntweanan no mu na ntuntuma a wabram ho wowɔ a ne ntwemu yɛ baasafa 40 na ne trɛ 30. Ntwea so ntuntuma nan no nyinaa nsusuiɛ yɛ biako, na bama bi twa ntuntuma nan no mu hyia twan. Na wayoyɔ mukyia mama no ase de atwa mu ahyia. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, yenom ne aduanoa adan a efie no mu asomfo no noa ɔmanfoɔ no kuma afɔdeɛ wɔ hɔ. Hesekiel ti 49. Ɛna ɔde me sane baa asɔredan no pono ano. Na hwɛ, nsuo firi asɔredan no aponnwa ase resene kɔ apueɛ fam. Na ɛdan no anim hwɛ apueɛ, na nsuo no resene wɔ aseɛ. Efie ni nifa so, afɔrebukyia no anafoɔ fam. Na ɔde me nam atifi fam pon kɛseɛ no kwan so firi adi. Na ɔde me faa mfikyi kwan no so konton baa anim pon kɛseɛ a ɛhwɛ apueɛ no kwan so. Na hwɛ, na nsuo firi nifa so resene. Ɔbarima no firi kɔ apueɛ no, na susu homa kura ne nsam, na osusuw baasafa 10. Na ɔde me twa nsuo no, nsuo a ɛka nampɔ soɔ. Na osusuw 10, na ɔde me twa nsuo no, nsuo a ɛka nankroma. Na osusuw 10, na ɔde me twae, nsuo a ɛka asene mu. Na osusuw 10, na ɛyɛ asu a mantumi mantwa, ɛfiri sɛ nsuo no mu dɔ. Ayɛ sɛ nsuo a wɔborɔ, asu a wɔntumi ntwa. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, onipa ba, woahunu. Na ɔde me nam asuo no ano sane bae. Na mesane bae na hwɛ, nnua bebree pa wɔ asuo no ano, ɛha ne ɛha. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ,
nsuo yi firi sene kɔ apueyɛ fam kanko no mu na esiane kɔ mpaprɛ no so na ɛkɔ po mu. Ɛpo mu na nsuo a efiri sene yi korɔ na asa nsuo no yadeɛ. Na ɔkra teasefo biara a ɛka ne ho baabiara a asu a ɛboro so yi bɛkɔ hɔ no benya nkwa, na emu nam bɛdɔɔso bebree pa. Ɛfiri sɛ nsuo yi bɛkɔ hɔ na wasapo no nsuo yadeɛ, na ade nyinaa anya nkwa deɛ asuo no korɔ. Na apofofoɔ bɛgyina so, ɛfiri Engedi kosi En Eglaim bɛyɛ asɛw hatabea. Emu mpataa bɛyɛ ahodoɔ sɛ ɛpo kɛseɛ mu nam bebree pa. Ɛho aforɔ ne atɛkyɛ deɛ wɔrensa, wɔde bɛma no ayɛ nkyene. Na asuo no nsu noa ha ne ha na nnua a wodie ahodoɔ nyinaa bɛfifiri. Na hahan rempo na n'aba rensa, ɛbɛsoso n'abosome mu, ɛfiri sɛ ne nsuo no kronkronbea na ɛfiri sene, na n'aba bɛyɛ aduane na n'ahahan ayɛ aduro. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yei ne ɛhye a mode bɛyɛ asase no ama Israel mmusuakuo 12 no adi soɔ. Yosef deɛ nyɛ nhoma 2, na monkyɛ ni so ma obiara deɛ nyɛ sɛ ne nua deɛ, ɛfiri sɛ ɛho na maka ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no, na asase yi bɛda hɔ ama mo na modi so. Na asase no hye nie, ano a ɛda atifi fam, ɛfiri ɛpo kɛseɛ no ano fa Hetron kwan a wɔrekɔ Sidad no so, Hamat, Berota, Sibrim ɛda Damasko ne Haman hyeɛ ntam no, Hasa Hatikon a ɛda Haran hyeɛ ho no, na ɛhyeɛ no firi ɛpo no ano kɔ Hasa Enon, Damasko hyeɛ so. Na atifi fam deɛ, ɛhyeɛ a ɛda atifi fam ne Hamat, na ɛne ano a ɛdi atifi fam no. Na ɛhyeɛ a ɛda apueyɛ fam ne Yordan a ɛwɔ Haran ne Damasko ne Gilead ɛne Israel asase ntam no. Munsusu mfiri ɛhyeɛ no so nkɔ apueyɛ po no ano, na ɛne ɛhyeɛ a ɛdi apueyɛ fam no. Na ɛhyeɛ a ɛda anafoɔ fam hwɛ anafoɔ fam no, ɛfiri Tamar kɔ ɔham nsuo a ɛwɔ Kades na Misraim subonhwa no ano koduru ɛpo kɛseɛ no ano, na ɛne ɛhyeɛ a ɛhwɛ nifa anafoɔ fam no. Na ɛhyeɛ a ɛda atɔyɛ fam ne ɛpo kɛseɛ no firi ɛhyeɛ no ano ara kosi Hamat ntɛntɛnsoɔ, ɛne ɛhyeɛ a ɛdi atɔyɛ no. Na monkyɛ asase yi mu mfa sɛdeɛ Israel mmusuakuo no tie. Na ntontoso na monkyɛ asase no mfa ni soɔ. Mo ne ananafoɔ a wɔabɛyɛ mo mu ahɔhoɔ a mo mu wɔwoo ma no, na wɔnyɛ mo sɛ wɔn a wɔwoo wɔn Israel ma mu, wɔne mo mmɔ agyapadeɛ so ntonto Israel mmusuakuo no mu. Na abusuakuo ko a ɔnanani bi abɛyɛ mu hɔhoɔ no, ɛhɔ ara na momma no n'agyapadeɛ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel ti 49. Na yenum ne mmusuakuo no din, ɛfiri atifi fam awieɛ, Hetlon kwan nkyɛn mu a ɔrekɔ Hamat, Hasa Enan, Damasko hyeɛ so, deɛ ɛhwɛ atifi fam wɔ Hamat nkyɛn mu, na wonya ano apueyɛ ne atɔyɛ. Dan homa 2, na deɛ ɛdi Dan hyeɛ so a ɛfiri apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Asel deɛ 2, na deɛ ɛdi Asel hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Naftali deɛ 2, na deɛ ɛdi Naftali hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Manase deɛ 2, na deɛ ɛdi Manase hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Efraim deɛ 2, na deɛ ɛdi Efraim hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Ruben deɛ 2, na deɛ ɛdi Ruben hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Yuda deɛ 2, na deɛ ɛdi Yuda hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no nyɛ masoɔ asase a momma soɔ no. Ne trɛ nyɛ susuo demmire 50,000, na ne ntwemu nyɛ sɛ kyɛfa no bi mfiri apueyɛ nkosi atɔyɛ. Na kronkronbea no nan mfimfini, masoɔ asase a monyima Awurade no ntwemu nie. Susuo demmire 50,000 ne ne trɛ 10,000. Na wɔn a masoɔ asase kronkron yi nyɛ wɔn deɛ nie. Asɔfoɔ deɛ, atifi fam basafa 50,000, atɔyɛ fam trɛ 10,000, apueyɛ fam trɛ 10,000, na anafoɔ fam ntwemu 50,000. Na Awurade kronkronbea no nan mfimfini. Ɛnyɛ asɔfoɔ a wɔayɛ wɔn kronkron Sadok mmamu a wɔayɛ mesom adwuma no a wɔamfom. Israelfoɔ fom no mu, sɛdeɛ Lewifoɔ no fomyɛ no, na wonya asase no masoɔ mu deɛ wɔama soɔ, akronkron no mu ade kronkron, Lewifoɔ no hyeɛ ho.
Na Lewifoɔ no nya asɔfoɔ hyeɛ no nkyɛmu ntwemu mpem 25 ne ne trɛ mpem 10. Ntwemu nyinaa nyɛ mpem 25 na ne trɛ nyɛ mpem 10. Na wɔn tɔn mu bi na wɔn sesa na wɔn nane asase no adeɛ a edi kan no mma na ɛyɛ kronkron ma Awurade. Na basafa mpem 5 a ɛka ne trɛ mu mpem 25 no mu no nyɛ anuhumafoɔ adeɛ ma kuro no sɛ wɔn tenabea ne ɛho asase. Na kuro no nam mfimfini na ne nsusuye nie ɛtifi fam ano basafa mpem 9,500 na anaafo fam ano mpem 9,500 na apuei ano mpem 9,500 na atɔyɛ fam ano mpem 9,500. Na kuro no nya mfikyisase basafa ɛtifi fam 250 ne anaafo fam 250 ne apuei fam 250 ne atɔyɛ fam 250. Na deɛ aka ne ntwemu a ɛyɛ maso asase kronkron no nkyɛmu apuei mpem 10 ne atɔyɛ mpem 10 no ɛna maso asase kronkron no nkyɛmu. Na ne nnɔbaeɛ nye kuro no adwumayɛfoɔ aduane. Na kuro no adwumayɛfoɔ deɛ obɛfiri Israel musuakuo nyinaa mu abɛyɔ so adwuma. Maso asase no nyinaa yɛ basafa mpem 25 ne mpem 25. Moma maso asase kronkron no nyɛ ehinanan na ɛnka kuro no die no ho. Na ɛnkaeɛ no nyɛ ɔbrɛmpɔn no die. Maso asase kronkron ne kuro no die no ho. Ɛha ne ɛha deɛ ɛda maso asase no basafa mpem 25 no ho kosi apuei hye so ne atɔyɛ fam. Deɛ a ɛda mpem 25 no ho kosi atɔyɛ hye so ma no sisɛ musuakuo no kyɛfa so no ɛnyɛ ɔbrɛmpɔn no die. Na maso asase kronkron ne efie no kronkron bia no nantem. Na efie Lewifoɔ no kyɛfa ne kuro no kyɛfa a ɛda ɔbrɛmpɔn no die no ntam no soɔ deɛ ɛda Yuda hye ne Benyamin hye ntam no nyɛ ɔbrɛmpɔn no die. Na musuakuo a aka no die nie efiri apuei de kɔ atɔyɛ no Benyamin die biako. Na deɛ di Benyamin hye so firi apuei de kɔ atɔyɛ no Simeon die biako. Na deɛ di Simeon hye so firi apuei de rekorɔ no Isaka die biako. Na deɛ di Isaka hye so firi apuei de kɔ atɔyɛ no Sebulon die biako. Na deɛ di Sebulon hye so firi apuei de kɔ atɔyɛ no Gad die biako. Na Gad hye a ɛwɔ anaafo fam a ɛkyerɛ nifa no so hye no mfiri Tama ɛmfa wɔ ham nsuo a ɛwɔ Kades ne Misraim so bɔnhwa no nkosi ɛpo kɛseɛ no ano. Yei ne asase a momfa ntonto nkyɛma Israel musuakuo na wonni soɔ no. Na yenum ne wɔn kyɛfa Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na yenum ne kuro no ho apono ɛtifi fam die no nsusuye yɛ basafa mpem 9,500. Na kuro no apon kɛseɛ no wowɔ Israel musuakuo no din. Ɛtifi fam apon kɛseɛ 3. Ruben pon kɛseɛ biako. Juda pon kɛseɛ biako. Lewi pon kɛseɛ biako. Na apuei fam die no basafa mpem 9,500 ne apon kɛseɛ 3. Yosef pon kɛseɛ biako. Benyamin pon kɛseɛ biako. Dan pon kɛseɛ biako. Na anaafo fam die no nsusuye basafa mpem 9,500 ne apon kɛseɛ 3. Simeon pon kɛseɛ biako. Isaka pon kɛseɛ biako. Sebulon pon kɛseɛ biako. Atɔyɛ fam die no basafa mpem 9,500 na pon kɛseɛ 3. Gad pon kɛseɛ biako. Aser pon kɛseɛ biako. Naftali pon kɛseɛ biako. Deɛ etwa ho hyia yɛ mpem 18. Na efiri da no kuro no din ne Awurade wɔ hɔ.